A sika no da account mu, sika a yɛsi yɛn fɛn si 24-hour economy, sika no da account mu ba, yɛntumi ntaakye no because designs ɛwɔ sɛ free ministries ne ba na ɛmaa yɛ. Ɔmo si yɛnyɛ furniture, 10% yɛmfa nyɛ furniture. Furniture ne sika no da so da account no because na ɔmo feel sɛ ɔmo betumi anya design bi a ɛyɛ kama na ɔmo de aba. In fact, even with the two chip compound no, ɛnɛ yaa na mi ne regional minister kasa anɔpɛ yi sɛ yɛnya directive foforɔ bi, eti unauthenticated directives ma because ɔmo de design ne fi Ministry of Health ne ban a sɛ sika a mi bɔ di nyinaa, over 4 million Ghana cedis o, ɛsiti in the account of the district assembly. Yɛn ntaate no, eti district assembly ne run no is purely laws, mmara, just follow laws. Eti ntumi nka sɛ, oh, sika ne da hɔ ntumi me spend it daabi. Nti woanya 6 million? O si menya 6 million? With common fund no. No, it's five point, I think 5.3, yeah. Ah, O nti run it down, I think 5.3. Yɛwɔ sika a yɛde ma ɛyɛ obiara anaasɛ? Ɛwɔ, yeah, assembly biara ne deɛ yɛde ma no. Assembly biara nyɛ pɛ. Yɛde formula na ɛkyɛ ɔsɛ yɛde bɛbɔ nipa ho bra, nipa no population, district biara ne deɛ. Yɛwɔ municipalities, wɔn nso wɔ soro, eti sanitation issues ɛwɔ yɔ nso nyɛ the same thing ɛwɔ Akɔntɔmla na. So that is the way it is done. So sika a ɛwɔ hɔ a da account ma yɛ use yɛ deɛ, ɛnyɛ no, ɛnyɛ adeɛ a ɛnwanwa. Mama wɔ example sɛ fia mi ne o kɛse Akɔntɔmla yɛ wɔ sika da ɔba, you can use it, but adeɛ a yɛsɛ fa yɛ no, mmara no sɛ yɛmfa nyɛ wei saa na guidelines naba. Ɛna ebi wɔ koraa, ɛyɛ procurement issues ade sɛ o tender, amanfoɔ bɛtɔ bid na wakɔ tender na wafa process. In fact, process ni bi wɔ hɔ koraa. For example, Akɔntɔmla District Assembly, yɛbɛtumi award a contract below 550,000. Meanwhile, yɛ project ni bi yɛ bi yɛ 650, nti ade sɛ yɛde kɔ region for concurrent approval from the region. Nti enya nkɔ region a, esika no da hɔ ba, you can use it. That is how it runs. Eti sɛ sika da account ma yɛ use yɛ ne deɛ, ɛnyɛ wɔn, ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ ɛ. Mama wɔ typical example sɛ yɛ wɔ sika hɔ. In fact, me ba yi na GDF na sika hɔ ba, contractor na ɔyɛ project no, wayɛ, yɛtua ne ka do level bi a, percentage na aka no, ɛno yɛfrɛ no defect liability period. Wɔyɛ dan no yɛ ade sɛ yɛte sika no bi to hɔ bosome 6 sɛ problem bi ama dan no ansa na yɛtua ma no. Eti sɛ ɔba na sɛ sika no da account mu a, you can question it, ade na sika no da hɔ. Mpatwa, ɔte deɛ meka? Mpagye, yɛtie o paa. Eti ɛno na mepɛ sɛ tie sɛ nyinaa te aseɛ sɛ sika a ɛda assembly account mu a yɛ use yɛ no daabi. For example, sika bi da account mu, yɛsi yɛankyerɛ sɛ saa sika no yɛmfa nkɔtɔ fuel no, yɛmfa ntwa kwan so ba obi kwan nyɛ ɔpɛ sɛ yɛtwa so ma no ba, na sika da hɔ. Yɛsi daabi, sika no yɛsi wei deɛ, yankase yɛmfa nyɛ fuel expensive ba. Wo ti baabi no, wonte aseɛ, but guidelines ne ɛbaeɛ no so, yɛsɛ drip no, yɛde ɛno nko sika no ba, sika no nya ama yɛ a, you can do that. Eti ɛtiɛfoɔ, mɛsrɛ mo sɛ let's tone down on him. But ɔhɔ mi tie o. All right, nea wankasa waka nyinaa no, ɛyɛ nkyerɛmu a wɔde ama yɛn, ɛne wankasa nso so wo man ma a wɔn nso ɛretie wo nanɔpa yi. Nti Akɔntɔmmra, which is obi kɔgyina baabi kɔka sɛ hɔ nso no common fund two tranches aba, ɛyɛ 6 million a, ɛnte saa. Na mepakyɛw, Nzawra, what is the problem there? Ɛyɛ di dwa, you see people, amanfoɔ tetete kwan ho ne saa nneɛma nneɛma no. Honorable, mpakyɛw, what are you doing about this? Mɛda wate. Mɛbaa yi ma ho sɛ mɛ former DC, ɔno aboa mo ayɛ skin, ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo si market shed bi wɔ Nzawra. In fact, Nzawra adwadifoɔ maa no, ɔmo gyigyi ɔmo sika over one hundred and, I think, 105 million, one hundred and something million sanka ɔmo de bɛbobɔ apata na ɔmo atu afiri baabi a ɔmo te na ɔmo de aba hɔ. Mɛ baa yɛ, nhwehwɛmu a mɛ mayɛ ne sɛ sɛ sika no ɔmo gye firi Nzawrafoɔ no, ɔmo de bɛyɛ Akɔntɔmla market. Ɔmo fa mɛyɛ Nzawra adeɛ no. Ɛno nti the aim sɛ ɔmo wie Akɔntɔmla deɛ na ɔmo gyegye sika na ɔmo abɛyɛ Nzawra deɛ no, ɔmo wie na Akɔntɔmlafoɔ no ntua sika no. Eti mi ne assembly ne tena sisa anka anim yɛ anka yɛn yɛn bɛyɛ saa market square no. In fact, there is a market committee, but bi wɔ hɔ a na ɔmampanin John Mahama de baayɛ sɛ ɔpɛ sɛ osi 24-hour economy market. Ɛma yɛn standard one, ɛma yɛn. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ yɛa stop yɛ deɛ no, ebi a later yɛbɛkɔ Kramo kurom. But Nzawura hɔ no deɛ, mahu ni sɛ eduru dwa da a, pragiafoɔ nyinaa gyina kwan n'ano hɔ, ɛhɔ na ɔmo load. Afei cars a ɛde bɔɔdeɛ firi other communities a ɛde ba Nzawura nyinaa ebɛgyina ɛhɔ bi. Etu ɛna timaafoɔ nso de tima car on Thursday a yɛdi dwa na ɔmo san de tima car de twam. Ɛno na assembly na yɛ n'adwene sɛ timber firms ɛwɔ Nzawura, LL Boyson ɛne timber firms nyinaa, eduru Yawada market day a, yɛmma car bi antwam, esan sɛ yɛanhwɛ yie na ɛda disaster bi bɛsi Nzawura no, ɛɛ ɔ ɔ Akɔntɔmra district ne bɛbɔ. Eti yɛmma timber car biara ntwam on market day. Two, pragiafoɔ no, ɛnura me ɛnura akyi me ne assembly man na ɔwɔ Nzawura akɔhyia wɔn ama yɛn nyinaa yɛate aseɛ baabi a wɔn nkɔ park na wɔn load wɔ hɔ. Wɔn nso ate aseɛ. Afei obiara a ɔbɛdwa wɔ Nzawura bi a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɛnɛ deɛ ɔbɛtena kwan ho deɛ, ɛkyena ɛnsi san sɛ ɔkyena no papa. Me ne assembly team no bɛba hɔ ne a make sure sɛ kwan no da mu a kaa bɛkɔ aba kɔ akɔ ɛbɛda mu. Wode bɔɔdeɛ ba na wopɛ sɛ woyi bɔɔdeɛ no akɔ station hɔ, yɛwɔ space kakrakaa da station hɔ a wobɛtumi ayi bɔɔdeɛ agu hɔ. Wopɛ sɛ wofa kaa, wobɛtumi anante, ɛnyɛ ɛnwa less than 100 meters wakɔforo kaa kɔ. Sɛ yɛamfa saa nhyehyɛ no agu akwan mu a, ɛda koro sɛ biribi si a, yɛnte asɛm dɛ. Ɛna wɔn nso, wɔn de wɔn table na wɔn de abɛsi kwan no mu pɛɛ, yɛn yɛn ma wɔn nyɛ ne saa. Wɔn a wɔtɔn mpaboa pavement so na wɔn de abɛgu pavement no so, ɛno yɛnte ase. Obiara bɛkɔ pavement n'akyi. Obi a mehu sɛ ɔtɔn kyinkyin wɔde n'ayi n'ankasa bɛsi pavement no so, ɛna egya ne adeade a wɔyɛ no nyinaa ɛyɛ affect pavement no, ɔno nso yɛne n'akasa sɛ onyi nkɔ pavement n'akyi. Ɛno nti ɛno na ɔkyena yɛka kyerɛ wɔn a wɔbɛdi dwa wɔ Nzawura ne sɛ ɔbaa mɛmma kwan no mu ne apamo. In fact, yɛayɛ safety guard bi wɔ hɔ, tena safety guard n'akyi. Ɔba n'anim deɛ a, ɛne ɛba bɛyi wo nneɛma no afiri hɔ. Yɛmpɛ sɛ yɛne a wɔbɛnya yeyeyeye bia. Nti wobaa yɛ a na wakɔ akyire. Woyɛ kaa, yɛwɔ station. Woba kɔsi dwadifoɔ no wɔ station, wɔn nyinaa si wɔ obi abɛdi ne dwa baa. Woba mɛmɛgyina hɔ ɛmɛyi nneɛma wɔ hɔ, ɛno deɛ yɛnte aseɛ ma wo. For the sake of human face nti, wɔde kan abɔ wɔn kɔkɔ dada on this ade a woba bɛyɛ yi. Nokorɛ nie, kɔkɔbɔ no bi ne deɛ meyɛ no wɔ wafidie yi so yi, ɛna mɛde kan ka kyerɛ sɛ mɛsan ne pragiafoɔ no, wɔn a wɔn ka bi ɛwɔ mu ɛwɔ area hɔ nyinaa kasa. Eti ɛno bi nso na yɛyɛ no radio yi so sɛ ɛkyena sɛ woba Nzawura na wobɛyɛ usual sɛ mede me nneɛma bɛgu kwan ho a, dabi dabi, yɛnte aseɛ. Deɛ yɛyɛ yɛyɛ de abɔ obi a wobɛdi ne dwa ho ban. Mekae sɛ nkyɛn biara aberanteɛ bi complain kyerɛ me sɛ ɔnam kwan no ho, driver ni bi de ne driving mirror abɔ no ama ɛwɔ sɛ me na mepɛ sika na mede ma ne so ɔmfa nkɔ hospital kɔ. Mimi nim driver ni korɔ, ɛna ɔno ankasa nso nim driver ni no, ɔde pra no ara na ɔkɔɛ. Some of these incidents na yɛmpɛ sɛ ebesi. Ɛno nti na yɛsɛ obiara wode firi kwan no mu na kɔ kwan no akyi. Ɛnkyɛ biara no yɛbɛyi, yɛbɛsi market no fɛfɛɛfɛ. Market no ho sika na meka sɛ yɛare fence na ɛda assembly account mu a, sɛ designs yɛ ready pɛ, yɛba abɛhyɛ ase gidigidigidi fa deɛ secure site no de bi ɛwɔ Nzawura ɛbaa yɛ ana yɛbɛtoa so. But yɛn enya mmaayɛ no, yɛbɛsrɛ sɛ wɔn yɛ mmɔ nipa ho ban ɛne agyapadeɛ ho ban. Honorable, before you take leave of me, I was surfing on the net ɛna mehu one gentleman a okura nsuo mmienu. Nsuo no baako yɛ the Tano River, Nzawura Bridge n'ase hɔ, ɛna the other river no na mmerɛ fi ne din kakra. But the way a na nsuo no asi asɛe no, or attribute ne nyinaa to galamsey, where he was questioning, so what are you doing as MC or DC for Akontomra constituency with regards to galamsey? Mpakyɛ, wo answer ne sɛ? Me nua, mɛda ase. Galamsey, Tano River, Tano nsuo no ani asɛe nyinaa no, Western North galamsey activities bi ankɔ so ɛma na sɛ ɛnyɛ Western North, na emom efiri Ahafo. In fact, me ne regional minister ɛne Ahafo regional minister di nkɔmɔ. Wofrɛ regional minister, ɔbɛka kyerɛ wo. As a dean of MMDCs in the region no, me ne regional minister day in and day. In fact, yɛde drone ɛde fa nsuo no so saa ne mantwea nyinaa hwɛ sɛ ɛhefa pɔtee na galamseyfoɔ hyɛ nti ata no nsuo no ani nte. Ampa, yɛhwehwɛ yɛn a na yɛyɛ mansi yɛn region wɔ mu deɛ, galamsey no biara ni nsuo no so, na mmom efiri Ahafo na ɛwɔ sɛ ɛm sɛ Ahafo regional minister no yɛ ɔbaa ya that day. So regional minister ɛne ne gu so a yɛpɛ sɛ yɛde task force ɛne ɔhɔ task force na baabi a wɔn hyɛ bi a yɛkɔ yi wɔn firi hɔ so. Ɛnyɛ sɛ yɛada, but ne ko na ɛden, nti that is what we are doing. Sɛ woba Akɔntɔmmra proper, baabi te sɛ ɛyɛ sika ne asɛm, initially deɛ na meyɛ ne sɛ mekɔ a na yɛakɔpam wɔn na yɛtoto wɔn mfidie no bi ne yɛde aba na yɛama wɔn akɔyi kyamfa no afiri hɔ ne yɛde wɔn adeɛ ama wɔn. Baba hu ni sɛ saa adeɛ no nyɛ effective sɛ wode ma no wie a, bɛɛ 2 weeks, 3 weeks, wobɛhu no na wɔsan akɔ mmerɛ w'ani ma wo ho so no na wadidi hɔ bɛɛ a 2, 3 days or a week. Eti ɛno ɛkyɛ na yɛ bɛɛ 3 days yɛduru hɔ no, yɛntu machine biara. Water guard foɔ no hyee machines no nyinaa. Yɛhye ne deɛ a sɛ wonya sika nkɔtɔ foforɔ na womfa wobɛsi hɔ no na atake time. Nti as I am speaking, ɛno akyi nkyɛn mɛtumi asɛnde wo videos a na ma ɔmo ɔmo na mesɛ mo nkɔhye no kɔ. Yɛdi ka kɔyɛ spy wɔ hɔ nyinaa, yɛkɔhyɛ ɛsiane sɛ adwuma na ɔmo yɛ no hɔ nyinaa ama puro nsuo no ani asɛe. Nkɔdum, Agyeman Camp ɛna Asanteman puro nsuo na ɛda hɔ no nyinaa ani asɛe. Ɛmi nua, ɛwɔ ho sɛ boys ne bebree na ɛyɛ saa adwuma no kura nfa Akɔntɔmmra mansin no mu o. Ebi yɛ yɔɔsofoɔ, ebi firi Afɛre, ebi firi Dwaabo so, ebi koraa firi Northern Region ɛna wɔn yɛ saa adwuma no wɔ ɛhɔ no. Eti ɔno sika ne asɛm deɛ, that is the measure. Mayɛ ɔba baabi te sɛ Ankran, Ankrafoɔ bɛdi adanseɛ sɛ ɛhɔ na nipa wu bɛyɛ three times no. Ɛn wobɛte a ewuo ne nkɔso bi kɔ. Ankrafoɔ no nyinaa yɛyi wɔn afiri hɔ a mene yɛne Pedro MP ne Pedro akasa a yɛbɛyɛ land reclamation. But as usual, as I'm saying, me nua, wo wa wada anadwo no, yɛsɛ yɛfrɛ galamseyfoɔ no bi kodoɔ na wɔn de torch abobɔ wɔn moma ase. Nti anadwo no a wɔwada no na wɔn wɔ hɔ na wɔn wɔ hɔ. Eti dabi a deɛ meyɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛ ko ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛsɔre, ahemfo ɛnsɔre. Sɛ meka sɛ ɛnɛ sɛ Sefwi Traditional Council afa nsa afa sɛbe aboa ɛna abɛgyina ahemfie no anim wɔ sɛ Sefwi asase wei so, wo biaa a wobɛyɛ galamsey no, woato nananom ntam kɛseɛ na wɔde nsa gu hɔ a, ne ɔkyerɛ no pa wohu galamsey yɛ biaa wɔ ha. So the chieftaincy institution nso mmoa yɛn. But me nua, ɛyɛ ɛmɛka ne pɛn wɔ wafidie wei so sɛ ahemfo no bi nso hyehyɛ ase, ahemfo no bi hyehyɛ ase. Oh no, meka me se me se ahemfo no bi hyehyɛ ase a ɛnɛ me ne wo ka sɛ ebi koraa ne me wɔ problem. Ahemfo no bi. Oh, meka kyerɛ wo. For which is you know them. Ɔsi galamsey ba ne kurom a me se me ma ne ma hɔ. Oh, ɛne ɔhene bɛn no? Eti awerɛho, me ne wo kasa sɛ fie yɔɔso Regional Police Command, mewɔ case da hɔ a ɛgalamsey a on audio ɔse wate sɛ mese mɛse na excavator sɛ mehye na excavator baako, ɔbɛgye me kra afiri ne nsam. Saa galamsey ya na ɛse wo wagye no 1.4 million cedis nana. Na me nua, Yes. sɛ magye obi 1.4 million a, nipa ne ɛsɛne ne audio sɛ mehye ne excavator na mese mɛhye ne excavator, and that is where na ɔkɔyɛ galamsey wɔ Nyame adi so. In fact, MP ne regional FPU commander ɛna ɛkɔyii saa galamsey yɛ ne firi hɔ. Deɛ nti a ma mebisa saa 1.4 million no, ɛnenam mframa mu sɛ wo Honorable Ammonia, wo saa nipa no a woka no asɛm a ɔne ne wɔ asɛm ɛwɔ ɛyɛ Regional Police Command no, wo odi kan ama wo that amount sɛ ɔde ka w'ano atom ma wo wagye saa sika no. Ɛna ma no ɛna ma nka ma no nanti. Ɛna wanka w'ano antom nti a wɔwɔ se ɛdeɛ wobɛhye ne excavator ama ɔno nso ɛka sɛ woyɛ saa de no nso deɛ, ɛna ɔbɛgye wo nkwa afiri wo nsam. Me nua, ɛdeɛ ɛwɔ sɛ Mo nyinaa mobɔ mo aba so sɛ sɛ ammonia yɛn nkana no ntum, but it is not true because galamsey ɛfoɔ no, that is how they operate. Ɔyaa na wɔntumi wɔ a, na wɔatwa nto ato so. Oh, wei kura ma yɛ ni say, oh, wei kura ma, and you can come to Akontombra sɛ me at least obi anim me galamsey ano and mpanin, apolisifoɔ mpanimfoɔ bi edi mpiepie mu. Eti deɛ meka ne sɛ galamsey ko no, yɛyɛ deɛ a ɔsɛ yɛyɛ asamanyɛfoɔ a ɛwɔ region mu ne regional minister ne MMDC sɛ wɔ obi a yɛ n'asɛm deɛ so nananom ne tìmɛmfoɔ. This time around, Akɔntɔn ɛdi na bɛmi yɛn sɛ wo a wobɛtɔn wɔ asase kora ma yɛ galamsey ano, wo saa asase yi ma wura no, yɛbɛkyɛw kɔ asase no na ɛyɛ wo deɛ, agudie no ɛwɔ mu no nyɛ wo deɛ, nti wonni right sɛ wotɔn ma obi. Na wo nua woyɛ kɔduru baabi a mmerɛ bi meyɛ kɔduru baabi a meduru esanse a na esansefoɔ naa edidi m'atɛm ɛma ɔmo frɛ me MP Honourable Pius Nko a sɛ honourable sɛ wamma a ammonia wɔ ma wabɛlu so aba no because wɔ fight galamsey no dodo. Mekae sɛ maame bi ne ba frɛ me, maame ne tɔn aduane, ɛna ɔfrɛ ne ba no, frɛ no, ɔsɛ, "Maame, na wapɔn?" A ɔsɛ, "Mempɔn." A na ɔsɛ, "Ah, ɛkɔbɔ 9:10 ɛna na waduane ne sɛ." Ɔsɛ, "Ɔɔ, yɛsi DC bi ama yɛfrɛ no ammonium, ammonium apɔm galamsey furu nti yɛntɔn aduane." This is how the thing is going. So on galamsey no, ɛko no ɛden, but yɛyɛ yɛ afam deɛ biara sɛ especially ɛwɔ forest mu ɛna baabi a nsuo wɔ, especially these two areas. Mɛ ne wɔn aka, mɛ ne wɔn atena ase sɛ nsuo deɛ yɛ nte ase. Eti mi nua obi sɛ we are doing our best, but ɛba Tano River ne deɛ a mfiri Western North Region, ɔsɛ Tano no efiri baabi saa Bono Region no hɔ ara na ne nan mu ara bepia ɛsɛe from the source a woyɛ ne dɛn wɔ aseɛ ha ɛnyɛ yie. But as I have indicated, mɛ ne regional minister ɛne regional minister gu so a yɛ try as much as possible ne yɛ sɛ task force no kora na yɛn yɛ de bɛfiri ɛsɛ ne yɛ de akɔ hɔ a, we will do it. Honorable, anɔpɛ yɛ da ase. Me nso me da ase. Honorable ɛyɛ Joseph Apia, dodoɔ no afɛ no Honorable Ammonia, ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ yi. Mesra na wo kasa. Yeah, na mekasa nti Honorable Sebastian Obeng issue ya concern citizens ɔmo wɔ biribi ne anwea so bɛkwae, ɔmo de bɛto dwa a wo ne ɔpanyin di ho nkɔmmɔ no, Honorable abɛyi n'ano sɛ sɛnea owura ne ka nyɛ saa ne teɛ, na nkyerɛmu bi a ɛwɔ biara so ɔde ama. Nti mɛsrɛ temamufoɔ sɛ yɛbɛti deɛ Honorable aka no na yɛnyɛ ahodasoɔ wɔ deɛ Honorable aka no mu sɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛne teɛ kɔmini nie sɛ nte saa nka ɔmɛka no sei because Liberty afidi kɛseɛ wɔmɛtwa ntorɔ wɔ ha, ɛna ha so woka asɛm bi a it's on record. Yeah, ɛna nea Honorable Ammonia nso so ɛka no kora no ɛsɛmɛnte the fact sɛ the 6 million Ghana cedis received no ɛda account no, because Ammonia ɛsɛ ɔno nso so wɔ receive five point something. 5.3. Yeah, 5.3 million a ɛno nso so no ɛda n'account mu, ɔno nso ɔntumi nfa ne nsa nka because nea ɛwɔ sɛ ɔde yɛ no. Ɛmaa yɛ ɔsɛ drawings binom ne n'ade de ade ne nneɛma bi a ɛwɔ sɛ ɛba ansa na wɔatumi de wɔn nsa aka sika no, saa nneɛma no ma. Nti yɛnyɛ deɛ Honorable Sebastian MC for biribi na nnua so bɛkwae aka no ntum na yɛhu sɛ on track a ɔbɔ adwuma so nkɔfo because ɔtua hɔ ɛne nkɔfo a nanka assembly de wɔn ka na assembly na etua wɔn ka ntua bɛyi saa nneɛma no nyinaa firi hɔ a. Because me nea yɛ ma yi yɛ 188,000. Which is 1.8 million. Mbwa. Yeah. Nti 188 na ɔde ɛyɛ two no nso so ɛkɔka ho a. Na ɛsɛ akɔ akɔyɛ 2 million no. Nti 2 million no na ansa na yɛde ɛyɛ workers no. Deɛ abɛka ho. Salary no nso abɛka ho, wɔsi 8 months. Yeah. Ebi kura deɛ one year, 1 year 8 months. Nti okay, he's done well. Which is, I don't know, internally generated fund. IGF now, IGF na no ɔde ayɛ saa adwuma no. Nti ɛne deɛ Honorable sɛ ɔn sɛ assembly no day to day activities kɔ so, nti sika kakrakra a wɔn nya firi ɔmanfoɔ no hɔ, ɛno na wɔn de atu anamɔ wie a wɔn atu no. Nti ɛno deɛ sɛ yɛwura no bisa nkyerɛmu no, Honorable de aba, nti yɛbɛsɔ Honorable die nim. Na fast forward, Honorable Joseph Apia Ammonia so mɛbɔ n'aba so kwasi ezi eduru market day timber cars a yɛ ana etwa mu no ehu. Nzawura hɔnom no. Ɛna sɛ yɛ ɔso akora market days timber car etwa mu. Ehu na ano kwan yi so, Nzawura kwan yi so, card ɛyam obi nan. Ɛɛ Kwasi, asɛm a meka yi, obi a ɔwɔ kurom ase a watena bɛyɛ 10 years biara bɛpem this year nim deɛ meka yi. Kaa ayam wɔ nipa no nan, ɛnyɛ agorɔ o, ɛwɔ Nzarora kwan yi so. Nti ɛyɛ serious issue. Wei mɛbɔ Honourable Ammonia DC akɔntɔm no aba so sɛ wɔatumi de nneɛma asi ato hɔnom sɛ wɔn ne timber firms ɛwɔ hɔ, wɔtwa nnua wɔ area mu hɔ nyinaa kasa sɛ duru Yawa dɛ market day te sɛ wɔtena Yawa yi a, ma timber car bi antwam gye sɛ dua no ayɛ dɛn atu. It's a good thing. Ɛna wɔn a na wɔtena pavement so kwan mu tɔn nneɛma no, wɔsɛ obiara nkɔ n'akyi. Wei so ɛbɛboa. Yɛn nyinaa yɛnyɛ ade yɛn ho bɛheha yɛn. Kwasi mmerɛ bi sei na Nzarua kwan yi so hɔ na na wɔde bɔɔdeɛ. Ɛduru market day, Tuesday sɛ nnora market day a, hɔ na bɔɔdeɛ no na ade de ade. Kwan no so tumi pi, kwan no so tumi kye. Ɛhɔ berɛ no na kaa kɔfa obi nan so a ɛkɔte ne nan yi o. But wɔde nhyehyɛɛ guu kwan so, wɔyi bɔɔdeɛfoɔ no kɔɔ ɛɛ Ahokwaa, ɛɛ mesɛ Ahokwaa yi, Nzuanzua kwan so yi. Seesei ama kwan no mu ayɛ dɛn? Ada hɔ no meduru market days a car tumi kɔ, car tumi ba ne nade de ade a. Ɛno nti mɛsrɛ eh, Honourable eh, Dominic Gyesi, MC for Sɛwiɔ so sɛ ɔno nso mfa ne nan nsi fam. Seesei duru market day a, timber eh, companies no ma obiara mfa timber car biara metwam. Gye sɛ dwa no atu, ɛne sɛ eh, anadwo 10 ɛna cars no bi twam a fine. But sɛ market days paa na Kwasi timber car nnua gu so twam a, ehu. Kwasi ehu because one day, one day obi nka sɛ biribi nsi ewu. Ɛne deɛ mmusuo nkɔ akyire, nanso ebetumi asi. Na hwɛ dwena ase dwa yi a nipa gum bebrebe na sɛ timber car bi twam na ɛkɔgye gɔn a, Kwasi, imagine sɛ deɛ na ebesi. All right, Maminda Mystical Wonders ase 0536304072 0322296342. Ɛberɛ so na yɛntie wo nso so kakra na afei bo ka tii ɔne ɛyɛ ne nua Prof wɔn nso so mmɛtena ase na wɔmfa agodie mu nsɛm fa mmerɛw. Nti nkɔmmɔ a yɛdi na nɔpɛ wo nso wadwenkyerɛ ɛwɔ ho no ma yɛntie o. 0536304072 0322296342. Hello, good morning. Mpakyɛw, Mr. Kofi. All right, Asoma, yɛntie o. Case no a ɔmo ka no ɛsi sini awie na ebehu kyɛlɛ wei aka ne deɛ, wei aka ne deɛ, nti mpanyinfoɔ yɛ nhwehwɛmu a ɛna ebehu deɛ ne deɛ yɛ nokorɛ. Nyame nka mo, mo bɔ adwuma paa. Nyame nhyira mo. Okay, ɔnhyira wo so, wo ne Nyame ɛntena baabi a wowɔ. 0536304072 0322296342 na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ biribi, but amanfoɔ sika so ɛkɔ o, sika ɛkɔ paa. But okay, let me see. Hello, good morning. Agya, mpakyɛ, wodi ne wasɛm. Mpakyɛ, aseda bɛ ni o, Zara. Aseda bɛ yɛ nti o. Yo, meda wo sɛ ne adwuma pa a wobɔ wo ne misti nyinaa. Nyankopɔn nhyira mo paa. Na me nua, ana nɔpɛ deɛ ma mekyɛ yɛwura Dr. Mamudu Bawumia ɛne yɛwura Benjamin Sa. Me nua, hwɛ, ɛdu baabi a yɛnya amanyɔsɛm no nto nkyɛn. Nnipa no yɛ biribi na sɛ ɛyɛ a, yɛmmɔ n'aba so. Yɛwura Moni a yɛbɔ n'aba so. Me deɛ, deɛ ɛmi dɛ koraa mpo ne timafoɔ a me nua watumi apam wɔn sɛ bi a ɛdu Yawada ɛma wɔn mfa tima ne ɛmfa edwuo no mu no, ɛyɛ me dɛ papa. Ɛno kɔ mpo na mebɔ n'aba so kɛse kɛse paa. Yɛwura Moni a, Nyankopɔn nhyira wo. Yɛgya amanyɔsɛm no a, ɛbɛboa yɛn. Meda mo ase. All right, yes, yɛda ase. Hello, good morning. Pa morning, Sayasi. Papa. Ah, wei deɛ wo nua Samuel ni Nzaro Amampɔ. All right, Samuel, yɛntie o. Oh, Nyankopɔn wɔnhyira wo, wo ne mo team ne adwumaden a mobɔ. Mɛkyea Ken Agyapong, baabi wɔ bi akra asomdwie nka no. Mr. Kayasu, ne wura Ammonia, Nyankopɔn ɔnka no. Asɛm wei madi ka ka no Liberty afidie wei so. Sɛ Nzaro ka timber cars a ɛduru yɛ wade twam, ana ehu papa. Ami ayi yɛ BC de ne nan asi fam no. Nyankopɔn wɔnhyira no wɔ asɛm wei a waka no paa. Ɛfiri sɛ Nzaro ɛduru yɛ awada sɛ yɛ a kaya so ɛduru bi a mea menam hɔ a na mea me yam hyehye me. Sɛ ɛnka ne nkora nketewa sukuufoɔ no ɛbɛtumi aba sɛ kaa bɛtumi abɔ wo sɛ formation yi da so na gyegyegye na da yi kradeɛ sisi a wo kyɛ sɛ ɛduru bi a na mekora mesuro. Nti ɛmo nea akokoduru a wanya no, yɛsrɛ ɛma no so hɔ a ma adwuma adwuma ɛdɛ ɛmmra wɔ Nzawura hɔ. Ɛda wa. All right, thank you. Hello, good morning. Agya, mpakyɛ, wo din ne wasɛm. Adama ni o, Kojo kurom lɛko. Adama, yɛntie o. Ame nkyɛn a wo ne me sika. Ɛyɛ galamsey sɛm deɛ mo abɔ. Nanso no, mo yɛ mo fa mu deɛ, na kakra. Me na me Adama no maka sɛ, nyɛ adeɛ a galamsey wɔ metumi ɛto ase o. Mekɔkaa wei a saa bi sɛ o meyɛ galamsey ni na mesɛ o me koraa menhuu galamsey mmara mu da. Adeɛ a ɛkɔ so no yɛn mpanimfoɔ no nim paa nanso wei bɛdi bi a na wei nso aba bɛdi bi. Deɛ ɛkɔ so si ha no obi ɛdi bi o. Nti ɛso ɛyɛ a momfa saa airtime no mfa nka biribi foforɔ. Meda wo ase. Good morning. Good morning, Kayazo. Yes, sir. Kayazo, nyame na ayɛ nipa guy rider. All right, nyame na ayɛ ma yɛntie o. Kayazo, mekyia Bugatti, mekyia eh, Mr. Car so. Kayazo, wei deɛ ma ma me memfa wei ntwam kakra. Kayazo, yɛsrɛ eh, driverfoɔ ne riders ne eh, passengers ne sɛ sɛ wodidi wie na wote kaa mu a fa to kaa nim anaa pragea mu a fa tom Nnyaa nto fam na ha nyɛ akuraase mesrɛ wɔn aa sorry to say that because sɛ meda biara medi car bi akyi a wobɛhu sɛ obi de ne nsa afa mpoma mu na wagya ato fam wo te private car wobɛhu sɛ wakyekyere nneɛma na wahɛ da akɔ nkyɛn wobɛdwen sɛ wɔgyina wobɛhu sɛ wagya ato fam mesrɛ wɔn kaya so deɛ afei mekɔ m'asɛm so no kaya so eh, mɛsrɛ manfoɔ mɛsrɛ temanmufoɔ no sɛ sɛ asɛm ba a mom yɛnyɛ nhwehwɛmu ansa na yɛde aba abɛto dwa mom yɛnyɛ nhwehwɛmu ansa Because wohwɛ deɛ Honourable Sebastian ɛreka na wohwɛ deɛ concerned citizens no nso ka anaasɛ concerned citizens of biribi ne anwea so bɛkɔ a na ɛka I think sɛ there is vast difference nti yɛsrɛ wɔn biribi ba a wɔn yɛnyɛ nhwehwɛ mu because ninguaseɛ deɛ ɛɛya sɛ wogu obi a sɛ ɛba sɛ deɛ mo ka no nyɛ nɔkorɛ a na mo agu n'anim ase ɛno la Peace FM koraa ka saa asɛm nti yɛsrɛ wɔn yɛsrɛ wɔn biribi ba a wɔn yɛnyɛ nhwehwɛ mu yie. All right, yes, yeah, that's it. Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning, Kayazo. Yes, sir. Ah, anɔpɛ yi eh, mɛkyia ɔnabo amonia na makyia eh, ɔnabo payɔsonko akɔntɔmmra eh, district panyin paa ɛne adwuma pa a wɔn bɔ. Kayazo, nea meka ne sɛ amonia wayɛ adeɛ paa o. Nza wahu sɛ obiara afra na ɔbɔ n'aba so paa. Ne sɛ nzawura edwa no market no Cars twam, timber car, na ebi kɔ na ebi ba, ehu paa nti ɛkyerɛ dwuma na obedi no eh, me nua Monia, Nyame ka ne ho wɔ baabi biara wɔ hɔ ɛne adwen pa a wanya ama Nzawora man no, meda no ase, Nyame nhyira no, Ɔnhyira wo Nyame nso. nhyira no paa, All ɔno right. Honourable Pius Kuma, meda ase Thank paa. you. Good morning. Good morning, Kaso. Hey! Vim vim. Nancy, yɛ kampo wo anaa? Dabi o, asɛ na me ho fa me kakra. Oh, kafra. Mate. Ma yɛntie. Anɔpa yi Nyankopɔn nhyira mo. Eh, aduru anɔpa biara sɛnea mode mo ho abɔ afɔreɛ ama ɔman Ghana ne sɛhwema nti, Nyankopɔn ɔnyɛ mo kɛseɛ. Na mesrɛ temamufoɔ no, ɛtɔ da a yɛnya aboterɛ wɔ nneɛma bi ho. Yɛgye NDC aban di. Yɛwura John Dramani Mahama ne n'apamfo ne DCs ne ne MCs ahodoɔ a wayi wɔn no, yɛgye wɔn di nti na yɛtoo aba maa wɔn. Nti yɛnya aboterɛ. Ɛnkyɛɛ yɛ 6 months MC nti ogu so yɛ ntotoeɛ a, aboterɛ, nneɛma bɛkɔ yie. Na me nso mɛsan asrɛ yɛ MCs no, sika no abɛka wɔn nsa. Wɔnyɛ ntɛmntɛm nyɛ nhyehyɛeɛ mbɔ adwuma no. Sika no aba deɛ a, ɛbɛn biom na wɔretwɛn. Yɛsrɛ wɔn, yɛreyɛ adwumaden aboa wɔn nti wɔn nso yɛn mpaebɔ taa wɔn akyi. Wɔnkeka wɔn ho nyɛ adwuma. Ɛno na yɛfrɛ a yɛtumi ayɛ bold akasa. Nti mekyea MC a ɔwɔ Sahwi so ne Honourable Amonia. Nyankopɔn ka wɔn ho. Meda ase. Okay. Meda ase. Hello. Hello. Yes, sir. Yeah, but MPP constituency treasurer Numura. All right, bɛyɛ tie. Guys, deɛ meka ne sɛ, wahu politics no a yɛyɛ no, saa baabi ani hɔ asɛm a meka. Wo deɛ hwɛ sɛ MCE no, ɔne nkurɔfoɔ bi mu na ebi a wɔn sign check na wɔn akɔhu accounts no mu. Obi ntumi mfiri abɔnten mmɛhu accounts no mu. Sɛ wonim deɛ meka no. Nti sɛ biribi kɔ so a, nipa no firi hɔ ɛna ɔde bɛba abɛto abɔnten na ama nipa no aka. Na sɛ asɛm no si a, obiara wɔ defence a odefend. Nkurɔfoɔ no aka wɔn deɛ. Wahu sɛdeɛ MCE no nso aba abɛkyerɛ mu. Ɛbɛyɛ dɛn na me ne wo yɛ mmienu yɛakɔhwɛ accounts no mu sɛ ɛda hɔ anaasɛ ɛnni hɔ? Asɛm a meka no, mpatwɔ sɛ wate aseɛ. Nti nsaa na wiase no ɛte. Before sɛ biribi ɛba abɛ ɛba abɛsi no, na nipa a ɔbɛn wo no ɛna ɛyi ɛyi saa information no yɛ dɛn ɛba. Wate aseɛ. Honourable Dominic Gyasi, mebɔ n'aba so. Sɛbe ɔbaa yei nnoɔma a ɔyɛ nyinaa yɛn nyinaa yɛwɔ sɛwiyɔɔ so yɛn ani tua but wo deɛ hwɛ sɛ sɛ biribi ntoo no a anaa asɛm bi mmaeɛ a wonhu but biribi bɛsi a na wɔn a wɔatwa ne ho ahyia no ara na ɛde saa nnoɔma no nyinaa ɛbɛba abɛto dwa. Wahu sɛ Ammonia ɛreka biribi ɔno nso mebɔ n'aba so ɛreka biribi sɛ ne deɛ da n'accounts mu. Wahu sɛ ɛda accounts no mu no nti no ne nkurɔfoɔ ntumi nsɔre ntiaeɛ. Woyɛ dɛn woba bɛpɛ MC no obi nso nyaa bi a anka obedi. Ɛna saa adeɛ no aba. Nti nkurɔfoɔ a wɔbɛtwa ho ahyia no, woyɛ dɛn a wɔbɛteki informants wɔ mu a biribiara ni a wɔbɛtia ne nan so na wapɛ wo downfall. Asɛm a meka no, nti wo deɛ MC no ɔma n'ani nna hɔ na ɔnhwehwɛ ne nnoɔma ne ne nkyɛnkyɛn no nyinaa ɔnhwɛ yie. Na ɛnyɛ nkurɔfoɔ a wɔbɛn no nyinaa na ɛdɔ no. Meda Alright, ase. yɛda ase. Woyɛ me last caller, yɛfrɛ wo sɛn? Oh, good morning. Yɛfrɛ me Gasme Lankasa firi Nyawura. Mpakyɛ ma yɛntie o. Oh, mekɔ m'asɛm sɛ mede nkyia paa akyia DC Ɔnabra Amonia. Asɛm a ɔka a ɛyɛ me dɛ paa ne ɛyi yɛwɔ ada yɛ ne timaka so no. Na da bia yɛ ha yɛ na ɛha yɛ baa wo no wo sɛ woka w'asɛm a ɛnkɔ baabia gye sɛ wɔn a wɔyɛ mpanyinfoɔ sei na wɔbɛka a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ adwuma. Ba yɛka timaka so no ne yɛwɔ ada paa sɛ wei yɛ na yɛ maa mo si te kwan mu a gye sɛ timaka so no yɛ na ayɛ hu. Nti ɛno na mebɛda no ase sɛ wɔmfɔ so na saa yi no nyi firi hɔ anyɛ saa ɛha yɛ wɔ ha sei. Yɛda ase. Yɛde bɛsi wɔ ha. Yɛmfa ɔfrɛfoɔ biara bio. Yɛda afrɛfoɔ no nyinaa ase ne obiara adwenkyerɛ a ɔde baeɛ nnɛ anɔpa yi. Mr. Ka yɛnsɔre. Yeah, Kwasi, yɛsɔre so no, eh, Honourable Joseph Appiah, eh, Honourable Ammonia, eh, Sɛwi Akɔntɔmmra DC, mɛbɔ n'aba so wɔ anamontuo pa a watumi atu sɛ eh, Yawada bi ate sɛ ɔkyena Yawu yɛyɛ market day wɔ Nzarua no. Wɔne timber firms ne wɔn akasa sɛ mma timber car bi antwam. Ɛyɛ ade papa paa. Na Kwasi, yɔɔ so dwa no so sene Nzarora deɛ. Nti mɛsrɛ Honourable Don Regis, me ara me nua, sɛ anammɔn tuo papa yi a Honourable Amoani atu yi, mɛsrɛ no sɛ ɔbɛhwɛ na wadi soɔ. Na ha so timber firms no wɔne wɔn nkasa sɛ ɛduru Tuesday market day no a mma timber car bi antwam. Ɛno nso na mɛsrɛ sɛ Honourable adwuma pa a wɔyɛ yi, wɔbɛtumi ne assembly no aka abom ne aban no na yɛ bypass no a nka na previous administration assembly no yɛɛ sɛ wɔbɛyɛ wɔn antumi anyɛ no, wɔn ntumi nyɛ mpo. So wɔn tumi yɛ bypass na sɛ timber cars no fa hɔ a, I think sɛ ɛno mmom bɛboa dan sɛ wɔn nyinaa bɛfa kwan baako a traffic asi so na nipa akyerɛ so saa no. Anhwɛ a daakye bi ne yɛankɔte asɛm dɛ. Ɛba no saa na akɔ akɔyɛ ɔhaw bebree. Yɛakɔ deɛ obi ampɛ. Ɛno nti eh, mɛsrɛ Honourable Dominic Gyasi MC Sawuo so sɛ ɔmfa ne nan nsi fam wɔ Timber Cars no a ɛyɛ a market days, Tuesdays ɛtwam no, wɔn nso wɔn nyae, yɛdi dwa no wie a na wɔn de wɔn timber bɛtwam a wɔn de atwam na asomdwoeɛ mmra. Mɛda ɛyɛ Mystical Wonders ase sɛ anɔpa yi ɔno nso so de ne deɛ ɛbɛkaa yɛn ho ma yɛn nyinaa yɛdii nkɔmmɔ. Megyina ha dane me ho meba a yɛde agodie mu nsɛm ɛretoa so. Hello Ghanafoɔ! Bills aka ne ho biom oo! Bills sɛ 2025 yi deɛ, anidasoɔ wɔ hɔ ma obiara a ɔte hɔ kwa a ɔnni adwumayɛ. Enti fa w'ani kyerɛ Bills na bɛgye loan a wobɛtumi de ayɛ wo ara w'adwuma. Wei yɛ loan donkomi, wonhia hwee oo, nea wohia ara ne wo Ghana card, ɛhɔ ara na wo nsa aka wo sika. Na sɛ woyɛ obi a woyɛ wo ara w'adwuma a wopɛ sɛ wotrɛ mu, anaasɛ woyɛ dwumayɛni a wogye bosome akatua, ɛneɛ Bills sɛ brɛ na bɛgye loan a womfa biribiara nsi awowa, collateral anaasɛ deposit, wonhia mu biara. Enti afei deɛ, Bills se obi a wonni adwuma biara yɛ, wobɛtumi abɛgye loan donkomi no bi, na sɛ wotena fie na woannya sika no bi di a, ɛyɛ wo ara o! Enti frɛ Bills seesei ara ɛwɔ 0596 920 833 anaa 0302 200 390 na woatumi atua wo bills. Na mmom, nhyehyɛe kakra wɔ ho. Bank of Ghana nsa hyɛ Bills Microcredit nhyehyɛe ase. Bills, financing your needs. Madwoa, Madwoa wɔn, bra ha. Ɛ, me dan mu paa na wode ntoa bebree apete ha saa no? Anaa afei deɛ wodane ha dra store anaa? Woanom nnuro ahodoɔ saa, da biara nso ho ntɔ wo. Ɛ, me deɛ, yɛ ntɛm bɛsesa ntoa no nyinaa firi dan mu ha. Yee, me wura, mesrɛ wo fa kyɛ me wae. Mayɛ m'adwene sɛ mebɛsesa ntoa no koraa afiri hɔ dada, ɛfiri sɛ mahyia m'agyenkwa. 3P Garlic Mixture, me wura, ɛno ara ne me last stop. Na, na sɛ 3P Garlic Mixture, da biara meka ho asɛm kyerɛ wo, na womfa wo ti ngye. Na se, sesei deɛ hwan na ɛtu wo fo? Me wura, mese, me ne mo 3P Garlic Mixture no, me mfikyire kɔn mu haw no nyinaa. nyinaa, ɛto atwa koraa. Piwak Natural Clinic na ɛde 3P Garlic Mixture aba dwa so. 3P Garlic Mixture bɔ brɛboɔ ho ban, ɛhohoro mu yi yareɛ biara firi mu. Wonom 3P Garlic Mixture a, ɛboa ma mogya di afusane wɔ nipadua no mu. Enti sɛ stroke, asthma, ayamtim, ne monopause, akoma yareɛ, wo mogya ne wo nsuo taa we, w'ani so taa biri, wo nsa ne wo nan taa yɛ titiritii anaa ɛyɛ a na ɛtwetwe wo, wo honam taa yɛ wo basabasa, bodura ne 3P Garlic Mixture. 3P Garlic Mixture na mekamfo ama wo. Kae sɛ, 3P Garlic Mixture, yɛanoa, ɛyɛ garlic mu nnuanennuro a yɛatwetwe a yɛmfaa biribiara mfra mu. Ɛyɛ pure garlic extract. 3P Garlic Mixture, Food and Drugs Authority ahwehwɛ mu agye atom. 3P Garlic Mixture, wobɛnya bi wɔ Ghana afanan nyinaa. Gyina ase, wobɛnya bi wɔ Philomena Fosuah Drug Store, Esther Arthur Drug Store, Bra Charles Drug Store, Mister Bolger Drug Store, Nzawora Drug Store biara wobɛnya bi wɔ Boako, Madam Obakua Drug Store, Sankore, Apawu Drug Store. Frɛ 0248 92 8824 anaa 020 100 0021. 3P Garlic Mixture, ɛyɛ fully organic. Yareɛ biara suro. Alright, abusua, ɛberɛ aso sɛ yɛde agodie mu nsɛm ɛde ɛbrɛ wo. Boga T ɛne ɛyɛ one and only Professor Dr. Dawood Afriyie ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha. Prof, good morning. Good morning, boss. Ɛsɛ. As usual, fantastic and morious. Yɛn kan usual. Ɛyɛ akabrɔfo no yie. Maka kyerɛ sɛ mɛn slange. Wo slange a wati, but you will always be slanging. Uh-huh. As then kan no nsa nti o. Sɛ meka ti a. Ɔho. Nti wo kan ne sɛn? Me me kan as usual. Apa. Eti na wayɛ dɛ. Bugatti. Boss. Wo so wobɛka ne sɛ? Sɛ as usual ya ne aneɛ taka ka no as usual. As usual. That's it. it. As usual. Sɛ ɔn sɛ. Meme. Bɔka na ɔdi mi sɛ ɔbɔ ɔdi ayɛ o. Meme de ɛyi. What did I? Incorrect one ne ba. Ɛnyɛ incorrect. Sɛdeɛ wosi no ma na ɔka yɛ no. Nea ɛwɔ wo mu a na epie yɛ no. Oh, as usual. As. As usual. That's it. As usual. I know, I know the thing. That you know, I know Bugatti Canada. oh, no, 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 no. Bugatti Canada oh, 2 3. Oh, but I'm Englishman. Englishman. Boss. What do you say? Your mind will we are here or what ni ho? Wɔwɔ. Snake is not there. No, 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 no. Hey. Ɛna ɔmo awie ɛna ɛhɔ deɛ papa yɛ nko a. Nfuye ni hɔ. Yes. Nfuye ni hɔ. Snake which country is snake not there? Ɔwɔ ɔwɔ ni kurom hɔ. What country? Ɛna mpɔnkye ne nnwan a ɛwɔ kurom hɔ nso so no, wɔn dɔɔso kyɛn nnipa. Hey! Hey, saa kuro korɔ no a. Mpakyɛw ae. Hey. Ebi yɛ. Africa ha na. Africa na ase Asia. Ɛnye ka. Africa. Dabi. Ebi wɔ Asia hɔ. Asia hɔ na yɛwɔ saa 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 countries ni bi. Ɛbɛwɔ Asia. Wow. Ɛbɛwɔ Asia. Yeah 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 mehwɛ pɛɛ sɛdeɛ eh, wose ka asɛm deɛ ɛbɛwɔ Asia. Mm, ne kura saa na madwen yɛ me. Asia. Mm. Korea foɔ no ne. Ɔhɔ de nneɛma wɔ hɔ. China foɔ no. Japan foɔ no. Sɛ wokɔ Argentina. Adeɛ nkɔ. Ɔsɛ Argentina wɔn nneɛma a wɔyɛ paa yɛ eh, what do you call it? Nantwie. Nantwie adwuma paa na wɔyɛ no hɔ paa. Eh, mmerɛ mi hu nantwie bi. Na me ka sɛ bi a ɛyɛ just a picture but ɛyɛ rare. Ɔte sɛ dan. Ɛnyɛ nantwi ketewa. Nti wokɔ those. Ɔte sɛ dan. Yes, kakraka paa nyɛ easy wɔ nantwie no. Ɔso. Nantwie no kyɛ sɛ wotumi sɛ yes nantwie na gyina hɔ no. New Zealand ɛhɔ asɛ na meka no. New Zealand. Yeah. Ɛhɔ sɛ ɛhɔ Europe. Ɛhɔ yɛ Europe wɔn. Mm, yeah, ɛhɔ yɛ Europe. Dabi o. Okay. New Zealand bɛka na mɛfa sɛ senior lecturer. Dabi. Oh. Okay. New Zealand. Google, Google. New Zealand. New Zealand, Macedonia. That's right. Eh, Geography boss na kasa. Oh. New Zealand. Ɔn sɛ ɔmo ne England fam. Ɔmo ne hwan? Ɔsɛ. menkɔ wo da o Where do you was? Ɛhɔ na saa de no. Nnwan ne mpɔnkye a ɛwɔ kurom dɔɔso kyɛn nipa. New Zealand. Asɛm no ehu. Wo Google. Ɛno sɛ saa country na ɛfɛ no sheep country. Sheep country. Yeah, sheep country. Opa, opa, just Google sheep country. Okay. I'm Google. Eh, Ɛne so asɛm na ɛhu. sheep country ɛyɛ he na ɛbaeɛ? Ei, na ɛno deɛ bɛyɛ man no so no no. Asɛm bɛyɛ kura ni. Wow. Ɛhe na ɛbaeɛ? Sheep country. Wonya dɛ? Eh, New Zealand. Type Sheep. Manka sheeps o. Wokɔbɔ Ah, sheeps yeah, a wati. yeah, S ayi nka ho. S nka ho. Yeah. Sɛ no ɛwɔ Oceania. Hey, geography. Eh, Ɛwɔ sɛ wɔ Australia. Ɛnna ɛhɔ ne Oceania. ɛhɔ ne yɛ ɛhɔ ne yɛ yi what do you call it? Ɛwɔ Asia. Ɛwɔ Asia. Mm. Wɔse menka menka ana? Oh, wobɛtumi akan. Okay. Please, I'm speaking English. Thank you. Obiara nyɛ krado. Wɔse sheep country refers to countries mm -hmm. with significant sheep population mm -hmm. and strong tradition of sheep farming, mm -hmm. including China, mm -hmm. Australia, mm -hmm. India, mm -hmm. New Zealand, mm -hmm. and Iran. Ti New Zealand. Oh, okay. Hey, sheep country. Ɛna wɔn de nnwan aba abɛgu hɔ nti nnwan na egugu hɔ no akɛse akɛse paa. Mmoa no dɔɔso kyɛn nipa. Yeah, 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 yeah. Wɔn bakɔ sɛ mi sɛ ehu o. Asɛm de ehu. Asɛm de ehu. Aha deɛ yɛ eku are. Nti sɛ yɛmfa no sɛ worekɔ dwom mhm. akɔ akɔtɔ nneɛma nneɛma no a wokɔtɔ no wɔ dwom no yɛfrɛ no sɛn? Nneɛma no a wokɔtɔ no wɔ dwom no. Yes. Ɛnyɛ ɛnyɛ luggage. Menta nkɔ dwom o. Me menta nkɔ dwom kɔtɔ nneɛma nti. Okay. Nti wokɔ dwom bɔɔdeɛ bankye saa nneɛma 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 na egu hɔ no yɛfrɛ de sɛn? Wokɔ dwom a wokɔtɔ nneɛma a. Mmɔmɔne ne saa nneɛma nneɛma no a wokɔ akɔtɔ no wɔ dwom no yɛfrɛ no sɛn? Buga. Hmm? Yɛfrɛ no sɛn? Menim. Wei deɛ me nso menim mpakyɛw. Hmm. Bisa bisa Google ɛ. Buga sɛ mebisa Google. Wa na akɔ pie bɛto asɛm. Dabi sɛ me menka hwee. Anɔpa ekura ma bɛsɛ bɔs deɛ no. Asɛm no ehu o. Na bɔs asɛm no ehu paa o. Sɛ dɛn sheep country no. Yes. And New Zealand. Ɛsɛ dwom deɛ sɛ fruits and vegetables ne ɛka saa saa nneɛma no. Bankye, bɔɔdeɛ, ankaa saa nneɛma nneɛma na ɛwɔ dwa so na wɔrekɔ akɔtɔ. Yɛfrɛ no sɛn? Woka ne nyinaa bom a. Yɛfrɛ no sɛn? In collaboration with fruits and vegetables. Ne nyinaa. Apparatus. Dabi. Nyɛ apparatus. Sisi a wɔn ho sɛ ayi sheep country na na wɔhwɛ nti wɔhwɛ. Mahu sɛ mahu. Mahu na ɔmo ɔmo de data bi ama ama mi wɔ ha nom. Data. Yeah, countries a ɔmo wɔ nnwan paa. O da so follow nwan. Oh yes. Ɛna ma kyerɛ sɛ. Ɛna meyɛ mo asɛm. Ɛna ma kyerɛ sɛ. Ɛna ma kyerɛ sɛ. Wokɔ New Zealand a. Yeah. Mpɔnkye ne nnwan ne saa nneɛma mmoa no ɛwɔ hɔ no nnwan no pɛ sei na nkasa. Ɔmo dɔɔso sɛ nipa. Mhm. Sɛ meka yɛn nso wohwɛ mi. Yeah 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 yeah. Mm. Ne wasan sɛ bisa Google ɛ. Ɔman bɛn na ɛhɔnom ɔwɔ nni hɔ? Ah, aka, eh, eh, nti mɛta afɛn sɛn? A country with no snake in the world. Mpakyɛ obia obia nso ntae hwɛ. Yɛ kyerɛ adeɛ ɔ. Yɛ yɛ sua adeɛ. Bugatti. Ɔn sɛ ɛyɛ amanfoɔ kɔ a o mekɔ akɔtɔ food stuff. Mm. Boss ɛyɛ hɔ a Iceland, New Zealand, Ireland. That's right. Eh. That's right. Saa land land foɔ no. Eh. Ɔwɔ ni hɔ. Hey, wow. Ɛnna ekuro ne ehu. Oh, okay. Ekuro ne ehu. Okay. Mesuma mesuma hunu ha. Ɔmo Iceland ɔhɔ ne enwunu. Yes. Extremely cold. Yes. Yes. Ɔsɛ dɛ. Cold. Oh my goodness. Ɔwɔ ni hɔ. Ɔwɔ ni hɔ. Ɛna wokɔ dwa so a saa nneɛma na yɛreka ho asɛm no yɛfrɛ no food stuff. Ɛyɛ na amanfoɔ ka food stuffs. Woka food stuffs a wɔte there is nothing like stuffs. Yɛmfa ayɛ sɛ ma. No food stuff. Oh okay. Mm-hmm. Okay. Okay. Furniture ne furnitures. Okay. Bugatti. Senior lecture nketenkete. Oh yeah yeah. Sɛ mic no so kyɛ deɛ. Ɔno deɛ no so. Ɔno deɛ no so. Eti ɔwɔ ni hɔ. Dabi ɔwɔ ni hɔ. But ɛhɔ na enyunu ne ntia. Eti ɔmo se. Correct countries na ɛhɔ anyina obiara ɛhɔ na enyunu ntia. Isolated island geography geography and cold. Isolated. Isolated. Geography. Yes, isolated island geography and, and code. code. That's my English. Thank you. This morning. Nti ɔkyena na wayɛ research no de foforɔ aba. Yes. Sisi ade magya yɛ ama wo. Ɔkyena wo ba. Wama yɛahu foforɔ. Hey, boss payer. Mm, Na okay. Time kɔ. Sɛ mo se ɛno a ɛno a Tuesday mhm. ɛno a mekɔ dwenase mm. anwummere no mhm. na nzaro kwan no so mm. baabi a ayɛ a na pragya taa gyinagyina no du ɛyɛ Tuesday a na boss ɛyɛ very dangerous Yɛhyiaa kaa bi, na kaa no aloodi nnua, na nnipa nie, pragea nie, ɛna kaa no nso nam mu. Hey, Boss. Bugatti! Boss nie. Obi asɛnde me correct spelling ne biribiara o, food stuff. Hey, sɛ wɔn ni. Hey. ɛnɛ wɔ sɛ F O O D yes and then ɛno yɛ food yes ɛna ɛna staff no yɛ mhm. S T U F F double F mmienu yes F mmienu yɛ de taa twɛ S T A F dabi ɛno wɔ hɔ mɛ ne wo se yɛyɛ staff Daabi food aduane deɛ na meka o. Aha aduane deɛ na aduane deɛ no enim wode e ka ho a ɛbɛyɛ me ne wo ɛne bogati ADB mu yɛ a yɛwɔ adwuma mu. Aha. Yeah. But most of times no sɛ amanfoɔ twerɛ food staff no a ɔmo taa yɛ mistake ɛtwɛ no STA. Ɔmo ahu bi pɛn. Ɛɛ obi wotwerɛ no saa wati. Ɛni sɛ wotwerɛ food staff a ɛyɛ STUFF. STUFF. Yes. Wei hwan na de send me? Ah oh, me yɔnko bi na ɔyɛ adwuma wɔ original pay hɔ. Oh, okay. Na ɔyɛ wɔn driver. Okay. Ɛna driver na bɛn. Yeah. Driver na bɛn. Wow, food staff. Amanfo wɔ saa because n sɛ bebree wɔ problem o. Yeah, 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 yeah. Food staff. Sɛnea esi kyerɛ no different from sɛ bi a o kyerɛkyerɛ mu no. Staff bi ani o. Bɛn wɔsɛ wɔde sa food na ama a. Yes. Ɛhɛn ɔsɛ ɔbɛsɛ adeɛ no. Sɛ food staff S A T A F dɛ. Ɔsɛ obi bɛka sɛ oh I got to get some stuff from the market. Yeah, yeah, yeah. Because ɔkɔ akɔtɔ ɔbɛtɔn mɔne kakra gyene kakra nti ne nyinaa ka mu ma ɔsɔre ɛsɛ ne ɛbɛhyɛ hɔ. Wɔyɛ no plural na wati. That's wati. There is no S. Yeah. Nti ɛyɛ staff. Yes. Ebi sɛ beat yɛni yɛni beat ɛwɔ hɔ. But wɔn sɛ ɛno no ɛnyɛ staff te sɛ ɛyɛ food stuff. Okay. Aha, saa na obi bɛka no. Yeah, yeah, yeah. Aha. Yeah. But sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛ slang na aborɔfolize no kakra nti. No. Sɛnea bi ana no food stuff. Borɔfolization. Yes sir. Ne yɛ kɔ. Pause prayer. Na dɛbɛ na yɛbɛkɔ akɔntɔmmra no. Yɛbɛkɔ. Ah, sɛ ne kwam sɛ mo frɛ sɛ mo na mo frɛ ammonia. Ammonia ayɛ hye. Yɛse pressure yɛ de ma no no. Sɛ sɛ ɛhyɛ ase sɛ ha yare na ɔba. Ɔno sɛ bɛ so gya gu mu fa sɛ ne ne yɛ hosi ne yɛ easy. Esi onya kwan kura pressure ho ntɔ. Yɛ ɔka yɛ na ano ara na ɛsɛ ɔyɛ ho adwuma. Papa no ho ntɔ no mesi ha no na akonnwa nie. Na akonnwa na ɔte so. Hwɛ oni agorɔ. Ebi fɛ ti n'ani abere buku buku egu n'anim ha na asɛm ketewa. Ɛduru ne so. Yes. Maame bi ah ɔsɛ maame no se dɛ maame no ayi maame no se ayi n'aduane yɛ ntɔ ah n'aduane yɛ ntɔ ɔsɛ MC bi ɔyɛ DC bi ɛbɛ fɛ na ammonia wɔbɛ pam galamsey fo nama yɛ sɛ aduane no yɛ ntɔ ɛyɛ asɛm kɛse o ebi wo gya wɔn bɛ yɛ kuroma anaa wɔn bɛ gya yɛ kuroma hwɛ ɔmo ɛsɛ nneɛma pii ɔbɛ brɛ o. Ɔsɛ mmerɛ bi ɔhene nsuo ahene sɛ wɔn nso bɛka the same thing sɛ ne manfoɔ no bi koraa so adwa nti wodi agorɔ a bɔs adwuma no ayɛ sɛ fa nantin kuro no wobia these days na ade baako ma hunu wɔ wiase ama sɛ wiase ayɛ biribi yɛ nea ɔwɔ sika kyɛn wɔ no ɔno ɔbɛma wabrɛ bebree kwa ɔbɛtwe wɔn so ɛno na ama ɛyɛ Okudzeto Ablakwa the foreign minister ɔkɔkɔ yɛ edwɛɛ a ama Ghana sisi a yɛn ho ɛkyere wɔ America foɔ nsam ɔmo soa nkorɔfoɔ bɛgu Ghana no. Na sɛ nkorɔfoɔ yɛate sɛ ɔmo ɔmo adipɔto ɔmo. Wo dipɔto ɔmo? Ɛno a mehu saa me ɛyɛ me sɛ Joy News repɔte sɛ ɔmo adipɔto ɔmo. Ɔmo adipɔto ɔmo deɛ ne ɛyɛ. Yeah. Yɛ kuro wei. Ghana. Adɛn nti na wo wode obi ɛba yɛyɛ ha sɛ yɛyɛ dipɔto no? Ɛdeɛ bɛ ntia. Edwɛɛ. Sɛ yes. Kasa a wɔntie. Ɛne ahomasoɔ kankan. Ɔba ɛ ɛ kunkun. Wo te hɔnom wo Americafoɔ Ghana embassy wɔ America wote Ghana ɔse matum ma close no down. Wɔmmɔ obi amaneɛ. Amerikafoɔ ntumi mfiri Amerika sɔre nka sɛ wɔn embassy a ɛwɔ Ghana ha wɔn close no down. Ɛbɛyɛ in collaboration. Saa na ɛyɛ no. Ɔde ɔwɔ yɛ ɔsɛ ma close no down. Hwɛ. Ɔgyina ne tumi so de a close Wo no down. who dare who born dog. Kraman ba wɔ ne nsu adeɛ no bɔlga dwo. Ah, sɛ yɛbɛsi awie hɔ no, waso bɛyɛ hye paa. Ɛna bia meka sɛ tumi ɛyɛ loan bosea bɔ. Tumi ɛyɛ loan. Loan yeah. Oh okay. Yeah, ɛyɛ loan. Ɛyɛ den aa ɛyɛ loan ɛyɛ den a wobɛtua. Nti sɛ nɛ ɛna nyame ayɛ w'adom a wotumi ɛbɛdu berɛ bi no ɔmanfoɔ sɛ bɛtua wo so ka. Bugatti. Yes, that's how it is. Eh, very soon. Mfie nwɔtwe amfa na mfie nan ne sɛn. Wo sɛ tumi ɛyɛ loan ɛna yɛde abɔ wo. Yeah. Eh, ɛbusua ɛyɛ den a wobɛtua. Bugatti. Oh yes. Bugatti. It's so simple. Hey, Prof amanfoɔ hɔ o. Oh yeah, amanfoɔ hɔ. People dey. Amanfoɔ hɔ paa. Bɔs ebi mu ba ebe ebe nya tumi ana ano ɔden. Bɔs ebi sɛ ɛdunu yɛ kasi yɛ ma obiara kwan na sɛ nyɔn de obetumi ayɛ a ɔnhwɛ yɛ bɛyɛ den. Oh yeah. Yɛ bi mu ba yɛ ne kurom ha no. Oh, me me nea me hu ne sɛ ɛɛ yɛ nea me na ayɛ adom na yɛanya opportunity. Nti kakra na yɛsoso yɛnya no kakra yɛso yɛbɛtumi de ayɛ de aboa ama wɔn nso a wɔn dɔ yɛn a wɔn retie yɛn no, wɔn nso ani atumi agye, wɔn anya biribi de akɔ. Two star Chelsea, wɔn apɔn kyɛn obiara. Bugatti. Bosses of the bosses. Anapɛ yɛn kɔ yɛn nim. Ɛkwa dɛm. Alright abusua eti ɛnɛ nso ɛyɛ wɔn deɛ midweek na ɛna ɛwɔ mu ti yɛrɛ agude mu nsɛm no ɛnɛ anɔpa yi nso ɛde pa wei ɛyɛ tidbit eti nɛ sɛ ɛbɔ 2:30 a yɛbɛpa yɛ the latest and update no nso dapa na nneɛma nso atumi yɛ kaba no a game sɛ to dwa ɛno a Chelsea masa ɛno a yɛn ho kyerɛ yɛ bruta no a mesi nka Chelsea fo nka yɛantoto nneɛma yi a nka yɛaso bɛtumi ayɛ hyɛ bruta asansa ɛno a sɛ wohwɛ game a yɛn a Yɛfɛ Lincoln FC ɛpa no na ano ɔde na ɛgya tuato yɛ paa. Yɛtɛ wo resɔ soro ɛnso de pa sɛ Real Madrid team no masa wotim sɛ yes ɔman fa hit yie papa ɛgya nanso kumo ɛgya mo team a yɛfɛ Real Madrid ɛti bi fa to so na fa score line no to so na yɛnhwɛ na yɛmfa nsɛm no ɛnso ɛmfa mmra ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ anɔpa ɛnu a sɛ wohwɛ La Liga games yɛ Ɛtumi tɔ dwa a, Atletico pɛɛpɛw ne ɔmo tim no ɛpɛɛ fam asa ɛnkɔ yie kwa. Ɛyɛ sere pa nkɔ yie ɛmfam atim a yɛfɛ Atletico pɛɛpɛw ɛno a wɔn nso ɛtumi tra fie ɛhyɛ ɛka baako a ɛyɛ Girona ɛnso tumi hyɛ ɛka no baako. Yɛnya AS Espanyol wɔn hyɛ ɛka mmienu ɛma Valencia nso tumi hyɛ ɛka mmienu, ɛno Levante hyɛ ɛka baako a ɛyɛ tim a yɛfɛ Real Madrid nso hyɛ ɛka nan. Wotumi sɛ yes sɛ Real Madrid team no wɔn ni home and away baabia mɛkɔ bɛma nso wɔn kyi a wɔn bɛma wɔn so ayɛ hyɛn. Ɛno Sevilla hyɛ ɛka ne baako a ɛyɛ Villarreal ɛkɔ bɔm ɛka mmienu. Yɛnkɔ ɛno sɛ games a Ɛtɔ dwa na ɛno atim a yɛfɛ Benfica Jose Mourinho ɔbɔ ne first game against team a yɛfɛ Rio Ave na ɛno game no ɛkɔyɛ 1-1 draw. Wotim sɛ yes ɛno a na ano ɔden yie paa nti ma ɔpanin a yɛfɛ Jose Mourinho on team a yɛfɛ ɛyɛ Benfica yɛnkɔ Carabao games a Ɛno a ɛtumi tɔ dwa, ɛno a bansere, wɔn kyerɛ fi, wɔn ntumi nhyɛ bi, ɛma Brighton kɔbɔ yɛn nkansia, Brighton te masa, wɔn team ɛyɛ solid yie papa, ɛnya nsa nketewa, yɛnya team a yɛfɛ Burnley, wɔn nso wɔn hyɛ ɛka baako a ɛyɛ Cardiff City nso kɔmpɔm ɛka mmienu yɛnya Fulham ɛhyɛ ɛka baako yɛnya pɔm baako a yɛfɛ Campaign Today gyina wɔn nso ntumi ante Yɛnya Lincoln, ɔmo hyɛ ɛka baako ma Chelsea te no ɛkɔ bɔ mu ɛka mmienu, ɛno a Chelsea a wote masa na wotim sɛ goal no na wotim sɛ game no ano ɔden, nanso the end of the day Chelsea awini game no ama Chelsea akɔlifɛ kɔ mu anim a ɛnya nsa nketewa Wigan Athletics no Ɛno a ɔman ntumi anhyɛ bi ɛma Wycombe ɛkɔ bɔ me ɛka me nipa pa bi ɛma nneɛma nso tumi ɛka ma yɛnya ntim a yɛfɛ wɔ Farmington Wanderers a ɔmo hyɛ ɛka mi no Everton ɔman ntumi ante yɛnya ntim no a yɛfɛ Wrexham ɔmo nso ɛhyɛ ɛka mi no ɛma Reading ɛntumi ante Liverpool tim no ɛhyɛ ɛka mi no a ɛyɛ Southampton ɛti baako wei ɛyɛ game a ɛno a ɛno nso Carabao Cup no Ɛno nso atumi tɔ dwa ɛna mete wɔn asɛm ntɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛno no pɛi yɛnkɔ Italy ɛno a Italian Serie A yɛnya kakra yi wɔn hyɛ ɛka nan ɛma tim a yɛfɛ ɛyɛ te sɛ ɛyɛ Forense wɔn nso tumi te mu baako. Yɛnya Udinese ɛhyɛ ɛka mmienu a ɛyɛ Palermo nso ɛte mu baako. AC Milan ɛhyɛ ɛka mmiɛnsa ɛma Lecce nso ɛtumi ɛte mu baako a anaasɛ wɔn ntumi anhyɛ bi koraa. Wei ɛyɛ game a ɛno a Italy ɛno nso ɛtumi tɔ dwa mete wɔn asɛm no nso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so a Nyansa nkatakra. Enti wokɔ Italy a, ɛno antwam no, na ɛyɛ Coppa Italia na ɛtumi tɔ dwa. Yɛnkɔ ɛ, na yɛnkɔ ɔman a yɛfrɛ ɛsɛ Saudi Arabia. Ɛno ɔpanin fɛ Ronaldo, ɛno akyɛ sɛ tim yɛfɛ Al Nassr, wɔn mu asi akan against ɛyɛ tim a yɛfɛ ɛyɛ Jeddah, na ɛno Al Nassr ɛhyɛ ɛka mpɔlempɔl ɛnan ɛma Jeddah, wɔn nso wɔn antumi ante. Wei ɛyɛ Kings Cup game a ɛna no a ɛtumi tɔ dwa a mede wɔn asɛm nso dɛm a ɛwɔ dwuma no so a wɔadɛ antumi anhyɛ bi ama a diat ɛkɔ bɔ me ɛka baako papa bi ama nneɛma nso tumi ɛka ma wei ɛyɛ games a ɛno a ɛno nso ɛtumi tɔ dwa mede wɔn asɛm nti ato dwa ɛwɔ dwumadie so ɛne no pɛn ɛnti pɛ next one na yɛnkɔ anim nso na pepɛ nso nyiti ɛnyɛ kama na ɛne ka ɔpɔn kama ɛne egu so ɛreto dwa no sɛsia teams a ɔmatumi adominate ɔmatumi agye Liverpool team no wɔagye no 10 times a Manchester City agye 8 times ɛwɔ hɔ Manchester United agye 6 times a ɛyɛ Chelsea team no agye 5 Aston Villa nso atumi agye 5 a ɛyɛ Tottenham agye 4 Nottingham Forest agye 4 Leicester City agye 3 Arsenal agye 2 yɛbɛnya Norwich City ɔmo agye 2 Birmingham City nso atumi agye 2 ɛna team a yɛfrɛ Wolverhampton Wanderers a nso atumi agye 2 enti wei nso yɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Carabao Cup winners no ɔmo a ɔmo nso bɛtumi agye no ɛna mete wɔn asɛm nso atwitwa ɛwɔ dwumadie so ɛne no pɛ yi. Next one yɛnkɔ ɛnɛ nso Wednesday adagye ɛni pɔ so na ɛnɛ team a yɛfrɛ sɛ ɔmo yɛ Argentina wɔn sɛ atena to buga. Yes sir. Argentina fo se mhm. eh wohwɛ ɛyɛ Ballon d'Or na mhm. ɛne ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup no ɛnso maakye. Okay. Na wɔn se the year 1985 a mhm. ɔpanin a yɛfɛ Michel Platini ɛkɔ gye ɛkyɛ sɛ Ballon d'Or ofi France. Na that year the year 20, the year 1986 which is the following year Argentina kɔ gye ɛyɛ kyɛ sɛ world cup nso hɔ. Te sɛ sia Maradona time yes Maradona time. Okay. Ɛna wɔn se the year 2022 hey. Karim Alhaji Mustapha Benzema ɛkɔgye Ballon d'Or. Okay. Ɛno nso ne following year wɔn gye ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup ɛdi sɛ wɔn nan so. Okay. Ɛna wɔn se Ousmane Dembele ɛnso akɔgye ɛyɛ Ballon d'Or wɔn nso efi France. Eti ne ntumi ade no ayɛ den ade no ato. Nɛɛsɛ adeɛ no apeke no yes no. Nti ɔmo se. Ɛɛ ade no downloadi. Sɛ ɔman a yɛfrɛ no France player ɛgye mm. Ballon d'Or a ne following year Argentina Argentina ɛgye World Cup. Okay. Eti wei ɛyɛ Argentina ɔmo se ade no afa ade no ato. Oh, yes. Mo ma Ronaldo nye baako bi nkɔ. Dabi. Oh. Messi sɛ bɛgye biem. Deɛ ayɛ deɛ masa. Ɛdeɛ Messi bɛsɛ tɔ mirika bɛkɔ biem. Yes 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 deɛ ayɛ deɛ. Ɔsɛ adeɛ nafa. Hwɛ ɔhwɛ start ne deɛ a. Ɔmo sɛ adeɛ wɔsɛ peke. Sɛ amfa deɛ a ɔmo sɛ bɔ nyinaa bɔ Ousmane Dembele. Ɛɛ Because France fo mmienu a ɔmo di kan kyerɛ. The following year Argentina fo gye World Cup. Eti ɔmo sɛ Ousmane Dembele from France wagye deɛ a. Ɛwɔ sɛ Argentina 2026 World Cup ɛwɔ USA, Mexico ɛne Canada. Ɛwɔ sɛ ɔmo tumi gye ɛnsi ɔmo nan so. Ah, Eti no yes yɛhwɛ deɛ ɛmlɛ ɛne nkrabea nso bɛtumi akyerɛ. Eti kakra ɛnsɔrɔ no mm. Eti ɛdi bi fa mmienu bi sɔ soma mi na yɛnkɔɛ na fa tiaka ɛtɔtɔ so bia ɛnso ɛtim yɛ kabuga mhm. sɛ sɛ tim afɛ rima tete ɔma nso gya brutal sɛ ɔmo game no tim sɛ yes ano ɔden ɛnɛ ɔmo kyi obiara pa. Wɔn to bi apa, wɔn hyɛ ɔsaso na ɛka baako, wɔn antumi ante Real Oviedo, wɔn bɔ na ɛka mmiɛnsa, Oviedo antumi ante, wɔn ɛne ɛyɛ tim a yɛfɛ Real Mallorca, wɔn bɔ na ɛka mmienu, Real Mallorca ɛte mu baako, wɔn ne Real Sociedad, wɔn kɔhyɛ wɔn ɛka mmienu a Real Sociedad nso tumi te baako, wɔn ne tim a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Marcela nso bɔe ɛma Real Madrid ɛhyɛ wɔn ɛka baako a anaasɛ ɛka mmienu wɔn so no. Etim ɛte mu baako na wɔn ne tim a yɛfɛ S Panyon so wɔn hyɛ S Panyon ɛka mmienu a wɔn ntumi ante ɛna no a wɔn te ɛyɛ tim a yɛfɛ Levante ɛbɔ wɔn ɛka nan ɛma Levante nso tumi ɛte mu baako. Eti wei ɛyɛ games a Team a yɛfrɛ Real Madrid, wɔn nso wɔn akyiri bɔ team sɛ yes, ɛne wɔn afa wins ne na draw mpo buga wɔn nyae wɔn wɔ fam yie papa. Ɛnyɛ asa nketewa koraa. Yes, wins nko ara. Wins nko ara. Ɛno ɛyɛ team a yɛfrɛ Real Madrid wɔn performance no sɛdeɛ ɛsi tɛ last one na fa wei no to so na yɛnkɔ anim nso wɔ hɔ na mepa ntie na nta so no wotumi sɛ yɛ sɛ no a wins no na ano ɔden pa no abanti a yɛfɛ Franco Mastantuono ɔnya no first goal ɛde ma tura fɛ Real Madrid ɛno a Kylian Mbappe po two goals sɛ mm. akɔda no wɔ fam yie paa ɛna Vinicius nso de baako ka ho a wotumi sɛ nneɛma nso ɛkɔ yie yɛsɛ gyina so butaa ɛnya asɛnketewa kora nti no ɛyɛ tim a yɛfɛ ɛyɛ Real Madrid ne ho mm. asɛm no ɛna mede atoto nti ɛne bi fa nto so na memfa nsi na yɛnkɔ mi saa nti no na bibia nso ɛtumi ɛnyɛ kama nso a ɛnya asa nketewa koraa nti deɛ ɛteɛ no ɛnɛ nso ɛyɛ kyɛ sɛ wɔn ntentenɛ awia yɛbɛba na ɛdi te sɛ mɔ nso atumi na brɛw na bibia nso atumi ayɛ kama nti ma memfa wei ɛma wei na yɛnkɔ anim nso hɔ na bibia nso ntumi nyɛ kama nti ɛne mi ba na ma yɛ adwuma no quick na nso ntɛm na nneɛma nso atumi awie pɛ na nyame yɛ adom a on the 18th yes on the, on the 28th rather September yɛ a na kyɛ sɛ me ne aberanteɛ yɛfrɛ Papa Romeo yɛkɔ ɛyɛ sɛ manso ɛsaman na ɛne yɛn kasa nipa paa yɛwotewia wɔne madam ɛyɛ pɛpɛtra ɔpɔn Nyame abɔ ama moanya akwadaa kamakama enti outdoor yɛn ankasa yi nipa ɛnkyɛ sɛ yɛawotɛ wia ɛwɔ sɛ yɛkɔ tanakye na bibia so ɛtumi awie pɛ a ɛnya nsa nkɛtɔ nti baba Romeo mansa onipa yɛawotɛ wia akwadaa wei yɛbɔ mpae sɛ daakye daakye bia no Nyankopɔn nso ma ɔkora we nkwa na kyɛ sɛ ɔma no nkwa tentene yɛ asomdwie sika ne ahoɔden nso ɛwɔ mu a nyansa nketewa nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi akɔpɔ panyin nso akyi dɔm na nneɛma nso atumi ayɛ kama fa ne nso nto so na memfa nso abuga mfa fisɛm no nso mfa mu ma menkɔ afe nso ɛ na memfa birthday wish mfa ma ɛyɛ apaapawa a yɛfɛ Aisha ɛne ɛyɛ n'awoda ɔfe nso ɛna ɔwɔ eti happy birthday nkɔmfomɔ Aisha wotim sɛ yes Aisha no swag no ɛwɔ so yie paa eti happy happy birthday nkurɔfo Nyankopɔn ma wo nkwa tentena asomdwe ne ɔdɔ na bibia nso ntim ɛnyɛ kama nso ɛmfa wɔn nti deɛ tɛbu a Yes, sir. yɛpaatɔ ɛnɛ Wednesday ɛbɔ Nokorɛ. 2:30 ɛbɛba Yeah. na yɛdi tɛ sɛ mɔ nso atim na banti no mepatɔ yɛntu afi sɛm no meda ase okay mercy boku abusuafoɔ prɔfɛ yi amena ne nsɛm ti anɔpa mi sɛ meba fie no afei maba abɛdi afisɛ mo nkɔmmɔ kakra wase gu so a wotie wo best sport station liberty 92.7 fɛ anɔpa yi mmra na ɛmɛdi nkɔmmɔ kakra wonim sɛ nnora ɛna wowura mu wɔ la cote d'ivoire coach andi ade prosper nate ogum na wei ɛyɛ ne second game ɛwɔ under 17 world cup qualifiers ɛkɔ soɔ na obi ɛbɔ mpaeɛ sɛ ade deɛ ɛkɔ akɔkɔ yɛ bɛkɔ bɛkae sɛ odi kan bɔɔ ne first game against Togo na ɛyɛ 1-1 na nnora deɛ ansa nso ankɔ yɛ abusafoɔ ne second game ɔbɔɛ was against the host nation La Cote d'Ivoire hyɛ ɔman Ghana ka no mmiɛnsa yɛ a yɛntumi ateɛ sɛi ɛna league table no teɛ Cote d'Ivoire di kan 6 points Niger ɛtɔ so mmienu 3 points Togo ɛtɔ so mmiɛnsa 1 point Ghana ɛtwa toɔ with only 1 point abusafoɔ Prosper Narteh Ogum deɛ adeɛ no still na ɛnkɔɔ yie woni sɛ abusafoɔ ɛba anɔpa yi yɛne ho nsɛm no ɛso de ba Nyankopɔn yɛ atom a on the 8th of October World Cup qualifiers no bɛsan so akɔ so ɛwɔ Central African Republic hyɛ ne nsoma me sɛ wɔ sɛ nka Ghana ɛkɔ a wɔkɔbɔ no wɔ Central African Republic no kasa yi nsesaeɛ aba ɔmu kɔ neutral grounds Morocco ɛwɔ Al Jadid ɛhɔnom ɛna abusafoɔ Ghana bɛbɔ yɛn last World Cup qualifiers wɔ away abusafoɔ no anɔpɛ ɛne ho nsɛm no nyinaa no ɛnso de ba bɛdom yɛn atiefoɔ ɛnkɔ so yɛne nkɔmmɔ kakra seesei wofa phone wotie radio station obi a ɛka sɛ sacking of coach ɛne frimpɔn ma so bebree ante aseɛ na ɛnora yɛne communication team member ɛde ma bia ne Gold Stars ɛyɛ ɔpanin a ne din ɛde Joseph Oti Manu na ɔka kyerɛ sɛ ɔhwɛ mmɔde bɔ na ɔbobɔɛ na na adeɛ ne nsɔ ani nti ɔmu sɛ ɔmu ma coach no atoa so a ɛmmoa yɛntie ne kakra. Ame mpa obi biara kyɛw sure yɛ nyinaa yɛ ho akyɛw Ghana fo nyinaa because we didn't play to our best nti I think sɛ deɛ ɔwɔ no no we lost 2-0 nti Ame mpa obi biara kyɛw. Oh okay. Not at all na ɔmo ahoɔden mmoro yɛ so but we lost the game I think from the first half we had so many mistakes bebree ɛna let yɛ down. Ɛma na ɔmo nya first goal but like in all no I think sɛ yɛ nya good yɛ positive bi like in the game itself uh, na megye di sɛ second half no so wohwɛ bi a na yɛ mmɔdemmɔ no ɛwɔ so as compared to the first half no, but I think that we believe sɛ by taking the good and the bad side nyinaa nti moving on no, Nyame boa Sunday no we have a very nice showdown. To some extent ɔn sɛ we are looking more jittery ɛna na like yɛ mistakes so much. And I think that we paid too much like respect to our opponent in the first half. So she boni pa and almost start the first 11. Most of them now first time and almost first side. Mm-hmm. To some extent and and also then ɛka ho bi but all said and done no like yɛhu yɛ mistakes a yɛyɛ yɛ a moving forward no yɛkɔ Sunday no Nyame adom a yɛbɛhu how to plan the Well, wei ne sɛ Wusafoɔ communications member ɛde ɛma team a ne din ɛde biara Gold Stars ɔpanin a ne din Joseph Oti Emmanuel de to dwa Wusafoɔ no anɔpɛ no ho nsɛm de ɛno n'akyi ɛna ɛsan so busa a ne sɛ biara Gold Stars wei ɛyɛ mo first time na mo bɔ against JS Kabylie na mo lose 10-0 nka ɛha adwene na deɛ bɛn nti ɛna mo pam mo coach ɔse ɛnyɛ based on performance baasa nneɛma bi wɔ akyire a yɛde yɛnnim ntia na mmom ɛka performance paa deɛ anka coach no nka ɔnyɛ bad saa. Yɛntie no kakra. Ɛyɛ management ɛyɛ decision sɛ sɛ the club no wɔ ɔyɛ business plan na I think sɛ management ɔmo statement ɔmo de ba out earlier no kyerɛ sɛ they have a clear plan a ɔmo pɛ sɛ club no kɔ ɛne ɔyɛ coach deɛ no ɛbɔ abira nti I think sɛ ɔno ara na ɛboa ma yɛgye league no the top four and moving forward no they felt sɛ ɔntumi ntoa so nti that's the like initial ɛyɛ statement but ɛmmɔ bɛyɛ nonsia no yɛwɔ a meeting with the club management nti ɛhɔ no na ɔmo bɛkyerɛ mu yie the reasons no but for now no deɛ the business plan of the club no ɛne coach Mpoma nso deɛ no ɛbɔ abira ɛno ka ho bi wobɛka sɛ na result no nko ara but there is more to it I think sɛ na anwummere no yɛhyia na yɛbɛhu the way forward but sɛdeɛ motete no nnora no the management of the mines no anaa Asante Group ɛtumi relieve the coach of ɛyɛ due there is more to na meka kyerɛ wo sɛ the management of the mines no anaa Asante Group foɔ gye di sɛ the business plan of the club no is different from the coach no nso plan nti ɛno no ma after almost close to 2 years with us no ɛwɔ sɛ yɛne no ɔyɛ Na kyɛ sɛ adeɛ no ɛnyɛ based on performance na mmom ɛyɛ nneɛma bi na ɛnam so abusuafoɔ coach no wɔte mpam ɛno n'akyi ɛna ɛsɛ Nyame adom a Sunday mo kɔ Algeria mo kɔ akɔbɔ against team a mo ne wɔn bɔ wɔn hyɛ mo 2-0 yi na coach bɛ na ɛde mo kɔ no yɛbɛka kyerɛ mo ha sɛ anhwɛ a coach adi ma sɔkora du na ɛbɔ se daabi ɛyɛ first team coach ɛndeɛ de Nana Yaw Amankɔ no na saa do ɔde wɔn kɔ Nigeria Nana Yaw Amankɔ a ɛbɔ no point ne kaka. For now no deɛ Nana Yaw Amankɔ team coach assistant coach na ɔde bɛ take over na mɛboa ɛdɛ yɛ kɔfa away ɛwɔ Algeria no ɔno na ɛbɛhwɛ ɛtumi atoto nneɛma team no bɛfiri a the next 48 hours ɛtumi akɔ nti nti ekuduru a match no yɛ Sunday anwummere 7 p.m. sure Ghana time nti ɛno na ɛde bɛhu the way forward but for now no deɛ coach is no more with us, the coach performance. Oh, okay. We have had an initial sure engagement but like it's not done yet but yɛn hwɛ sɛ yɛn kɔbɔ the second leg no nwie yɛbɛdu Monday na we speak about it but for now no deɛ Nana Yaw Amankwa the first team coach no ɛyɛ ato fan. Na kyɛ sɛ Wusafoɔ no ne Amankwa na ɛde wɔn ɛkɔ akɔbɔ wɔn second game na Wusafoɔ nim sɛ nnora anwummerɛ ne yɛbɛte sɛ si wɔde ma Aduane Gold Stars ɛyɛ ɔpanin a ne deɛ de Akwasi Adu ato dwa sɛ wɔn kura no Africa nhyɛ dɛ hia wɔn bebree saa yɛwia na ayɛ dɛn na ɛno ne abusuafoɔ ne communication member yi bɔ nkɔmmɔ busa sɛ wate sɛ wɔn ani gya kora kyɛ sɛ wɔn wia na ayɛ dɛn ɔse daabi nyɛ no kora da because ɛsɛ ɛnyɛ sɛ bi wɔn ani gye ho sɛ wɔbɛkɔ Champions League akɔ mu nkɔgye sika 5 billion ɛmfa mfiri ɔmampanin hɔ da even kuro bɛ sponsor wɔ mu no ɛgye tom sɛ Champions League no ɛwɔ sɛ wɔn bɔ. Yɛntie ɔpanin a ne din Joseph Oti Manu. No, ɛnyɛ sɛ nyɛ priority, it's a priority because adeɛ a the sponsors of the mines ɔyɛ Asante Gold for I invested so much, even government na invest. Just last week the president of the state Mahama ma 50,000 before the game yɛne Kumasi Asante Kotoko na yɛnyɛ sika pɛpɛɛpɛ from President Mahama. And I believe sɛ sɛ ɛnyɛ priority anka la yɛmmɔ ka home and away because ale abɔ ka. Well, when is Wusafoɔ bibia ne Gold Stars communications team member ɔpanin a ne de Joseph Oti Manu kyɛm sɛ wɔn anɔpɛ no ho nsɛm nia no ɛnso fo di nkɔmɔ kakra wɔ sports ministry hɔ kakra. Wonim sɛ Minister of Sports and Recreation ɔpanin a ne din ɛnso ɛde Honourable Kofi Adams na ɛno a yɛne ne bɔ nkɔmɔ ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adoma next year ɔde ɔmampanin aka abom ɔmba abɛsi new stadium sɛdeɛ ama a lot of countries anaasɛ a lot of ɛyɛ nations ɛwɔ ɛyɛ ɔman mu ha. New sports stadium from next year, and that will be properly captured in the budget. It shows how serious the president attached to sports generally, and we're not just going to build pitches for soccer, but you have a stadium that will have other facilities. Well, na te sɛ next year deɛ yɛbɛhu sɛ Ghana ha yɛsi stadiums bebrebe. Ɛno n'akyi ɛna ɛsan so bu sɛ asena adeɛ nti na stadiums ahodoɔ no a ɛwɔ ha na ɛsɛe no monyɛ ni. Ɔsɛ ɔban no ɛne adi nkɔmmɔ sɛ ɔba bɛyɛ renovations, ɔba bɛyɛ ne yie sɛna bɛyɛ stadiums no ɛnsa anaasɛ ɛntete ɛmpansam. Yɛti Honorable Kofi Adams. To renovate, we are going to refurbish well. When I took over and looking through the documents, huge sums of money, millions of cedis have been spent in the name of renovation, but we don't see anything. Accra Sports Stadium, Essipong, phase one, phase two, Baba Yara, say they have done phase one, phase two, but you go there and you can't find anything. And so we think that we must properly refurbish these. Wɔ ne sɛ abusuafoɔ, Minister of Sports and Recreation ɔpanin a ne deɛ Honourable Kofi Adams de to dwa no n'akyi ne ɛsan so busa sɛ sɛ hemfa ɛna mokɔ akɔsi stadium so. Ɔse sɛ ɔtoto n'ani a, baabi yɛ sɛ fata sɛ ɔmo si stadiums biara no, ɔmo de bi bɛkɔ. Yɛntie no kakra. That they can refer to as a stadium we will build in those regions. And we have said it, they are making savings from all other areas. We cutting government expenditure, we reduce size of government. So what it means is that we can be very focused and be able to do what is important. That is what the purpose. Wɔn sɛ wɔde sɛ abusuafoɔ, Minister of Sports and Recreation Honourable Kofi Adams nsɛm wɔ ewu nyina abusuafoɔ de to dwa. Nsɛm ne dɔɔso ɛna abusuafoɔ de wɔn nsa de brɛ mu na anɔpɛ na meyɛ atom. Ɛnɛ ɛbɔ awia no mmienu ɛbɔ pɔn sima 30 bɛtra ase na afei de agodie mu nsɛm emu ɛdɛ emu ehwam no asan so de aba bɛto mu. Nim sɛ wɔn nhyɛ deɛ aha na obi etie wafi de ɔyi firi a wɔ bigger problem. Yɛmfa to ɛmi adum abusuafoɔ brɛ mu n'akyi ɛbɛsan so adi nkɔmɔ deɛ de ho nsɛm pii de aba. Nsɛm no si wote fam ka anɔpɛ yi sɛ ɔdam no ne nsɛm nyinaa no ɛnso ɛde ba bɛto mu. Mi din ɛde Boakye Frederick, bɛtuma fam sɛ Bu Ga Te. Sika ketewa bi wɔ hɔ, sika kɛseɛ wɔ hɔ, ɛna too much money nso wɔ hɔ. Telecel Too Much Money promo no abɛdwa. Wɔ Telecel Too Much Money promo mu no, wobɛtumi adi 100 Ghana cedis wɔ da biara da akansie no mu, 20,000 Ghana cedis wɔ nawɔtwe bia akansie no mu, ɛna 1.2 million Ghana cedis wɔ akansie kɛseɛ paa ne mu. Ɛno yɛ Ghana cedis 200,000. Reload airtime kɛkɛ na nya point a ɛbɛma wonya akwanya a wode bɛdi nkonim. Dial *500# anaa kɔ Telecel Play app ne so na fa wo hyɛ Too Much Money promo no mu seesei a dwumadie yi ɛnhyehyɛ kakra da ho. Telecel, connecting energies. NLA ɛna ɛhwɛ saa dwumadie so ɛwɔ Caritas Lottery platform ne so. Meba Junior, menworo wo ho, menworo wo ho, mabra wo ho pɛn. Ei, na w'ani na agye a wogye wo ba gorɔ saa no. Na adeɛ a Onyame nam Dɔkta Amoah a ɔwɔ Pes Knowledge Natural Health Care so ayɛ, ɛno na ɛde m'anigyeɛ saa yi o. Pes Care awoɔ ho nsɛm deɛ, ɔte ne tɛ sɛ wo kaseɛ mu abuo, wo prostate ayɛ kɛse ama wanya dwonsɔ mu amanehunu anaa mpa so mmerɛwyɔ. Sɛ ɛyɛ stroke, diabetes, hepatitis B, pressure, sisi yadeɛ, afikyikurom amanehunu, ɛnam yade hodoɔ ɛne yadeɛ biara wɔ sa. Ne sɛ hɔ ara na mede Oluman ne Oledi kɔ check up o, ɔwɔ mfidie paa. Me yere n'adom akyerɛkuo nie, na nsɛm double double no, wohu ne sɛn? Ei, agorɔ hene. Ɔbaa a wopɛ sɛ wo hips anaasɛ wo to ɛyɛ akɛseɛ, yɛyɛ ho adwuma. Saa nso ɛna sɛ stretch marks agye wo wedeɛ abɔ so a, ɛno nso yɛyi firi hɔ. Barima a wo bɛrima sua na apɛ sɛ wopagya mu no, bra, yɛbɛpagya mu ama wo. Wobɛhu Pes Care ɛwɔ Accra, La Paz, Nyamekyɛ Junction, yɛwɔ Crown Prince School no akyi hɔ a. Kumasi, G Runabout, Medilab akyi hɔ pɛɛ, baabi ani ɛdɛ sɛ Human Rural Bank wɔ mu no. Sɛwiyɛ Ɔso, Mpomam, yɛne Church of Pentecost ɛna ɛdi nhwɛanimu. Tarkwa, Roman Stores, opposite Zenith Bank. Sunyani, wofiri Kumasi ɛrekɔ Cocoa House a, Rex, yɛne Total Filling Station no na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ Pes Care ɛwɔ 055 773 8555. Pes Care, quality head. Ɔman de hyeɛ ɛsiane ɔkwan pa a yɛfa so som yɛn customers nti, Apa Mamfi Rural Bank abɛyɛ bank a dodoɔ no agye ato mu. Abɛɛfo kwan a yɛde ma ne sika no nyinaa, yɛwɔ bi wɔ ha: Express Automated Clearing House, mobile money transfer, Apex Link I transfer, ɛna Western Union. Yɛn branches yɛdidi so yi, yɛwɔ electronic banking nso wɔ hɔ, ɛyɛ 24/7 ATM services. Baabi ani sɛ hwi bɛkɔ ayi sɛ hwi dwena ase Asankragua ɛna Dunkwa Ɔnɔfɛn yi, switch bankers draft ɛna SMS alert a ɛma ho deɛ ɛkɔ so wɔ account mu no, ɛno nso ka ho. Apa Mamfi Rural Bank deɛ, yɛn nsɛm o, yɛwɔ easy loan products ɛma aban dwumayɛfoɔ nyinaa. Na less than 3 hours na wo nsa ka wo loan dadadadada. Ɛba no third party ne comprehensive insurance nso a, bra Upper Mamfi Rural Bank. Yɛwɔ 17 branches and more, Asankragua, Agona Mamfi, Sahwi Dwenase, Sahwi Wiɔso, Sahwi Bɛkwae, Sahwi Akwantɔmmra, Dunkwa Ɔnɔfe, Diaso, Baabiani, Suama Dadeɛ So, Dwokɔ Aheman, Dankyira Subin, Wassa Dwaabo, Agyaka Amanso, Sahwi Nzawora, Awaso, ɛna foforɔ koraa nso aba Sahwi Asɛmpa Nnɛyɛ. Nneɛma di dwa na mfaso bum mmra wo sika so. Yɛn head office wɔ Wassa Nkwaa so. Frɛ yɛn 0243 116 966 anaa 0244 948 600. Afei 0549 040 570. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛnim mo firi tete. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛsom mo daa. Yɛse yɛreba deɛ a. Amanfoɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn afuom ne yɛn kwaeɛ bɛgyina na ewiem nsakraeɛ nsunsuansoɔ no abrɛ ase nti na GCFRP ne Red Plus de Enable dwumadie yi abrɛ mo, titiriw mmaa, wɔn a sɛbe wɔadi dɛm, mmabunu, ne tukɔtenafoɔ no, mekyerɛ migrants. Ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho hyem na yɛduadua nnua na yɛbɔ yɛn kwaeɛ ho ban nya so mfasoɔ. Enti mese obiara nnua bi, nneyɛe ara, obiara nnua bi, yɛmmɔ yɛn kwaeɛ ho ban, na ɛno na ɛde sika bɛba, obiara nnua bi, yɛbɛnya carbon credit, mmɔfra nya bi, mmabunu nya bi, mmɛn nya bi, na wɔwɔ so nya bi o, na wɔn a wɔwɔ sintɔ nso, obiara nya bi. The Enable Initiative is proudly sponsored by GCFRP and Red Plus. Kwame rehyehyɛ ne multi-bet o gye di sɛ ɛbɛfa ama ne nnamfofoɔ ne n'akyitaafoɔ nyinaa. Ɔde Betwayfoɔ Bet Influencer, ɛyɛ bet ho ade foforɔ a aberɛ ɔkyekyɛ ne code no, ɛtumi ma no nya sika. Codes dodoɔ a ɔkyekyɛ no na ɛkyerɛ sika dodoɔ a ɔbɛnya. Obiara bɛtumi ayɛ Bet Influencer o. Wei ɛyɛ ade foforɔ koraa a ɛdi kan wɔ wiase afanan nyinaa ɛfiri Betway. Kae sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho. Gaming Commission of Ghana nsa hyɛ aseɛ. Wonni mfeɛ nnunwɔtwe a, ɛnkɔ ho. Bet no wɔ nyansa mu. Fpac yɛ aduro pa a ano ɛnam a ɛsɛ tipayɛ, flu, cold, ne catarrh ho yaw. Fpac tutu yaw a ɛfiri mene mu kuro a aborɔfo frɛ no sore throat no. Fpac dwodwo honam mu yaw nso. Na sɛ woyɛ adwumaden nso na wo ho tutu wo a, Fpac ma wo ho dwo wo fɔmm. Saa ara na wɔn a ɛpɛ sports, akansi ahoroɔ ne mmirikatu nso no, sɛ wɔn honamdua no yɛ wɔ ya a, Fpac wurawura wɔn apɔw mu ko ma yaw no yɛ dini. Fpac ko tia feverishness. Fpac dwodwo ahoɔhye a ɛbata fever ne malaria ho no. Saa ara nso na Fpac ko tia sasaborɔ mu yaw na wo honam ayɛ bosaa no. Fpac so ma wo ho sɛpɛw. Wobɛnya Fpac wɔ pharmacy shops ne chemical seller shops ahodoɔ wɔ ɔman yi mu baabiara. Fpac yɛ abusua duro ma wɔn a wɔadi mfeɛ dunsia ne akyire, asthma ne ulcer ayarefoɔ. Apemfoɔ ne mmaa a wɔma wɔn anufoɔ deɛ, ɛnsɛ sɛ wɔfa Fpac. Sɛ wofa Fpac nnanu na wo ho antɔ wo a, kɔhu dɔkta. Fpac blows your pain away. Ɛberɛ bi baeɛ a, na sika amaneɛ ho nsɛnsɛm bebree. Mede wo sika no ama ne kaa firi nnora o. Ankyɛ biara na momo baeɛ. Ɔde tumi no bɛhyɛɛ wo nsa. Ah Akosua, hwan na ne mmerɛ mu ɔde sika titiritie nante aberɛ a wobɛtumi de afa momo so? Ɛno ara ne sɛ wode wo nsa bɛbɔ so kɛkɛ. Sika no bɛkɔ ntɛmntɛm a asɛm biara nni ho. Me nsa aka invest me sika no o. Me nsa aka pension sika no o. Me nsa aka loan no o. Momo te gyidi a wowɔ ma no ase. Ne saa nti, ɔde ɛkwan pa a ɛbɛbɔ yɛn dwumadie ho ban te sɛ South Pin Reset aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a momo ho banbɔ no bɛkɔ n'anim kɛseɛ. Momo de 0244 300,000 pɛ na ɛbɛfrɛ wo. MTN anaasɛ Momo adwumayɛni biara mfrɛ wo nka sɛ fa wo Momo pin anaasɛ wo one time password no ma no. Afei nso, mɛmma ne sika mma obi a wonnim no anaasɛ wontumi verify ne din. Ɛ approve prompt biara a ɛnyɛ wo na wohyɛ aseɛ. Momo, still wo nsa ka. MTN. Ei wifey nɛ sɛn na woyɛ active sei ɛde te kane wobɛhɛ no woamoamoa wo ho denam ho oo. Hwɛ me wura saa berɛ no na me nyaa araba ba zen pills ɛduru mafikyi kora so ɛnyɛ o ɛtumi ka me sɛ dwee bosome bi wɔ hɔ nom a hɛ ɛmma yie ɛtɔ da ba a ɛtumi ba sei bum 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 ebi nso wɔ hɔ a me nya atenka biaa koraa sɛ me ne wo bɛhyia Ɛhɔ de na ɛha me o. Oh araba ba zen pills yi baa yɛ yi ɛyi saa haw no nyinaa firi hɔ ɛnɛ mogya di me mu afuru sane yie me mogya so asɔne korogyee. Ah what? Wayɛ ɔbaa simma paa. Aye. Naraba Bazin. Pills asoɛ mo mmaa yi. Huntru Capsules nso asoɛ yɛn mmarima no paa ama sesei deɛ na ɔdwonsɔ ntɛmntɛm pii no wanya ahotɔ. Deɛ ɔno ɔdwonsɔ a ne mu yɛ no ya, ɔno nso ho atɔ no. Dwonsɔ a emu apaeɛ, divided urine, Huntru Capsules abeyi ɔhaw nyinaa afiri yɛn mmarima yi so. Me wura, na wokae last time a ɛnka woyɛ asɛe wo ho wɔ bus mu no? Ei, asɛm na woakɔbɔ so ei! Sɛ dwonsɔ no afuu me mu o, mese manhunu hwee, mɛhunu ara ne sɛ, Ɛɛ! Oh, mahu sɛ ɛreba saa, ɛdu baabi nso koraa a, madwonsɔ wie a mefiri sɛ mawie no, na sɛɛ kakra aka mu. Waa! Oh, sese Huntru Capsules ayi ɔhaw no nyinaa afiri hɔ koraa. Araba Bazen Pills ne Huntru Capsules, ebi wɔ pharmacy ne chemical shop biara mu. Wɔ Sehwi ne ne mpɔtam hɔ a, wobɛnya bi wɔ Kendis Licensed Chemical Store wɔ Sehwi Wiɔso, wɔfa Kisi Herbal wɔ Dwenase, Ernestina Herbal wɔ Sehwi Bɛkwae, Junior Asamoah ne Prince Moses Pharmacy wɔ Asan nso, SK Dua wɔ Sehwi Dweabo so. Wobɛtumi afrɛ Kulon Ghana Limited wɔ 050 49 066 65, 0545 90 66 65. Sɛ mpanyin ka sɛ nom nsuo twɛn ɔpɛ a, na ɛnyɛ nsuo biara kɛkɛ o, na mmom nsuo a ɛbɛma wo atumi agyina ɔpɛ ano. Dan City Natural Mineral Water, ne sachet ne dispenser bottle yɛ nsuo a yɛahyɛ da ayɛ de akum wo nsukɔm. Dan City Natural Mineral Water, pɛ bi nom woate? Aane o, yɛnom nsuo de kum yɛn sukɔm. Nom Dan City Natural Mineral Water. Beaeɛ a yɛyɛ nsuo no ho te yie paa. Yɛwɔ 500 millilitre sachet ɛna 19.5 litre dispenser bottles ma afiafie ne offices. Hwehwɛ yɛakyi kwan wɔ Number 27 New Ridge a ɛwɔ Tanoso kwantempɔn no so hɔ ara. Frɛ 0596 60 47 43 anaa 0208 46 62 56 na kɔtɔ bi yɛ w'ayeforɔ, ayie ne badwam nhyiamudeɛ. Dan City Natural Mineral Water. Nsu papa nie. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Abusua ma memma wo akwaaba nsan mfa wo mmra dwumadie so. Aha yɛ Liberty 92.7 FM. Ɛberɛ aso sɛ anɔpa yi yɛne amanyɔfoɔ no si nkonnwa na yɛgye wɔn nso so adwenkyerɛ wɔ nsɛm a anɔpa yi nyinaa yɛdi agu pono so sɛ yɛba bɛdi mu nkɔmmɔ. Na ɛno a ɔyɛkyerɛ ɛkɔɔ so wɔ Nkran a wɔde petition kɔ kɔba aban. Na ɛno na ɛse The chief of staff at the office of the vice president, Alex Segbefia, says the government will thoroughly investigate a petition submitted by the opposition New Patriotic Party, NPP, alleging intimidation of its members by state agencies. Speaking on Joy FM's top story last Tuesday, that was yesterday, September 23, Mr. Alex Segbefia confirmed that the petition presented during the NPP's protest march to Jubilee House had been received and would be subjected to due process. He says, and I quote, We will put it before the appropriate group or persons and ascertain the veracity or otherwise of all the issues in there, and then we will deal with the matters appropriately in terms of a response, he said, unquote. Representing the NPP this morning, ɛyɛ mia me nua me yɔnko Kofi Abiao. Kofi, good morning. Good morning. Napomwa. Under control. Under control. Mesan nso ɛwɔ Isaiah Kwaten wɔ Isaiah ɛyɛ NDC communication team member. Ɔsan nso ɛyɛ dean of ɛyɛ the communicators. Ɔsan nso ɛyɛ regional MASLOC boss. Isaiah, good morning. Yeah, good morning, Kasi. Na April. Nyame adom na wɔyɛ. Bɔkɔ. Ɛdɛ nyame ase. Kofi ma memfa mfiri hɔ ɛnora a ɔyɛ kyerɛ a moyɛ yi ntiatia bɛn na aban a waba yi etiatia mo ɛne mo nuanom binom mfa ahodeɛ so. Yo, me nua, meda ase. Anɔpa yi, ma memfa nkyerɛ sononko ɛma watiefoɔ mpempem a wɔtie Liberty anɔpa yi. Na menkyea me nua pani Kundes Bedu, agya, ɔno ada Roma. Ɛna wama yɛn akwanya sɛ yɛmmɛgyina party no anam nkasa. Na Kunda nso bɛnya no ayi ahoɔden a na ɛfi ne secretary eh, me nua Atamafo menkyɛ no anɔpa yi. Ata nso bɛnya ahoɔden a na ɛfi eh, ne chairman anaa ne chair, yɛ chairman chairman boafoɔ no Nyame menkyɛ no anɔpa yi papaapa na menkyea me nua Pope na baabi a ɔwɔ biara menka sɛ Nyankopɔn nka ne ho na ɔnsa no yareɛ ntɛntɛm na ɔntumi mmɛka yɛn ho na mekyea me nua ba Stella na mekyea partyfoɔ no nyinaa from polling station eh, electoral area constituency region na menkyea me regional chairman chairman Benjamin Ama ɛne ne executives no nyinaa na menkyea me regional communications officer ɛyɛ mea me nua Harry Ojaba na me nua anɔpa yi asɛm ɛda pono so yi sɛ eh, yɛse eh, aban ɔte so yi ɛyusu eh, state security ataataa partyfoɔ no a nnora akyi yɛyɛɛ ho yɛkyerɛ nnora yɛyɛɛ ho yɛkyerɛ no eh, me nua ɛte saa eh, mpanin se wankasa otu ho a yɛyi ayi bɔne na ɔman mu yɛde mmara na ɛyɛ adwuma sɛbe obiara mmu mmara so ɔn sɛ seesei ɛte yɛ kura na mewɔ me fie a na mewɔ yi na polisi ba sɛ ohia me wɔ police station na eh, meka sɛ obi a o me wura police meyɛ adeɛ anaa me nsa kura adeɛ mu nti kɔ mɛba na ɔka sɛ ogyina so ɛɛde me kɔ a eh, Ghana mmara no na yɛakyea no kakra o sɛ me time a mede ahyɛ no sɛ bi a mɛba no mankɔ a that is where the police can use force on me but police bɛkyew sɛbe memmɔɔ korɔno menkum nipa na meka sɛ police kɔ na mɛba na police gyina me so ɛde etuo ne wei gyina me so a ɛma democracy a yɛn nyinaa yɛapere sɛ yɛ practice no ntwa yie na ade nti na party no ka saa yɛn nyinaa yɛnim deɛ police ne aban no de yɛ kyɛ ma wontumi meka aban a aban na appointe IGP na appointe yokofoɔ ne yoko panin ne wei mu nyinaa na ɛkwan a wɔde kyɛ ma wontumi ɛfaa so kyɛ ma wontumi ɛdeɛ na wayɛ mo susu sɛ ɛɛ wayɛ bɔne fine ɛɛ nipa deɛ Ghana yɛ constitution no until sɛ a court of competent jurisdiction adi nipa n'asɛm abua n'asɛm no wontumi nka sɛ sɛbi ɛɛ asomasi anaa ɔbɛnten wɔawia anaa wayɛ sei nti na ɛɛ yɛde somɔ ɛto obi so a yɛse allege nti kyama wontumi na ɛdeɛ nko ara na wayɛ a yɛfaa no the way mo si bɛfa kyama wontumi tu a ɛɛ Iraq foɔ koraa no ɔmo koraa ntumi fa bi nkɔ ako ne nyinaa mo de ba kyama wontumi fie mo kyerɛ kyama wontumi hwɛ kwan a mo de ne fa so bail condition na ɛso nipa no ɔnhu dwane o bail na na ayɛ a na yɛde to nipa ti so no ɛkyɛ sɛ ebi a ɛɛ yɛgyaa wa na wadwane nti saa na ɛteɛ de a yɛmfa bail nto ti so deɛ hia koraa no sɛ obi bɛgyina w'anam na sɛnea ɛbɛyɛ a ɔndwane na bail a wɔde too ne tiri so oi ɛtumi kyekyere western north na ne nyinaa ɔnkɔ ɔmmra ɔnkɔ ɔmmra na motete kyɛma wontumi saa ɛntwa akyiri yɛn nua aborɔnye ɛno akyi deɛ yi a fine aborɔnye akankasa na ɛnyɛ a ɛkwan a wɔde aborɔnye faa so misdemeanor yɛsɛ yɛn no koraa yɛ somo a anaa bɔne a esua wɔ bɔne mu na ɛɛ mo de aborɔnye akɔkyɛ mu bail mo ama ne bail ɛho nkora ne ba ɛho finance minister a wagyina Ghana nam apere nkɔsoɔ ne yiedie ama Ghana hwɛ kwan mo de ne fa so kɔɔ ne fie mu nim sɛ finance minister woni ya ba mo kɔɔ ne fie kɔ ransake ne fie ɔho hwɛ ɛɛ eh, governor of the bank of Ghana ɛkwan mo de ne fa so ransake ne fie kɔ tete ne sisi camera ne masa bebree ɛne appointees bebree social media ɛde asɛm na obi nka da ɛde asɛm ɛna obi nka da Akufo Addo Felix Ofosu Kwakye wanka sɛ papa no ɛyare prostate acute prostate eh, cancer yareɛ bebree papa yi na ɛnam wei yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn bɛyɛ yɛadom na yɛatumi anya saa mfie no bi papa yi na ɛnam wei yɛn nua Sammy Gyamfi wanka sɛ Akufo Addo na eku ne yere na ɛwɔ sɛ anka Akufo Addo frɛ no. sɛ bra ana court frɛ no sɛ bra na bɛkyɛkyɛ but ɔmo ne nam asɛm a NDC fo ka fa Akufo Addo ho obi anyɛ obi ahwɛ o na eh, social media activist eh, Adenta Kumi ɛkwan a ɛkɔfaa so kɔkyee no nti ɛdeɛn na ɛsi yɛ kwan sɛ yɛhia obi a yɛbɛto nsa afrɛ no sɛ masa bra yɛne wo ni nkɔmmɔ yɛ mmra no ɛnkyerɛ saa o sɛne yɛn nyinaa kɔtena ase agye ka bi ma nka bi tuu mu ɛnkyerɛ saa hwɛ ayi this guy Fanti Comedy ɔno na ɛyɛ ne TikTok ɛna obi bɛka asɛm na moatwa deɛ nipa no kan no afiri hɔ deɛ mene deɛ na ɔyɛ no moatwa afiri hɔ na nipa no agyina nipa no asɛm so akye aberante yi momma ne bail kura mo sɛ momma ne bail nti sɛ obi yɛ bɔne ɛna na ɔsɛ yɛ punish na mo deɛ na moyɛ no adɛn na monka ɛno akyi yɛkɔ akwatia na a whole vice chairman because seesie yi a yɛwura Siedu Nketia ɔnam mu a ɔyɛ ne thank you to yi fa oniwa a vice chairman no ɛna ɛwɔ nanam na vice chairman aka kyerɛ minority leader a ɔyɛ vice chair of the ECOWAS parliament na vice chairman aka kyerɛ ne sɛ sanka mbɛbɛto Afenyo-Markin wɔ ha a anka ne kurom yɛbɛyɛ by election na ɛno deɛ yɛho hwee ɔmo sɛ ɔmo kyee no time bɛn na ɔmo de kyee na time bɛn na ɔmo bia no that is their own problem nti selective justice a ɛkɔ so wɔ Ghana no ɛna yɛka ho asɛm chairman vice chairman of a political party egyina abɔnten ɛde ne nsa pempem ne nua your mother, your mother, your mother ɛno deɛ hwee ni hɔ. A whole communication officer constituency ɛnyɛ region kora na kɔ national ɛka sɛ ɔmo nya Afenyo-Markin Nana bi ɛna Annoh-Dompreh a ɔmo bɛku ɔmo ɛno deɛ obiara hu bɔne a ɔmo yɛ ɔmo kaeɛ but yɛ deɛ no a yɛ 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 obiara hu sɛ obiara di sika o na yɛakye ɔmo detain ɔmo ɔmo ha mo ɔmo sɛ obiara nka sɛ obiara yɛ bɔne a ma yɛ nkyi no o ana ma yɛmfa no nkɔgyina mmara no but yɛwɔ mmara a yɛde bu ɔman no sɛbi nipa koraa no otwa nipa tia no oku nipa a yɛsɛ ɔyɛ suspect until sɛ yɛde no bɛkɔ court na sɛ mo nkurɔfoɔ no etumi ka asɛm na ɔmo fɔ ɔmo di na yɛn nkurɔfoɔ ɛka asɛm na sɛ mo kye ɔmo bail koraa no granted of bail koraa no akɔyɛ nsɛm a na ɛnyɛ selective justice and wobɛka NDC foɔ no bɛ ɛyi bɛ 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 bɛyɛ ayi bɛgye wɔ akyi ana wɔn bɛ defend it sɛ oh, the law is the law, mmara no na ɛyɛ n'adwuma but ɔman no time a Akufo Addo deɛ no si yɛ no nyinaa no Akufo Addo was in charge obetumi aka sɛ ayi asomasi mɛnyɛ saa ɔman panyin bɛtumi aka but woyɛ hwɛ haa na NDC foɔ ka nyɛ hwɛ nyɛ hwɛ ɔhun sɛ ɛyɛ na yɛka kosi sɛ oh sɛ mo daakye ɔman no sɛ table ne tɛne a yɛn nso ɛbɛyɛ bi sa ɛsaa na yɛde tena ɔman mu ana yɛmfa saa ɛntena ɔman mu obi anka sɛ obi yɛ bɔne mɛntwe na so obi anka sɛ obi ɛkɔdi sika mɛntwe na so ɔmo kan nom ka so Abronye kan polisi sɛ polisi agye nipa bɔ ne wɛrɛ kuro yi so ɛmurɛ fi oh but ɛyɛ yaw ɛyɛ yaw sɛ nyinaa yɛ sɛ all men are equal before the law na yɛn nyinaa sɛ obi yɛ adeɛ na yɛntumi nkye no na obi yɛ adeɛ kye na ɛyɛ yawdie ɛna ɛma yɛ ɛ ɔmo de yɛ saa o. Nti yawdie na mo de yɛ nea mo yɛ nnora no. Yɛ dabi adeɛ ne yɛ kyerɛ mekyerɛ sɛ nsɛm a asisi na mebobɔ so akyerɛ wo no. Ba nea nea Abronye yɛɛ no wofoa so. Mese Abronye memfoa so sɛ obɛdidi pani atɛm because yɛn nyinaa no bɛyɛ Bible no mu sɛ di wo na wodi wodi pani atɛm no yɛ kyewa. Wodi pani atɛm no yɛ kyewa yɛakyew but ɛkwan a wɔde Abronye fa so yɛkyew yɛkye nkurɔfo o woyɛ bɔne a yɛankasa mɛnkye wo mɛnkye wo but ɛkwan a wɔde nipa no bɛfa so ɛna ɛkyerɛ sɛ ɛboro so because obi se ah sɛ ɛyɛ agye bi mpa aboa kakraka sɛ ɔka ne terms bi na sɛ obi sɛ obeku nipa ɔne saa saa nsɛm wei deɛ na emu odu mibisa o. Metie o. Mibisa o. Sɛ me nyi wa no. Sɛ IGP obi ka sɛ IGP mpa aboa sɛ bibi bi me deɛ memfoa so sɛ yɛn nipa ni atɛm ana yɛn ni atɛm koraa na obi ka sɛ yɛnyɛ obi a ebeku no na nipa no ɛne nam hɔ so woka sɛ wonya nipa no a obeku so ɔnso ɔso defend no nti hyia na ɔso ku ɛ wɔn bɛka sɛ waku nipa ɔn nti ma yɛ nsosɔ nsɛm bi so sɛ nya ɛnyɛ manka sɛ deɛ Abronye yɛ no ɛyɛ ɛnyɛ but yɛnhwɛ sɛ Asɛm a yɛde dii Koku no, yɛmfa nni Kofi na mmara no nyɛ adwuma. Okay. Nti deɛ akɔyɛ akɔyɛ sɛ oh y'aban wɔ power nti yɛyɛ deɛ yɛpɛ. W'aban wɔ power. Nantwie, sɛdeɛ ne podua no anka wɔ ne to no, saa nso na ɛnni gyina wɔ kɔmfoɔsa mu o. Nti ɛno na ɛma yɛn nua mu bi ɛka sɛ sɛ yɛn nso table no tɛne a, and who knows, wo deɛ na bi a wakye nipa no, ɛɛ eh, wakye nipa no, watetee no, fine, wapue. Wapue no, who knows sɛ ɛkyena wo koraa deɛ obi koraa nkyew. Na ade asɛm foforɔ nso aba. Nti me deɛ mensosɔ saa nneɛma so ba yɛma pɛpɛyɔ ɛnyɛ adwuma. So obi yɛ bɔne, obi adi sika, bɔne bi a obi ayɛ biara no, yɛma mmara ɛmfa ɛmfa mfa mmara kwan so. Alright, meda ase. Isaiah. Yes sir. Ma mentie. Yo, uh, ma meda wo ase na menkyia atiefoɔ. Uh, yɛn nananom ɛretie. Saa nso ɛna me minister yɛwura uh, Wilbert Petibrentum ɔretie yɛnkyia no. Ɛna Sam Jerome so me ne ɔkasa yi ofiri amanɔne aba abɛpie mu wɔ Ghana a ɔrehwɛ yɛ live ɛnɛ anɔpa yi nti yɛnkyia ɔmo. Collins nso adaroma nti na mete a ɛna me constituency ɛyɛ uh, chairman nso yɛnkyia no. Kwasi memfa nkɔ Bia West. Uh, menya bɛtena ha yɛ a na ɔmo hwɛ yɛ yie paa nti yɛnkyia MP wɔ hɔ Mustapha Madu Tanko ne ɛyɛ me chairman Nana Ahmed Ibrahim ɛna me DC Syria College wɔ hɔ Exhibit odi ne birthday ɛnɛ ɔne Agya Koa nti baabi ɔmo wɔ biara no yɛma ɔmo happy happy birthday ɛwɔ Bia West. Uh, me nua ɛm sɛ NPP foɔ I don't know mmerɛ a ɔmo bɛhyɛ ase ɛho sɛ they should be serious sɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ bɛfa ɔmo serious na me nua Kofi deɛ I think sɛ mmerɛ bi a yɛbɛba ha biara no ɔyɛ ayɛ sɛ ɛnɛ ɔbɛka ne sei adeɛ kye ɔbɛka ne sei. I remember very well sɛ me ne no bɛhyia ha about aborɔnyɛ comment ma ɔka ma obi ate sɛ deɛ aborɔnyɛ yɛyɛ no wanyɛ ne yie but ɛnɛ deɛ ɔka kyerɛ sɛ deɛ aborɔnyɛ ka kyerɛ IGP ano sɛ ɔsɛ ne mpaboa kakraka. You see this But in all no still wa condemn the act. Nti wa condemn act no na sɛ na sɛ yɛ interrogate nipa no a ne haw ne sɛn? Act no a wa wotumi hu sɛ ɛnyɛ watumi afrɛ whole IGP a ɛwɔ sɛ wɔ investigate corruption related matters sɛ ɔyɛ corrupt na wohwɛ aborɔnyɛ sɛdeɛ ɔbehave te sɛ Ghana yɛ ne deɛ na ɔdi panin a sɛbe mmara no constitution no ɛma ne ho kwan sɛ ɔno ɛna ɛmmɔ mmɔden sɛ yɛde pɛpɛre yɛ bɛyɛ adwuma no sɛ nipa wei yɛto yɛn nsa frɛ no yɛankɔkye yɛankɔkye aborɔnyɛ in a rainbow style o. Saa nkurɔfoɔ a wɔbobɔ wɔn din, obiara nni hɔ a sɛbesɛbe yɛkɔkyee no rainbow style o. Ɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛ invite wɔn. Even Chairman Wontumi. Chairman Wontumi was invited. Time a ɔfrɛ Ghanafoɔ mo mmerɛ o, saa mmerɛ no, na wa default time ɛwɔ so ɔba yɛfrɛ no sɛ Yoko bɛyɛ two or three times. Ɛna wɔn kɔsii n'akyi. But time a yɛkyere Chairman Wontumi was when he had availed himself. Yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ NPP foɔ sɛ mmara no ɛyɛ 1992 constitution yɛtwerɛ no ɔma ntwerɛ bi yɛnua Kofi Abeaw but ɔmo ɛna ɛkyerɛ sɛ ɔmo tumi interpretate no eh, papa but deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛdeɛ na asie wo a wotie mi ɛdeɛ paa na aban wei baa yɛde ayɛ NPP foɔ edin bɛɛ na ɔbobɔ Chairman Wontumi Chairman Wontumi was invited and wonim na Kofi ka asɛm bi about bail conditions ah wo yɛse wawia sika 1 billion na sɛ yɛ baili wa do you expect sɛ yɛde 100 cedis na ɛna ɛbɛto so no ɛno nti ɛno akyi na metie yoko foɔ ɔmo se sɛ yɛde woba yoko na sɛ yɛma wo bail a offense no ana sika no nneɛma a yɛpɛ sɛ yɛ investigate wɔ ho no yɛhwɛ ɛho kwantum no na yɛde ayɛ dɛn yɛde ama wo bail because sɛ wodwane a saa sika no ɛna yɛde bɛhyɛ ɔman no nneɛma anasɛ yɛde ɛbɛ yɛde bɛsi agyinamu so what is wrong with that ɛna sɛbi o yɛde bail condition ɛtoo so a ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi sɛbi yɛntumi nyiw ah na nnura akyi a mo firi aban mu yi ɛnyɛ yɛfrɛ no sɛ nɛ ɛɛ branch ampɔ ɛna ɛbɔ wɔn mmɔden kɔ yi ɛɛ yɛnua ɛɛ kyɛma wontumi nti kofi asɛm a wɔte a wɔkeka yi deɛ mente aseɛ o wose fanti comedy aberanteɛ yi abɔ mmɔden a organize ne tiktok inciting public against the president to the point sɛ yɛ threat president sɛ yɛbɛku no ɛde no ahyɛ sɛbe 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 bɔtɔm te sɛ deɛ yɛn nuanom a wɔkɔwu wɔ yɛfrɛ no sɛ ɔbo ase yi wote yɛ sosɔ saa adeɛ no so na sɛ yɛ invite saa nkurɔfoɔ yi a what is wrong with that na ɛnyɛ nwanwa sɛ Dr. Mahmood Bawumia after deɛ aberanteɛ yi yɛ yi ɔba abɔnten ɔbɛka kyerɛ sɛ Dr. Mahmood Bawumia ne place yi kɔ mpɔ mi yɛ yi no ampa mpɔ wie ɔkɔɛ kɔyɛ na awa awa tu telling him sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ paa. NPP foɔ yɛmfa wei sɛbesɛbe ɛnkyekyere ɔman. Ah, na wo ɛne NPP Kofi Abia wote a wobɛka intimidation a mode ɛyɛ NDC foɔ. Western North dehyeɛ Ɔhema Boama bɛneɛ mo jelii no ɛdɛn na ɔkaeɛ? Ɔkasa de tia Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Memfa wo nkɔ akyire o. Ɔhene ba Boama bɛneɛ a ɔfiri Yɔɔ ha. Ɔno nso ka n'adwen. Moyɛɛ ne dɛn? Mo waban mo jelii no ɛma ne kɔɔ jail. Sami Gyamfi, lawyer Sami Gyamfi, mo yɛ ne dɛn? Mo kyee no. Kwaku Ayido, time a na ɔyɛ NDC, yɛ deputy eh, eh, general secretary, mo yɛ ne dɛn? Felix Ofosu Kwakye, mo yɛ ne dɛn? Yɛayɛ chairman Ofosu Ampofo, mo yɛ ne dɛn? Ɛnɛ majority leader a ɔsan yɛ yɛfrɛ de sɛ eh, sorry eh, finance eh, minister Cassiel Ato Forson, dɛn na mode yɛɛ no? Mode ɔmo nyinaa kɔgyegya mmara no sɛ mmara no ɔmo ni na adɛn nti ɛna nnuru akyi yi awo just 8 months, 9 months yɛbaeɛ na sɛ sɛbio yɛ invite mo sɛ nneɛma sei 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 mo mmara no yɛnyɛ nhwehwɛmu a mote a moyɛ demonstration na nyɛ wɔn ahwɛ no a demonstration bi ɔmo yɛ kɔsi sakae yefoɔ ne sɛbisɛbi goro boys bi yɛyɛ ɔmo interview kora sɛ masa mi de mi nim wɔ ɛno ano sɛ ɔmo bɛbɔ yɛ amaneɛ sɛ yɛ mmara na yɛde aba abɛdwɛn ne. Ghana is in the right hands. 8 months a yɛto aba no, Ghana ni biara ni hɔ a sɛbi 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 o complain. Ɛyɛ mo a 8 years mo sɛ ɔman no edi ɔman no sika a yɛfrɛfrɛ mo ama mo abɛyi ano no, mo na mo feel sɛ nneɛma nkɔ yie. But apart from that, the 8 months ɛnu ekyi yaw te abɛn 8 months yaw wosi yɛ hunahuna o na hwan na yɛ hunahuna no? Aborɔ nyɛ ɛnu ekyi a yɛyi no. Hwɛ nsɛm bebrebe a wase aba abɔnten ase aba bɛka. Wote ha defend such a person. Aborɔ nyɛ na sɛbisɛbi o yɛbɔ ɔmɔden invite no sɛ ɔsi IGP yɛ corrupt, only evidence a yɛ man ne bail bɛyɛ about 2 or 3 days no. Go to TikTok and go to Facebook, kɔhwɛ nsɛm a aborɔ nyɛ ogu so a ɔyɛ dɛn ɔka. Nti yɛ dɛn na asesa? But maame nsa nka nkyerɛ NPP foɔ no, me nua Kofi, sɛ you see, biribi ɛyɛ wrong ɛyɛ nnura akyi a na wɔ nnura akyi a, and I don't think sɛ ɛbɛyɛ right. Sɛ biribi na ɛyɛ wrong nnura akyi a, ɛnɛ I don't think sɛ ɛbɛyɛ right. Nti yɛsrɛ wɔn, the police system, I just don't want to say sɛ it is being politicized. Menua, yɛbaayɛ no sɛbi yɛmfa apolisifoɔ foforɔ o anaa meboa? Yɛmfa apolisifoɔ foforɔ. Apolisifoɔ amfa nsa nka mugya maayɛ no deɛ mo kɛn sɛ saa na ɛteɛ deɛ a EOCO executives na mugya maayɛ no, ɔmo a na ɔmo wɔ hɔ. So what has changed? Is it the same polisifoɔ na the same court system, the same people na ɔmo jaili Ɔhema bo ama mo ne saa nkurɔfoɔ a mo bɛbɔ din no? 8 months time ɔmo nyɛ. Nti sɛ Ghanafoɔ ɛretie yɛ ɔsofoɔ ne westernfoɔ nyinaa ɛretie a, this is a party a ɛni kwan sɛ yɛfa ɔmo serious deɛ ɔmo bɛka biara, because ɔmo afie koraa no te sɛ deɛ Paul kaeɛ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmo timi mpo yɛ dɛn ɛtoto ɔmo fie na ɔmo abɔ mmɔden aba abɔnten abɛka sɛ yɛhunahuna mo. Wɔn na yɛhunahuna wɔn? Kofi ti a yɛhunahuna no Western North, ɔmo mmɔ nipa ba anaa Western North fo de ɔmo nyɛ NPP foɔ. We are talking about ɔmo a sɛbisɛbi o kabi a nka bifoɔ, ɔmo a even yato aba mo ɛtie ɔmo sɛ mo anyɛ wei, mo anyɛ wei. Ɛwɔ sɛ ɔmo tena ase na ɔmo reflect kora. Ɔmo sɛ da ɔmo nye ntumpo sɛ Ghana foɔ na ɛto aba mmerɛ bi a supposed to be ɔmo a ɔmo a ɔmo a. Nti 8 years ne nyinaa no bibie no a ɛbɛyɛ yɛ ɔmo fɛ. Nti deɛ mɛka akyerɛ obi a wɔte afidi kɛse yi sɛ it's about time sɛ ɛni kwan sɛ yɛ take NPP serious for embarking on such demonstration. Na wonim demonstration and ɔmo government bebree na akɔ so na ɔmo deɛ no mpo deɛ ɔmo yɛ a ne yɛ kyekye ɔmo sɛ ɔka Ralph mo face the country Oliver ɛfrɛ no sɛ ɛbaka vɛma wɔ mo mo taa mo kye ne tum. But ɛno akyi ɔbɔ mmɔden ayɛ ne demonstration, obiara anyɛ no hwee. Mo present yɛ frɛ no sɛn petition, mepakyɛ wakae ne ha ma obiara tie. Alex Segbefia ɛnyɛ ɔna gye yɛfrɛ no sɛ ɛ petition no ade sɛ wɔredi ama obiara mpo ayɛ dɛn ate. Yɛse obi a ɛwɔ sɛ deɛ mode aba no yɛbɔ mmɔden ne yɛhwehwɛ mu bia yɛbɛhwehwɛ mu. And maame nkyerɛ wo deɛ nti a NDC aban led by John Dramani Mahama ne second coming ɛyɛ better than them. Mpakyɛ yɛkɔɔ Ablekuma ɔnso ɔmo yɛ dedaa sɛ yɛabo Hawa Koomson ebi nsii da anam ne akwasi ɛnte saa. Mpakyɛw sɛ yɛbɔ mmɔden ɛkɔkye nkurɔfoɔ mako mako 8. That is listening government. Ebiem, me ne wo kasa yi, yɛkɔɔ Akwatia. Saa organizer yi a yɛreka n'asɛm yi. Mpakyɛw sɛ ɔno nso yɛ invite no a yɛ yɛ interrogate no. Deɛ woka yi, yɛ invite no. Ba mo deɛ mpo deɛ ansi da. Ansi da. And ebiem sɛ obi yɛ threat wo a, wo ankasa no, nti wontumi nkɔ nkɔyɛ case. Wote a wo so wo chairman life obi abɔ mmɔden atrɛtee no wadaworo ma wo chairman ɔntumi nkɔ police station nkɔyɛ case sɛ asomasi yɛ atrɛte me ɔntumi nkɔ anaa anka abɛtena ha yi yɛkɔɛ ba polisifoɔ mpo anyɛ dɛn anye but you want it to be sɛ once ebi ɛba tv so no ɛno nti ɛwɔ sɛ ɔmo acte but still mpo no ɔmo abɔ mmɔden polisifoɔ abɔ mmɔden acte by inviting him Chairman Azor kakra mpo no, I don't know whether my sources are right. He's also been invited. Wei yɛ aban papa a aba. Ɛnte sɛ mo deɛ no, a amanfoɔ yɛ demonstration koraa na na mo kyekye wɔn agum. Fix the country for then amanfoɔ anyɛ wɔn. When they were telling your government sɛ nneɛma nyɛ so fix the country, mo kyekye wɔn nyina gum. Ɛde ebi mo koraa ɛgyeli ebinom. Nti me nua, biribi ansesa ɛ. Deɛ no wɔn kɔ yɛ no hɔ yi. Hwɛ Mustapha Salam, ɔmo youth organizer no under President Mills. Deɛ aberanteɛ yi de yɛɛ President Mills, the late, ɛkɔfaa abaayewa bɛyɛ 9 years ɛna otwaa President Mills picture ɛde esi obi deɛ so a ɛyɛ sɛ ɔmo wɔ tab mu ɔmo dware na President Mills ɛta n'akyi asɛ bi ayɛ sɛ ɔrefa no. Saa nipa wei na yɛato abama no sɛ ɛ mmabunu a ɛwɔ NPP mu nyinaa ɔnaa no ɔno ɛna lead this demonstration. Are we serious? Yɛn ka nkyɛn NPP foɔ sɛ it's about time sɛ ɔmo bɛ fix ɔmo party no. Ɔmo deɛ ɔmo kyerɛ ano no, when you tell them to find X, they become angry. When you tell them to fix the country, they become angry. When you tell them to fix their own party, nti biribi ansi yɛ. Meda ase. Yɛagye ɔmo petition no, yɛsi deɛ ɛwɔ mu biara yɛbɛ investigate na mmom mama ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ deɛ aborɔnyɛ ne kyɛma wontumi mu ne saa nkurɔfoɔ no yɛ no ɛyɛ adeɛ a sɛbesɛbe ɔmo nto mmara nti no Azaya. ɛni kwan sɛ mmara no ɔmo di. Menua. Maame na ase. Kofi o bi kakra. Ɔn sɛ demonstration asɛm ɔkan ɔkan ɔn sɛ yɛ problem a yɛwɔ Ghana ayɛ NDC ɛyɛ nokorɛ because ɔkan demonstration demonstrators a yɛkye ebi no ɔno wura fi sɛ 2015 this guy wura fi ne Dofi Volta region ɔmo tu n'ani ɔmo yɛ demonstration ɔmo tu n'ani ah demonstration NPP fo a ɔmo akye ɔmo agum bebrebe nyinaa ohun yi ah NPP fo ɔmo akye hwɛ ɛmi ya sɛ ɔyɛ sɛ wini na ɔbɔ ɔhene bɔ ama aba so saa ɔhene bɔ ama yi edidi ɔhempɔn sɛ wie ɔhempɔn atɛm edidi Western North atɛm wanka hwɛ nɛ o glorify no wonyɛ turu sahwi woyɛ sahwini ɛna wodwen yɛ sahwi ho a anka ɔhene bɔ ama bɛnɛ kora deɛ ɔmɔ ne din wɔ yɛ sahwi asase so a ɔhu sɛ Na ɔhu aha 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 mpacho. nipa na wɔdidi yɛ ahemfo atɛm Aha na ɔbɔ ne di ka asɛm no sɛ ɔglorify no sɛ yɛkyi ne tu mu yes but yankyena ntoma na. no yɛn na wo gyeli no Mepacho. ɛnyɛ nananom na gyeli no Azaya mpacho. nti ɔyɛ dɛ ne ɛnyɛ nananom ɔyɛ dɛ odidi akufo Azaya mpacho. ɛna According to me. atɛm didie na ɛyɛ ne hallmark a nananom kɔ didi ɔmo atɛm you are here justifying boama ne yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ aborɔnyɛ hwan na edi atɛm sɛ wo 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 Boama. yɛ program na ɛnyɛ fi no man, man, No, don't force words into me mamfa nana mo deɛ mama nka meka kyerɛ sɛ I was giving you examples of nkurɔfoɔ a mo mo gyeli ɔmo ɔnyɛ saa na ah na ɔyɛ sɛ no nyɛ nananom na ebedi ebedi n'asɛm I'm talking about your government so that is your nti problem. mo gyeli no ɛde ma nananom Alright. ana is that what you are telling me All right. What is it? is that what you are telling me Azaya ɛyɛ yɛ Kofi. ayi wunimu nipa yi Kevin Taylor wɔn na di atɛm kyɛn Kevin Taylor wɔn na di atɛm kyɛn Kevin Taylor na na ɛmu na ɛmi dɛ sɛ na ɔsɔ kɔ kuma sɔ kɔ ya nkɔ bɛtɛ ne samia wɔn na di atɛm kyɛn Kevin Taylor mi nua yɛsi asɛm a yɛka no sɛ yɛ invite obi a ɛyɛ different from sɛ nipa no yɛ atete no nti nkɔfɔ ɔmo ni ɔ ɔka sɛ ɔ invite ɔmo nyinaa na ɔmo kye ɔmo no ɔmo tete obi atete ne neɛ ka me I don't have any problem sɛ ma yɛ invite obi no me kura me ti yɛ yi sɛ me yɛ bɔne na me yɛ me yɛ adeɛ na ma nyɛ ne yie a wobɛtumi invite me but wontumi ɛntete me atete asɛm a ɛkɔ so ne yɛ ka kyɛ ma wontumi asɛm a ɔka yi wo sɛ ɔmo di ntorɔ and I've told you sɛ the problem that this country is having is the NDC ɔmo kɔ yɛ sɛ wa wayɛ kwan ɛkwan na ɔyɛ mo atwa sika to sɛ ayi deputy CEO cocoa board ɛna wɔsanhyɛ payment no anim gu ase sɛ ɛnyɛ NDC party a anka bɛtumi aka sɛ contractor ni payment deputy CEO na ɔmo ani agye. ɔmo circulate saa ayi payment ayi no deputy ceo in this country ei sɛ nyɛ ndc a so ntorɔ no a modi fa chairman wontumi so no ɛne yɛka sɛ ɛnyɛ because wo sɛ wakɔyɛ kwan wagye sika through the deputy ceo of ayi eh, cocoa board of which obiara at least anybody in this country who can read between the lines know say deɛ mo ka no ɛyɛ ɛnyɛ true so you are a problem in this country nti mi nua demonstration deɛ ɛyɛ wɔn abrɛ so na wɔn yɛ bebree ah wo nua ɛna ɛno akyi wɔn yɛ demonstration a last year sɛ sɛn ah ayi ayi Oliver Vakamo okɔ tu police police key yɛ yɛ ne dɛn Nti ebi wɔ ha ebi wɔ ha but yɛkyerɛ sɛ sɛ obi yɛ adeɛ na wanyɛ no yie a yɛmma mmara no nkasa. Ɛnyɛ sɛ wobɛ detain nipa no na watete nipa no. Nkurɔfoɔ hwɛ these people that the reason why I'm saying that they are the problem of this country is that wɔn start yɛ before aban mu wɔn yɛ dededededede and one of your people koraa say sɛ saa na mo yɛ nneɛma deɛ a ohun sɛ aban wei yɛ serious. Ah nsasesɛm wɔn anka create loot and share sɛ deɛn ɛɛ yɛfrɛ mo sɛ ɛɛ ɛɛ ora. Operation recover all loot ɛwɔ yi. And me So ka kyerɛ sɛ sɛ nkurɔfoɔ no yɛ wɔn ayɛ wɔn adwuma na wɔn de ama. Oh, they don't I'm telling you. Other Mark my words, quarters. they don't have any, any evidence sɛ obi atɔ aban asase. Ah, na aban asase a wosɛ wɔn kɔ vetting. Haruna Iddrisu ne ayi interior minister mo na wɔn bisa mo sɛ ahefa na wɔn te. Wɔn te aban asase so even pro, late professor Mills aban asase wɔn tɔ obi atɔ wɔ ho kwan. Wɔn na ka kyerɛ wo you don't know so you keep quiet. You don't know, so you keep quiet. Ah, ayi ayi Shah Hills out or ne ne fi ɔno wɔn dan. You don't know, so you keep quiet. Nti deɛ kyɛn ne sɛ asɛm a yɛka no ingredients na ɛwɔ asɛm no ne sɛ nkurɔfoɔ a kwan a yɛde yɛn nkurɔfoɔ ne fa so na yɛka sɛ fine obi adi atɛm a mi na ɔka sɛ ma mefa aborɔnyɛ so maka ɛmeka sɛ saa asɛm na ɔka me ne ne nyɛ adwen But mɛnfa abufuohyew nkeka asɛm bi a But ɛnni ɛsɛ hɔ. Kofi wogye tom sɛ obiara wɔ kwan a ɔfa so ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ acte, ɛ reacte wɔ nneɛma bi mu ho. Ɛno deɛ ɛwɔ hɔ but the Nti problem is that. ɛbɛtumi aba sɛ wo Kofi mɛka w'asɛm. Kwan a wo wobɛfa so a wobɛ reacte no, wobɛtumi a reacte wɔ no obi nso mɛtumi aka Isaiah nso deɛ Isaiah nso bɛ act differently. Nti ɛwɔ kwan a obiara fa so ɛ No no ɛdi ɛno ne deɛ dwuma. ɛwɔ hɔ because seesei a yɛkɔ yɔɔ so mɛtumi akɔfa I agree. eh, education hɔ mɛkɔ yɔɔ so mɛtumi akɔfa eh, ɛha asɛyɛ sei court hɔ akɔ yɔɔ so mɛtumi afa straight akɔ yɔɔ so nti ɛkɔ ɛ, saa saa na ɛteɛ ba mekyerɛ sɛ asɛm a asɛm sɛ deɛ me nua yi kɛn ɔbɛ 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 one day one day ɔbɛto me boɔ sɛ because baabi a yɛfiri ba no ɔno no na onya nnu hɔ ya ɔman Ghana baabi a Isaiah firi ba mpakyɛ yi mepɛ sɛ wobɛkasa. politics mu baabi a mɛyɛ me me firi ba no wonya nnu hɔ because wo wo afei na woayɛ a constituency officer mayɛ constituency officer 1993 o ɛnam sɛ sɛ woyɛ woyɛ sɛ woma region woma region wonu region Waba region region of executive region of executive. Ah, working committee. Chairman. Ɛno deɛ ɛnyɛ region. You see, ɛno deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ region. Yɛ elected position a obi akɔ akɔ a yɛ yɛato abama na you working working committee You see, deɛ working you see. committee deɛ Oh, wei mu na ɔwɔ region anadwene sɛ wo a wɔ constituency no sɛbi sɛbi wo nyansa bi ani wɔ so tie deɛ ɔka tie deɛ ɔka because sɛ me maa region na wo regional position ma ma hold you a ɛnyɛ politics don't go there don't go there. When did you start? ah yɛmfa certificate mɛkyerɛ tam obi wura ma no nti woyɛ akɔla woyɛ akɔla politics bi abotire meyɛ akɔla wɔ politics bi abotire wontumi nkasa ɛna mekyerɛ sɛ ɛna ɛno deɛ mene wo nya adwen okay deɛ kyɛ ne sɛ deɛ yɛ hu no ma yɛn justify nneɛma bi mu a ɛbɛha yɛ yɛ adwen because ɔkaa no akasa west north a yɛakye obi yɛnkye obi a because sɛdeɛ mo ɛɛ mo hwehwɛ no mo nyaayɛ but meka kyerɛ no sɛ Politics no ɛyɛ mmerɛ. Ma yɛnfa adwene bi nhyɛ yɛn nkorɔfoɔ no tirim sɛ oh yɛn nso yɛ time ba a yɛbɛyɛ saa because me Isaiah woyɛ me nua. Sɛ me party aba no nkyerɛ sɛ me nkɔ hunahuna wɔ Isaiah. Wo nso wo party aba nkyerɛ sɛ nkɔ hunahuna. Meyɛ bɔne a fine ɛwɔ sɛ woka. Nti yɛnka nokorɛ no sɛnea ɛteɛ o. Ma yɛn ma yɛn defend yɛ party because yɛyɛ saa pɛ me nua daakye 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 party table no tɛne a saa na ɛbɛyɛ. All Nti right, ɛno na yɛpɛ ana? Kofi, thank you. Isaiah, let me give you the rest yes of the eh, ɛm sɛ Kofi should get it right mesrɛ eh, ɔno a deɛ ɔadvice about emotions ne ada you shouldn't go there eh, bi wɔ ha mo ho yɛ nketenkete saa menim sɛ ebi a yɛmfa yɛ age ne Ɛno yɛ deɛ sɛ nneɛma mama no nto atwe ha asan. wate Kyɛ aseɛ. ne yɛmfa nto nkyɛn, yɛnkɔ. Me mewie J- mewie JHS 1999. Na me se ya mama no atwe asan. Nti So wate aseɛ. yɛmfa yɛn nto nkyɛn. Yɛnkɔ Nti yɛn. nti nti Eh, nti kɔ nya abotrɛ. w'anim, ɛnyɛ hɔ na nam, ɛnyɛ- Kofi mpakyɛ, ɛnyɛ hɔ na Sɛ nam. yɛ Yɛnkɔ yɛka yɛn. regional positions a ah, anka ebi a Kofi mɛtumi akyɛn Kofi. Position Ɛba deɛ, deɛ, national yɛmfa nto positions nkyɛn, nso a yɛnkɔ yɛn anim. ebi a mɛtumi akyɛn no but ɛnyɛ no nti deɛ ɛte a Easy, so ate yes. aseɛ. Deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛyɛ me dɛ te sɛ deɛ ɔka yi if we are not defending party politics a Kofi shouldn't be here defending the same thing a ɛnɛ a wakɔndɛme ɛkyena a yɛde hunahuna hwan na hunahuna hwan ɔba regime hwan na hunahuna hwan. And let me also correct this from Kofi sɛ Kofi ɔhene ba bo a ma bɛde asɛm a mekan me se odidi Nana Addo Dankwa Akufo Addo atɛm ɛna mo gyeli no nti sɛ anka saa mpo na ɛte a anka yɛ invite Abronye anka what is wrong with that? Mamfa nananom asɛm amma mu mamfa nananom asɛm amma mu nananom etie nananom ankasa tam a odidi ɔmo atɛm a na ɔkaa yɛ ankɔ no na hallmark bɛn na ɛkyɛn kyama wontumi a ɔte a wo defend no hallmark bɛn na ɛkyɛn kyama kyɛma wo so so nti ɛdɛn nti what is the purpose of the demonstration? What is the purpose? Ɛkwan yɛ ɔmo nam so tete ɔmo Ɛkwan bɛn? Ɛna ɛnyɛ Ɛkwan yɛ invite obi. Allow him to speak. Ɛkwan bɛn na yɛde kye Chairman Wontumi? Chairman Wontumi was invited akonoa ne lawyer Mpiako bi he drove his car to EOCO ɛna yɛ interrogate no. What is wrong with that? Ɛdɛn na esie? Abronye DC obi ankɔkye no amfa no ankɔ o. He was invited to the police sɛ wo se IGP yɛ corrupt wayɛ sei wayɛ sei come and show evidence ɛna ɔno nso yɛkye no. What is wrong with that? Within 8 months wɔn na yɛakye na sɛbi yɛmfa mmara kwan so nti a ɛwɔ sɛ wɔbɛtena ha ɛdefend deɛ ɛnyɛ Ghanafoɔ a motie no Western North deɛ yɛka ne sɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ to aba sɛ yɛ reset Ghana no yɛ reset Ghana. Mɛka ma Kofi ne NPP foɔ ate aseɛ sɛ ɛno akyi a 8 years yɛnim deɛ ɔmo yɛɛ o. Ghanafoɔ nso kae so ɔmo mi ɔma no na ɔmo fix ɔmo party no na eduru saa 4 years na Ghanafoɔ abɔ mmɔden abɔ mmɔden na wo thank you talk na wantumi anwie wo thank you talk wo ɛdeɛ na esisi wo ɛdeɛ na esisi ɛdeɛ na esisi ɛdeɛ na esisi no ɛdeɛ na esi wo thank you talk na wantumi woduru baabi na mu gyaeɛ wowie no ayi wowie no ahifa mema wo evidence ɛkyɛ sɛ wanwie tama wo suspend. You see, me nua Kwasi deɛ yɛka nyinaa ne sɛ NPP foɔ sɛ yɛhunahuna ɔmo ɔmo nkɔbɔ din ɔmo sɛ Abronye sɛ yɛhunahuna no ɔmo nkɔbɔ din ɔmo sɛ Chairman Wontumi sɛ yɛhunahuna no. These are the names a ɔbɛtena ɔbobɔ ɔyɛ o. Ken Ofori-Atta a bɛsi nnɛ koraa no yɛhwɛ no a yɛnhu no ɔsɛ yɛhunahuna no. Former governor of Bank of Ghana a ɔde CCTV cameras ɛde ɛte ne fie na ɔmonitor deɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ Bank of Ghana ɛbɔ mmɔden ɛkɔ dismantle saa wires ne nyinaa ɔte ha si yɛhunahuna no. Ɛno nti deɛ ɛka nyinaa ne sɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ si tu aba no saa pɛpɛɛpɛ ɛna John Dramani Mahama ɛne the NDC yɛ lead ɔman yi within 8 months 9 months biribi nsi yɛ. Na meka ma nate aseɛ sɛ obiaa ɔbɛyɛ public figure bi a sɛbisɛbio biribi akɔ akɔdi ne nsɛm te sɛ deɛ yɛ invite invite ɔmo no sɛ yɛkɔ na sɛ wo ho san a sɛdeɛ neɛ wokɔ baabi bɛnte saa a deɛ teɛ biara no deɛ akɔ akɔdi hɔ no deɛ teɛ biara de bɛba kyɛ bɛho tumi na nsɛn MASLOC yɛnkɔ ankɔgye tere ka asɛm firi no ɔnso aba abɔnten aba bɛka sɛ nyɛ nokorɛ si ɛberɛ a yɛn yɛn so therefore fa yɛ kɔ court because yɛ CEO ɛna ɛba out ɛbɛ bobɔ cars ne din ɛyɛ live interview te sɛ deɛ mene yɛ ɛbɔ ɛfrɛ sɛ Wontumi din sɛ yɛaba bɛgye cars mako mako three ɛna ɛfiri ne hɔ two nso wɔ hɔ a yɛgu so a yɛhwehwɛ nti wada roma sɛ nte saa deɛ a ka kyerɛ ne lawyer no sɛ ɔmfa ne nkɔ court because yɛgu ne ho fi sɛ yɛmɛgye car wɔ hɔ a sɛbisɛbi o yɛsi yɛagye car wɔ no hɔ. Yɛnyɛ nkora wɔ Ghana ha o yɛnyɛ nkora nti me nua deɛ mewɔ ka ɛwɔ saa sɛ Alright, ma menna ɛyɛ Isaiah ase na menda ɛyɛ Kofi Abeam so so ase na mmom ɔbaa wɔde mɔnyam no wotiri nti sɛ wotiri ho ma wotiri ho nyɛ fɛ wotiri ho so bɛyɛ fɛ ama wɔde a ɛno ara ne Superior Hair and Beauty Supply. Wɔn ɛwɔ dwuna ase ɔman nyina berɛ ɔsɛn no mu a na wɔn wɔ after ɛyɛ Adom Cool Store. Frɛ wɔn ɛwɔ 0242449977 anaa 0555568100. Sara nso so ɛna ɛyɛ Pure Health Clinic wɔn de wɔn natural products no de abɛdwa so ɛyɛ ɛboa ɛma amanfoɔ de wɔn ho sɛ wo a wo deɛ wo kooko ɛhaw wo deɛ ɛne ɛyɛ. Kankam bitters, Wonya kankam bitters a osisi yareɛ, ɛbɛtu koko no ne hemorrhoid no nyinaa ase, ɛbɛ reduce general bodily pains na afei aboa ama ɔbaa nso bosom so na wobu wo nsa na ɛnkɔ yie a, saa menstrual irregularities no nyinaa afiri hɔ ma wo ho atɔ. Thigh stop, Ɛyɛ kankam thigh stop mixture, ɛno na ɛbɛ improve wo appetite for healthy weight pain, saa ara nso ɛna ɛbɛ strengthen the immune system ama woatumi adidi na woayɛ kama. Malaria ne typhoid ebetu ne nyinaa ase. Enti kɔpɛ ɛyɛ Kankam Thai Stop Mixture. Kankam Cold Capsules, ɛno na ɛyɛ de ma wo sɛ ebesu de body no ma body no atumi ayɛ kama na afei asan nso so a relieve ɛyɛ joint discomfort na aboa ma yɛatu kooko no ase. Na wakɔ adwuma ba a wabrɛ na woyɛ hwee nyɛ wodware wieɛ na ma wo nsa nka Kankam ointment. Fa srasra wo ho na da, ɛno ano no, nna hɔ. Wosɔre anɔpa a, karafi ya zo. Wobɛbɔ adwuma kama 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 kama. Ɛno nti, pains ahodoɔ no nyinaa no, ɛbɛfiri hɔ aberɛ a wode ɛyɛ Kankam ointment asrasra. Wobɛtumi afrɛ ɛyɛ Doctor Kankam ɛwɔ 0246 710 712 anaa 0274 506976. Nnuro yi abu so ɛwɔ bea a yɛtɔn aduro biara ɛwɔ ɛyɛ Sɛ review ɔsoro ne mpɔtam adze. Saa ara nso na meka sɛ view and professional smart glasses na badwa so. Ɛno nti kɔ na wo so kɔkɔgye wo deɛ. Wonya ma wo nsa ka bi a, woabɔ wo glasses no a wonam no, eh, wobɛtumi de atie nnwom, wobɛtumi de areceive ɛyɛ calls, de ayɛ calls. Saa ara nso na ɛwɔ voice assistant, wobɛtumi de atwa photo. Ɛyɛ chargeable, ɛno nti ma wo nsa nka bi. W'ani gye ho a frɛ 02436651 88. Saa ara nso na ɛdansie ho nneɛma nyinaa, sɛ ɛba no sɛ wopɛ blocks papaapa de asi wo dan deɛ a, nea mekamfo de ama wo yɛ Gyenaik Block Factory. Wobɛhunu Gyenaik Block Factory wɔ ɛyɛ Anweam kwantempɔn no so, right after Rocky's Pub. Wobɛhu sɛ ɛyɛ Gyenaik Block Factory nso wɔ hɔnom ara. Sɛ wopɛ pavement blocks, wopɛ hollow blocks, wopɛ solid blocks, Covet anaa ɛdeɛn? Wode fa w'ani kyerɛ mu wɔ Gye-Nike Block Factory. Wɔn bɛma wo nsa aka ne nyinaa bi. Wotɔ blocks nso na wowɔ wɔn asoɛeɛ a, wɔn de akɔgya wo free aberɛ a obia ɛnyɛ wo hwee. But remember sɛ sɛ wopɛ car afiri amanɔne nso deɛ a, wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Gye-Nike Block Factory anaa wofrɛ ɛyɛ Ike ankasa nso so a, ɔno nso bɛma obi mmoa tɔ. Ɛno nti frɛ Gye-Nike Block Factory foɔ wɔ 0246 442742 anaa 0244 194177. Anɔpa yi, Pɛskɛ se wo a akomayareɛ te wo so, nka na ɛwɔ w'anum, diabetes mma wo ho ntɔ, sɛbe wo bɛma no sua, wopɛ sɛ yɛbie ma no yɛ kɛseɛ de ma wo, woda a wonna, wo prostate no nso no problems no ɛha wo, cholesterol level no nso ɛkɔ soro, Wo nnompe mu taa we wo. Wo ho nsuo agye na wontumi mma ɔbaa mfa afuro. Saa ara nso so na ɔbaa, wo afu so, wopɛ sɛ ɛyɛ flat. Wo to no, ɛyɛ flat, wopɛ sɛ ɛyɛ akɛseɛ. Bɔ mmɔden ara na fa w'ani kyerɛ mu wɔ Pescare. Wobɛhunu Pescare wɔ ɛyɛ Mpɔmaa mu, bea a VIP Bus Terminal no wɔ no, ɛhɔ ara na wɔn nso so wɔ. Wobɛfrɛ wɔn 020530 122 500 anaa 0268 477 660. Wonya duru mpɔma mu a, bea Pentecost asɔredan no wɔ no, wɔn ne na ɛdi animhwɛ. Na sesei deɛ, mmɔfra no daakye no, ɛho hia. Panin nso, wo deɛ nso ho hia. Ɛno nti yɛkɔ sukuu a, yɛnwie. Na mmom ebia wo wopɛ sɛ wo nso so no woyɛ ɛyɛ degree ne bachelor programs ahodoɔ nyinaa bi a, bɔ mmɔden fa w'ani kyerɛ mu wɔ University of Education Winneba, College of Distance Education and E-Learning, ɛyɛ CODEL. Application no ɛyɛ opened for 2025-2026 academic year. Na wɔn sɛ Hwiwi Ɔso Center no, ɛha na yɛyɛ programs bi mu te sɛ Bachelor of Education Junior High School, Bachelor of Education Early Grade, Bachelor of Arts and English Language, Bachelor of Science in Mathematics Education, Bachelor of Business Administration in Human Resource Management, ɛna yɛyɛ Bachelor of Edu Bachelor of Business Administration in Accounting. Enti wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ wɔn nso mma wɔn nsa aka nimdeɛ a wohia nyinaa. Na mmom Diploma programs bi te sɛ Diploma in Basic Education, Diploma in Early Grade uh, Education, Diploma in Accounting, Diploma in Business Management Studies. Ɛhɔ nyinaa wɔn ɛyɛ. Wɔn ɛsan ɛwɔ ɛyɛ postgraduate programs ahodoɔ wɔn yɛ no nyinaa. Enti frɛ sɛ hwehwɛ ɔso study center no ɛwɔ 0243 704 297 anaa 0542 936 52 592 0542 936 592 wofrɛ a wɔn bɛgye wo so. Na ma yɛnsan ntoa yɛn nkɔmmɔ no so ɛ. Na menkɔ ɛyɛ Azar hɔ. Na asɛm a ɛwɔ ha yi ɛse, hmm. Don't worry about akonnwa. Woda mu abɛte atɔ. Nti mɛndam. President John Dramani Mahama has nominated Acting Chief Justice Paul Baffoe-Bonnie as the country's next Chief Justice. The president has written to the Council of State seeking its advice on his choice of Justice Baffoe-Bonnie to lead the judiciary. The statement describes him as a jurist who has served with diligence and integrity and made invaluable contributions to the development of Ghanaian jurisprudence. Thank you. Azar, Yes, sir. Nea president ayɛ, what does that mean to Gertrude Torkornoo ne nsɛm ahodoɔ a ɔde akɔ court a ɔrefight? Alright, yɛnsa nkyɛ atiefoɔ ebiem na yɛnka nkyerɛ obiara sɛ still Ghana is in the safe hands. Sɛ President John Dramani Mahama te sɛ deɛ 1992 constitution ma ne ho kwan no, petition bi ɛba ma ɛbɔ mmɔden sɛdeɛ mmara no teɛ no, ɛrefer de ma ɛyɛ Council of State a Article 146 ɛhyɛ president ampampa na ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden tena ne nsɛm so. Na time a nneɛma no hyɛ aseɛ na me Isaiah de mehu sɛ maame no yɛtie biara no yɛbɛyi no, because ɔno ankasa ne nneyɛɛ bi a ɔhyɛ aseɛ da n'adi no ma me deɛ, personally mehu sɛ deɛ tie biara no maame no ɔbɛkɔ fie ade. Nti na me mehu ne saa ahu sɛ na ɛnyɛ the first time a yɛarefer case bi de akɔ ɛyɛ Council of State. Na maame no di kan ba abɔnte bɛkaa sɛ ɔno deɛ n'apɛn so no anka yɛmmɔ mmɔden na anka yɛmfa ne nsɛm nyinaa mmra abɔnten, yɛmfa camera mmɛsi ne so na yɛnyim amansan nyinaa ehu ɛberɛ a yɛretoto n'ano. Na ɔno ankasa no na ɔyɛ obi a na ɔyɛ Chief Justice a mmara no mu onim pefee sɛ mmara no mma kwan. Ebiem yɛgu so a yɛredi ne nsɛm no anaa yɛretoto n'ano no akɔ akɔyɛ sɛ ɛberɛ a asɛm ɛwɔ court, sɛ court enya emu asɛm no a, wonni ho kwan sɛ wobɛtumi apass judgement anaa wobɛmake any comment contrary to that. Still na maame no organize press conference ɛba abɔnten ɛde ne side of the issue ɛba abɛto dwa, ebiebie nneɛma bi ani so, kyerɛkyerɛ baabi a ne papa bi a na ɔyɛ justice o, sɛ ɔyɛ judge, yɛkum no ne nsɛm bebree. Nti maame no yɛ saa no, me deɛ ɛma me hu sɛ deɛ tie bia na ɛbɛyi no. Na ɛnyɛ me na mema yɛyii maame no, na mmom ɔno ane nsɛm ne ne nneyɛɛ. In fact, time a Council of State foɔ ɛde ɔmo nneɛma ba awieɛ a committee no ɛde the recommendation baeɛ no, na ɛwɔ sɛ yɛyi maame no. Yɛyi maame no, wo a wotie mi, yɛyi maame no wie a, maame no sɛ yie a moayi me afiri Chief Justice nso magye atom, na mmom sɛ mobɛsen ayi me sɛ meyɛ ɛyɛ judge of the Supreme Court deɛ ana justice of the Supreme Court deɛ, ɛno deɛ mente aseɛ. Nti masan de asɛm no akɔ court, na the same court yi ara na asɛm no baa foforɔ wode kɔɔeɛ. Omfɛɛfoɔ a wɔyɛ Supreme Court judges just like you a wonya akwanya ma yɛ appoint wo sɛ bra na bɛda ɔmo ano no, ɔmo ara na ɛtena asɛm so ɛbɔ mmɔden ebu a wɔfɔ sɛ daabi, deɛ wɔka no ɛne mmara no yɛ dɛn ɛbɔ abira. Ebiem time a yɛyi maame wie yɛ ana yɛnya nyii no kora na maame ne nenam ECOWAS court asɛm a ɔno ankasa a ɔyɛ Chief Justice a yɛsɛ ɔntra nkyɛn a still naa no na ɔda so yɛ Chief Justice no, ɔnye the system no ana justice system na ɛwɔ Ghana no, ɔno ankasa kora ɔnye ni. Ɔsɛ ECOWAS foɔ ɛna ɛma ɔmmɔden mɛka bi ma no ampampa. ECOWAS nso gye to mu, ɔmo hwehwɛ ne nsɛm nyinaa hu sɛ maame yi deɛ wokɛn ɛne mmara no ɛnkɔ. Nti ɛno nso yɛabɔ agu. Nti wo a wotie me, asɛm wɔ yi a aba no, ɛnyɛ obi na politically. Ɔwurawura biribi akyi ama yɛyi maame no because maame no ɛni mmara to the point sɛ system na ɛwɔ Ghana no koraa no kwasi ɔse ɔnye nni biem nti ɔde bɛkɔ ɛyɛ ECOWAS. Ɔkɔduru ECOWAS, ECOWAS foɔ sɛ maame deɛ woka yi ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɛne ɛbɔɔ mmɔden ɛbɔ guiɛ and finally finally yɛyi maame yi. Yɛyi maame yi a maame yi sɛ still ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ yɛfrɛ ne sɛ uh, justice. Ei na agorɔ yi mu sɛbesɛbe o yɛyi wo mu ɔsɛ aka aka me nwom baako deɛ ɛ qualify wɔ ɛma wobɛyɛ chief justice by appointment no yɛsɛ yɛagye afiri nsam ɔsɛ daabi mente aseɛ mmara no nso ma president ho kwan sɛ once a yɛatwerɛ letter de abrɛw na yɛabɔ mmɔden ayi wadie no deɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ nipa foforɔ din ɛna ɛnora John Dramani Mahama abɔ mmɔden abɔ nipa foforɔ din. Ɛyɛ uh, Justice Paul Bafo Bɔne a wabɔ ne din. Na wonim sɛ Paul Bafo Bɔne ɔyɛ senior ɛwɔ ɛyɛ judicial system no ɛkyɛn yɛ maame toko no. Atiefoɔ mo a motie no saa na ɛte o. Paul Baffoe-Bonnie bɛyɛɛ Justice 208. Odi kan sɛɛvo wɔ hɔ bebree mfie bebree ansa na Araba Tokonu ɛyɛ immediate ɛfrɛ no sɛ past Chief Justice ɛɛba. Ɛna ɛbɔ mmɔden bɛ appointee no ɛma no bɛyɛ Chief Justice over ɛyɛ Paul Baffoe-Bonnie ne mpanimfoɔ bi a ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Na wohwɛ wɔn system no nso deɛ that is not my area nti mekɔ hɔ a I stand to be corrected ne yɛnim sɛ seniority no ɛyɛ ana most at times na ɛyɛ ana ɛcounte. But ɛhɔ deɛ nte saa ɛyɛ appointment. Ɛyɛ appointment but deɛ meka no sɛ ɛyɛ a sɛ hwan na edi kan baeɛ no ɛyɛ ana ɛcounte. Ɔsɛ maka sɛ I stand to be I stand to be corrected regards to fine na kyerɛ sɛ woduru hɔ a yɛtumi appoint wo. Yɛbɛtumi appoint me koraa makɔ akɔtena. All right Ɛna yɛ appointee yɛ maame Araba Tokonu under the NPP 2023 ɛberɛ a ɛɛ baako yi anim yɛ bo a ɛkɔɔeɛ na yɛde yɛ maame ɛɛ Araba Tokonu nso yɛ dɛ ɛbaeɛ. Ɛnɛ ɔni hɔ. Ɛna John Dramani Mahama abɔ mmɔden the senior most a ɔwɔ hɔ. ɛna ɔappoint no sɛ ɔmmɛyɛ chief justice nti me deɛ metumi hu sɛ ɛyɛ article 146 no saa pɛpɛpɛ ɛna yɛde di dwuma na of course maame no egu so a uh, ɔyi so other avenue sɛ ɛbɛyɛ a ɔsi yɛn nsa reinstate no na ɔmmɛyɛ justice well ɛno deɛ mɛde kan aka sɛ uh, menyɛ court nkɔ system no nso deɛ na me sɛ yɛnka nokorɛ sɛ wonnim ho nsɛm a mene mmienu tie ada yɛbɛkɔ Baabi a wɔdi asɛm no na abɛhu sɛ yes my lord na ado nsa gu akyi. Wopie a woyɛ kokotii ba wonya duru hɔ a ɛyɛ a na yɛ different. Nti me make comment bi a ɛyɛ a na meyɛ very careful regarding ɛyɛ court system no ne judicial services no. Ɛno nti me deɛ deɛ mɛka ne sɛ deɛ yɛnim ɛne sɛ President John Dramani Mahama abɔ mmɔden ayi yɛ maame Tokunu adi sɛ A, B, C, D, wakyerɛ mu ama yɛn nyinaa ayɛ dɛn? Yɛahu. Na Akwasi deɛ mede retwa toɔ ne sɛ, mɛma obi amfa nto ne tirim sɛ yɛ maame Araba Toko no yɛama no fair hearing. Mepaakyɛw, yɛse yɛfrɛ uh, witnesses, I think about sɛ 12 12 sɛ sɛn, I stand to be corrected. Ɛna ne lawyers nso ɔde wɔn kɔ ɛyɛ mmaako mmaako four. Four lawyers o a Godfrey Dame ka ho, yɛ papa Ayikwe Otu nso ka ho, ɛne top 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 lawyers ɛde ɛde wɔn yɛ dɛn ɛkɔɔyɛ a wei ka na wei ka wei ka na wei ka wei ka saa ɛna akɔ akɔ wie sɛ yɛ maame no asɛm nyɛ dɛ nti mmara no adi no nti ɔnkɔtena nkyɛn ɛna wabɔ mmɔden akɔ akɔtena nkyɛn ɛna yɛabɔ foforɔ din nti sɛdeɛ yɛbɔɔ ne din a problem biara nyɛ dɛ amma ho no nti saa pɛpɛpɛ na ɛwɔ sɛ 1992 constitution no ɛyɛ adwuma nti me deɛ menhu anything wrong with eh, yɛ papa Paul eh, friend sɛ eh, ɛbafo bɔne sɛ ɔmmra mɛyɛ ɛyɛ uh, chief justice because ɔno yɛ the senior most Isaiah uh, wakyɛ eh, Kofi eh, nyɛ CV ho asɛm ne CV deɛ nhia me Kofi yeah, I mean, that's it. Asɛm a aba yi a yɛreka ho asɛm no, wohu sɛ anka sɛ yɛ appoint chief justice a, anka ɛnyɛ bɔne wɔ Ghana ha o. Anka ɛnyɛ bɔne wɔ Ghana ha. Ah, yɛwɔ man mu, eh, Akufo Addo pɛ nso, ayi, Akufo Addo ɛba no, na chief justice a, eh, yɛwura Mahama appoint no, ɔno na Akufo-Addo bɛto no. Ɔne no yɛ adwuma kɔpem time a eh, ne time so yɛ. Sɛnea ɔka no sɛ ɛyɛ appointment. Appointment deɛ, eh, ɛdu baabi a ebi a yɛsɛ o president ɛwɔ sɛ wodi 40 years. Nti sɛ wodi 40 years na whether sɛ waboro sɛ wadi 40 years pɛpɛpɛ wotumi qualify nti appointment deɛ saa na ɛteɛ. Na me nua, saa asɛm wei a yɛka ho asɛm a agye ntrɛhan eh, Me deɛ na menim sɛ ɛbɛsi. And ase me nti maame no ɔstartee yɛ a na wɔfight nyinaa meka kyerɛ ne sɛ meka m'adwene sɛ maame yi wei ne gyina reserve but it is also uh, clear sɛ maame no na ɔpɛ sɛ ohu atɛntɛnee na ɛyɛ nsɛnna because uh, lɔyafoɔ no sɛ ɔne ɔmo di ayi a na ɔmo arefɛ case no case a ɛnɛ yɛka ho asɛm yi na wahwɛ Deɛ asisi wɔ dada no, ɛno na wɔde redi wɔn case. Nti ɛm sɛ maame no pɛ sɛ ɔdi asɛm no ara na asɛm no tɔ na at least ɛyɛ wɔn a wɔsua mmara no nso de yɛ ayi. Na me nua, ade wei na ade nti na asɛm wei ayɛ hoo sei. NDC foɔ, time a wɔyɛ campaign, Yɛwura Mahama, ɔse Chief Justice, yɛba a yɛbɛyi wo. Ɛɛ wɔn national chairman ɛka bi. Sammy Gyamfi ɛka bi. NDC foɔ bebree ɛka bi. Na ɛdeɛn ɛna ɔgyina so a wɔde bɔɔ maame no? Maame no wɔn se ɔtu kwan ɔde ne kunu ne ne ba ɛkɔ. Na wɔn sɛ Ghana edu baabi a na sɛ yɛnyae saa ɛɛ nyaatwom suban no a ɛwɔ yɛn mu no a, Wa ɛno yɛ ne charge baako. Ɛna adwuma mu sɛnsɛm. Yɛnyɛ saa nyatwom na ɛwɔ yɛn mu no a, Ghana yɛnkɔ yɛn anim. Ɛnnɛ yɛ Maame Lordina Mahama ɔwɔ UN. Constitution no, sanka me nua bɛtumi aka, anaa NDC no bɛtumi aka sɛ, constitution no, ɛwom sɛ ɔmampanin yere ɛbɛtumi ayi so state fund Ana ɔman sika ɛde atu kwan ɔnkyerɛ me but yɛ deɛ nim sɛ fine ɛɛ ɛyɛ ɔmampanin yere odi dwuma aboa no because ɛɛ ɔmo ka sɛ behind every successful man there is a woman and not just a woman a virtuous woman nti ɔmampanin yere ɛkwan a wɔtu yi ɛyɛ wɔn sika and maame no deɛ no. Hwan na sanction saa sika no? Ana judicial ayi council ɔmo accounts maame nkoa na issue check ana? Maame no se she was entitled to. Na mmara bi asesa sɛ mo se matu kwan na sɛ ɛɛ ebi a sɛ sika ɛni sɛ metu kura na sika no I'm ready to refund. Ah yɛ refund ɛsɛ anka ɛnyɛ bɔne. Yɛnte Ghana ha na MPs ɔmo gye double salary wote ho asɛm. Ɔhu sɛ yɛkyekyere ɔman yi o. Nti edu baabi a mmara no deɛ wɔ hɔ but edu baabi a ne yɛago mu. Yɛ o yɛate sɛ amanfoɔ bebree ɛɛ wɔn yɛ aban adwumayɛfoɔ a wɔn ankɔ adwuma. Mmara no se wɔn mmɛtua sika no. Ɛno ne yɛde kyekyere ɔman yi o. But mmara edu baabi a ma yɛnyere mmara no mu saa because nneɛma a nsɛm a yɛyɛ nyinaa no yɛyɛ ato hɔ for daakye o. Because mmara no, law no, sɛ wokɔ na sɛ law no, eh, lawyers no, wɔn kotu a, wɔn kotu kɔ wɔn akyi. Wɔn wɔn kotu presidents. Deɛ asi, eh, deɛ asi, ɛna wɔn kotu o. Deɛ asi. Ɛna ɔmo kotu sɛ ɛda no asɛm wei sei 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 ne nyinaa na ɔmo de di asɛm no. So maame no fight ɔfight yi deɛ me deɛ menim sɛ na nkosi baabi a but ɛɛ ɛbɛyɛ nsɛn na hɔ ada hɔ yɛ judicial system. Ɛɛ yɛ wura Paul Bafo Boni ɛɛ ɔqualify sɛ ɛma ne chief justice na ɛɛ ɛsɛ ɔmampanin se ɛɛ ɔde akɔdan council of state sɛ ɔmo ntu no fa na ɔmo approve a ah na council of state ɛnyɛ NDC foɔ nko ara na egu hɔ. NDC foɔ nko no maame n'asɛm baa yi committee a wɔn te yɛ five member committee NDC foɔ na ɛsesa wɔn kogu hɔ because dɔm level obiara nim no lecture yɛ wɔ university yɛ nim no NDC foɔ na ɛsesa wɔn kogu hɔ so. Na mi bisa sɛ na justices na wɔn nso wɔn ka ho wɔn sɛ wɔn sɛ NDC. Ana na sɛ ɔkan ɔyɛ campaign ɔkan. Sɛ wɔn nso wɔn yɛ NDC. Ɛndi ah Ah, wanka sɛ wɔapɔnte ne deɛ, sɛ so apɔnte sɛ seven. Ah, what I'm asking is sɛ. Mr. Miss madwin mu. Wɔ se. Masa. Me pacho, Isaiah. Madwin mu. Mi fi sɛ ɛhɔ na ɔmo ka kɔ. Ɔmo nyɛ tí wɔn sɛ politics no. Wɔ se dɔn lobo yɛ NDC. Nyamtrɛ nyamtrɛ. Ɛna mebisa wo sɛ nipa num na ɔka sɛ wɔn kɔgu hɔ no, nipa mmiɛnsa justices na wɔn wɔ no, wɔn nso yɛ NDC fo. Oh, ɛno deɛ sɛ sɛsi ahu ɛɛ woyɛ woyɛ nsɛmtwerɛni sɛ mepɛ nsɛmtwerɛfoɔ ma wɔn afavour me a ebia mɛka sɛ oh Kwasi deɛ ɔyɛ me nua sɛ woanyɛ professional ebia ɔbɛka kɔ Kofi Kofi side so saa na me deɛ mehu no. Wadwen mu. Ayi madwen. Okay. Nti ɔbaa yei wɔ appointe nkurɔfoɔ nso nson because yɛ onim deɛ ɔba abɛyɛ so maame n'asɛm deɛ na menim sɛ ɛnkɔ ɛnkɔ gaba na ayi chief justice n'adamfo paa ne ayi o ayi president Mahama ne nua yi a na ɔyɛ president Mahama edi kampo owu yi nti wɔn yɛ nkurɔfo wɔn yɛ padis na wɔn yɛ padis ankasa nti ɔno deɛ wɔn hyɛ ne bɔ president Mahama hyɛ ne bɔ Sɛ ɔba a, ɔbɛ no nso bɛma no chief justice because chief justice ɔpɛ ne deɛ. Wonni wonni evidence to that. Oh, Menka. me me kɛ No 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 menka. Nsɛm a. Menkasa menkasa. Ɔsɛ ti kwasi. Menkasa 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 menkasa. Kwasi. Wonni evidence menkasa. Asɛm a yɛka ti o. Me se deɛ nkurɔfoɔ ka no ɛyɛ na kɔyɛ sɛ nokorɛ bi wom. Nti ɛnyɛ me na evidence me nkɔ me nkɔfa evidence baabi a me te Jubilee House mɛyɛ dɛ ma du akɔfa evidence hɔ. Wonni evidence menka. So asɛm a yɛka no Acting deɛ ne yɛ confirm na ɛnyɛ bɔne because sɛ anka yɛnfa eh, mmara mu ɛne papa no ɔqualify koraa boro so nti me deɛ eh, menni ho asɛm sɛ whether he qualify qualification deɛ ɔqualify boro so wohwɛ ne dwumadi a wadi ne nyinaa but ne nyinaa nso yɛ padis nsɛm nti no sɛnea wo sɛ no ma me ma me nka ɛ padis nsɛm o padis padis ana sɛ wɔwɔ adamfo ah. wo ne adamfo yɛ ndc oh me adamfo sɛ sɛ yɛ madamfo Asa yɛ madamfo, Richard Sadiq yɛ madamfo, Richard Ghana yɛ madamfo. Enti ɔyɛ justice na n'adamfo ne obi a what is wrong? No, ɛno deɛ me se ɛ bɔ hyɛ a wɔn hyɛ saa na me tete no. So nti deɛ ɛka ne sɛ ɛ ɔman yi yɛ kyekyere ɔman na nsɛm bi wɔ hɔ a ana yɛde yɛ nsɛnnahɔ sɛnea ɛbɛyɛ a ɔkyena nti. So maame no me deɛ ɛyi na menim sɛ na ɔfight for ne right sɛ at least ɔpɛ sɛ sɛnea wɔn a wɔsua mmara no bɛhu sɛ adeɛ sei ɛna akɔ so ɔman mu. Sɛ daakye a ɛwɔ yɛn anim. Nti menim sɛ ɔfight for ne right but yɛyi no a ɔde ɛnyɛ hwee. Gye bra bra no sɛ wabɔ bi wabɔ bra no bi nti yɛyi no a ɛnyɛ hwee. Na na yi ɛyɛ ɔmo a ɔmo ba yɛ a ɔmo bɛto ɔmo adwuma nkura ɔmo ayi ɔmo na wo na wo sɛ woyɛ mmeranteɛ o sɛsi a mmeranteɛ no ɔmo bɛbɔ bench because yɛyi wɔ adwuma mu a unless ebi akɔyɛ private business Wobɛbɔ bench more than deɛ ɔwɔ. Ɛna abranteɛ bi a wanya bɛyɛ 30, 40 years NDC baeɛ ɔmo ayi ɔmo adi. Nti ɔmo bɛbɔ bench akyɛ na maame no deɛ sɛbe wanyini ɛna wabɔ bra nso nti ɔno deɛ ɛnyɛ hwee ɔmfa no saa. Deɛ ɛbɛsi biara ɔmfa n'asɛm mɛ Nyame. Isaiah na wo so wopɛ sɛ woka biribi? Yes, ɛm sɛ eh, mepɛ kora nka menkasa because wo correct no. Ɔn sɛ na ɔka biribi sɛ ɛyɛ uh, Justice Paul Baffoe-Bonnie ɛyɛ President adamfo na ɔmo hyɛɛ ne bɔ sɛ ɔmo bɛma no chief justice. See, uh, internet ni o nti Kofi mesrɛ bebree o ka nsɛm bi a uh, you should be guided by ethics no. Nyɛ sɛ yɛfrɛ wo a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛboa adaroma. In fact, deɛ mewɔ ka no but ɔho sɛ Kofi justify biribi sɛ President Mahama ɛbaeɛ ɔ appoint seven justices a na wosusu sɛ Ɔde wo deɛ yɛ example mpo sɛ sɛ ebia ɔpɛ sɛ nkurɔfo bɛ cover ne program or whatever, ɔbɛfa wɔn a wɔn bɛyɛ adwuma ma no or something. Kofi, you see, when it comes to the judicial system, mɛmi ɛnyɛ saa. Na yɛn NDC foɔ, yɛka saa asɛm no de kyerɛ mo sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnɛ, wa wo confirm. Under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, justice mako mako 18 within 8 years ɛna appoint wɔn. 18 mo paaki court no, yɛka mo sɛ ɛnyɛ nokorɛ na wote a John Dramani Mahama. In favor of Ato Forson. John Dramani Mahama. John Dramani Mahama. Ɔsɛ wɔ appoint seven na seven ne deɛ ɔmo yɛ ne nam fufuo ana wow wankasa onim asɛm o wɔ appoint 18 no problem bi ɛni hɔ but obi ba no bɛ appoint seven a you have a problem with it nti mi nua mi deɛ deɛ ewu maa ne sɛ John Dramani Mahama ɛde constitution na ɛyɛ adwuma anka me nua yɛn nka violation of the constitution a president na ayɛ dɛ ayɛ na so therefore good ɔn wo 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 opposition so so ate fun bi a ɔsen awɔ wei ɔsi yɛn to aba ma ɔmo o ɔsi ɔmo deɛ na ɔmo de Koran ɛna ɛyɛ adwuma na ɛnyɛ wɔn wa because sɛ 1992 constitution ma ntwerɛ bi. Nti mo Koran ampa Koran na mo de yɛ adwuma sɛ nye Koran a anka sɛm sɛ mi o um appoint 18 ɛma ɛnɛ um bɛka nkyɛ sɛ obi appoint ɛyɛ 70 ɛno yɛ problem ana ɛyɛ or appoint ebi a family and friends or whatever nti we should be guided by ɛm sɛ ɛte sɛ wɔ dwuma no a yɛdi no mena Eh, Kofi Abia. Eh, but sɛ nea wo so kae no saa na wo deserve. Ai, alafa mi fasi na fama ɛyɛ Born Agro Limited. Wɔn se wɔn akɔ akɔfa ɛyɛ mfudie ɛde aba. Born Agro wɔn na ɛde kinkɔn baeɛ. Na sisi a wɔn asan akɔ akɔfa ɛyɛ Major ɛde aba. Major ɛyɛ 3 in 1 weedicide a yɛde ɛkɔntroli ɛyɛ nwira ahodoɔ a agye obi aburofuo abɔ so. Nti sɛ wowɔ afuo na nwira aba mu ma deɛ a, ɛneɛ ma wo nsa nka Major na fa tu nwira no ase. Saa ara nso so ɛna yɛwɔ Bondiron. Bondiron ɛyɛ ma obi biara wayɛ aburofuo, wayɛ sɛbe ɛɛ bayerefuo, abankyefuo, aborɔbɛ, kakaduro ɛne ɛyɛ ahwedefuo na nwira aba bɛgye abɔ so no, ma wo nsa nka Bondiron. Saa ara nso ɛna yɛwɔ ɛyɛ Away. Away na sɛ wonya na wodi kan de spray aburo no ne saa nnɔbaeɛ no so a, fall army worms ɛba a, wɔn ntumi mma mmɛgyina so. Na ɛbɛma afuo no nso atumi ayɛ kama. Nti anapa yi, fa w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ Bon Agrofoɔ asoɛeɛ na wo nso kɔkɔgye wo nneɛma nyinaa bi. 0246 5190 12. Anɔpa yi, eh, KIT Solutions sɛ menka nkyerɛ wo sɛ bra na wo nso fa wo nneɛma no nyinaa bra na wɔn nsiesie mfa ma wo. Wo a wo laptop ɛho atɔ kyima, wo a wo desktop ɛho atɔ kyima, wopɛ sɛ yɛde softwares ahodoɔ egu so ma wo, wopɛ sɛ yɛ upgrade ɛde ma wo, wopɛ iPhone, Sɛ ɛyɛ iPhone XR, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 14, wopɛ Samsung, Infinix, Tecno, ne phone biara no, fa w'ani kyerɛ KIT Solutions. Wɔn wɔ Dwena ase, ɛyɛ GPIT Ɔbrɔsan no, ɛsoro hɔ nom ara na wɔn wɔ. Wɔn ne ɛyɛ Melcom na ɛdi animhwɛ. Wɔn bɛn Big Brain. Frɛ K wɔ 0245 404140. Saa ara nso so na Ɔwoso Adɔtɔ Herbal Centre, wɔn nso de Ɔwoso Adɔtɔ Herbal Man Capsules de aba dwa so. Anɔpa yi mekamfo de ama wo wiase obiara nkɔnkɔpɛ bi na ensiesie wo, entu wo sisi yareɛ ne kooko no ase ma wo ho ntɔ wo. Nnuro yi abu so wɔ dwa so. Baabi a yɛtɔn aduro biara wokɔ a wo so pɛ Ɔwoso Adɔtɔ Herbal Centre foɔ aduro no, Ɔwoso Adɔtɔ Herbal Man Capsules anaa wobɛfrɛ 0242702662 anaa 0545355796. Ɛno a werɛ mfiri sɛ Telecel wɔn se wɔn broadband no nea ehia ara ne sɛ wo nso so wode wo ho bɛhyɛ mu bi. Wo na wo use ɛyɛ Telecel broadband na biribi sakra mu kakra nti ma wogyae use. Sesei no akwanya ada hɔ ama wo for you to get back. Ɛno nti wo reconnect na wa reactivate na ma sisi a wɔsan bɛ use ɛyɛ Telecel broadband no, yɛsɛ woyɛ no saa no a yɛbɛma wo 100% data bonus. Saa ara nso ɛna wo deɛ wowɔ hɔ wo use ɛyɛ Telecel broadband but afei ɛna woba bɛ use bi, wo nso so wode wo ho ɛhyɛ mu na wobɛnya 50%. Na nea ɔtim hɔ dada a ɔno deɛ ɔyɛ loyal customer no deɛ, ei, n'akyɛdeɛ no bebree. Enti what you have to do is to dial star 900 hash anaa bɛ visit ɛyɛ Telecel Play app no na wa reactivate anaasɛ wa subscribe today. Telecel yɛse connecting energies. Saa ara nso ɛna God is Able Enterprise wɔn nso menka nkyerɛ sɛ wɔn ɛde akuafo agye nkɔ organic fertilizer no de aba dwa so. Nti okuani bi amfa n'ani nkyɛ mu ɛwɔ God is Able Enterprise wɔn ɛwɔ dwina ase ɛyɛ abɛ ase ɛhɔ na wɔn wɔ. Wɔn san nso wɔ POP materials bi te sɛ POP cement ɛna fibre. Frɛ wɔn 0245 648889 anaa 0557 791530. The Bros Phones Service wɔn wɔ ɛyɛ Bra Boadak aborɔsan no emu a wode wonya ehunu ɛyɛ Boadak aborɔsan no ɛwɔ Dwena ase a Kɔ hɔ, ɛsoro hɔnom, wobɛhu sɛ The Bros Phones Service wɔ hɔ. Quality phones ne ne gadgets na wɔn tɔn. Enti biribi biara a ɛfa phone ho deɛ, sɛ wopɛ papa paa de akura deɛ a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ The Bros Phones Service. Sɛ iPhone, Samsung, Nokia, laptops ahodoɔ nyinaa wɔtontɔn ne nyinaa bi. Phone gadgets ahodoɔ no nyinaa, sɛ wopɛ ɛyɛ phone glass, wopɛ protectors, wopɛ ɛyɛ covers, Power banks ne ho nkorɔdobɛda nyinaa, frɛ 0550 981 107 anaa 0543 531524. The Bros Phones Service, ɔsɛ quality, affordable phones and gadgets. Na mmom this time deɛ, the luckiest aba. Na nea ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, the winning season no mu na yɛn nyinaa yɛwɔ yi. Na ɛberɛ a yɛwɔ mu yi deɛ, hɛ, me deɛ, Me nkyesi wings o, me mesesa, nti wo nso sesa bi. Nea meka nyinaa no sɛ luckiest aba na asan aba a asan aba better and bigger with ɛyɛ chances ebetumi aboa ama wo nso so wo hyɛbrɛ asesa. Ma menkyerɛ wo sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛtumi de wo ho ahyɛ mu bi. First wobɛfa wo phone, wofa wo phone na na wadial star 712 na wɔde hash no aka ho na woachoose option 1 na watɔ wo ticket. Wobɛchoose option 2 na watɔ ticket de ama wo foforɔ. Na sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ system nankasa generate lucky ticket for you di a, ɛnea wobɛkɔ ɛyɛ option 1 biem na afei wakɔ akɔ prefer to choose your own ticket number. Ɛno nso so no ɛyɛ option 2 na waconfirm payment with MoMo and you are in. Na sisi adeɛ obiara agye atum, ɛno nti wo nso so fa wo ho ɛhyɛ mu bi. The luckiest yɛsi aba nti obiara mfa ne ho nhyɛ mu na ɔno nso ntumi nya kakra mfa ngu no bɔtɔ mu. Wode wo ho hyɛ mu bi a, wɔwɔ deɛ no a wɔbɛtwa no, wotwa yɛ ho maako maako 500 times na wotwa de ma obi nso deɛ ɛneɛ wɔn no tua bebree potwoo. McDonald's Ventures ɛsɛ mmaa ne mmarima ntaade pa no nyinaa wɔn aso yɛ ɛna ɛwɔ saa ara nso so ɛna wopɛ mpaboa pa, sɛ ɛyɛ mmaa sɛ ɛyɛ mmarima, yɛwɔ ne nyinaa bi. Wopɛ ɛyɛ tablet a keyboard ɛka ho, wopɛ ɛyɛ bluetooth, ɛyɛ mouse, wopɛ ɛyɛ phones, wopɛ secret cameras, wopɛ TV, wɔde abɔmmɔdɛfoɔ ni ɛkyɛ mu ɛwɔ McDonald's Ventures. Yɛsan so ɛtɔn designer polythene bags. Wobɛhunu ɛyɛ McDonald's Ventures ɛwɔ mpɔma mu. Frɛ yɛn 0243 733224. Saa ara nso deɛ ɛwɔ car spraying oven with infrared heater. Ɛno nti wode wo car no ba sɛ yɛn spray ma wa within 10 minutes na yɛayɛ biribiara awie. Yɛwɔ new magazine. Frɛ yɛn 0243 733224. Yɛbrɛ no kɔ nti ma mema ɛyɛ atiefoɔ no so akwanya kakra na wɔn nso ntum fa wɔn adwenkyerɛ mmɛboa yɛ wɔ ha. Nea mpanimfoɔ yi aka ma wɔatie, wɔn nso w'adwenkyerɛ wɔ ho no, ɛno ne sɛn? 0536 304072 0322 296342. Wei ɛyɛ number a yɛde ato hɔ de ama wo a wobɛtumi afrɛ na wɔn nso wode w'adwenkyerɛ abɛboa yɛn ɛwɔ nkɔmmɔ a yɛadi no ɛnɛ anɔpa yi. Nti wɔn nso w'adwenkyerɛ ɛbrɛ no nie. Hello, good morning. Bye morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Pakyɛ Nasile ni o camp. Alright, ma yɛntie o. Yoo, deɛ adi kan no, mabɔ m'aba so, Nyame nsra mo. NDC ni no, mekyia no. Wɔde NPP ni no kɔɔ sukuu papa. Na asan wei ɛkɔka no wɔ he? Wɔn baeɛ no, wɔn a wɔn asesa nipa no bi. Nti no, ɔno mapanyin no kaa sɛ wɔsesa na maame no a, asɛ wɔsesa no. Na wɔ wɔampa akyɛ na wɔsan de kɔ kɔɔto sɛ kɔɔto nsa nka mboɔ no deɛ, asan wei ɛkɔka no wɔ he? Ɛna NPP fo panyinfo no, wɔn wɔanyɛ bɔne a, wohu polisini a wosuro. Ɛnti no wɔn frɛ na bɔne a wɔn yɛeɛ nti na wɔn frɛ wɔn no, na wɔn a wɔ hɔ no a wɔn ndii bɔne sɛ obiara mfrɛ wɔn. Ma me nkyɛ Mister Adjorong, Nyame nsra no. All right. Ɔtuu kwan no. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm wae. Eska Sare Dɔme Abra. Mr. Sare yɛntie o. Yo, meda mo ase. Na kakra a meka ne sɛ, maame no deɛ, na ɔyɛ dɛn, ɔyɛ dɛn, ɛkɔ ɛyɛ timanfo nim sɛ ɔyɛ dɛn a ɛbɛyi because ɔmo ka, ɔmo ankasa na ɛkaeɛ. Nti ɔyɛ dɛn a ɔmo bɛyi, nti maame no nni kwan sɛ ɔpere ne ho, ɔsɛ ɔde ma ɔmo. Na Isaiah no, Isaiah mpakyɛ mpakyɛ mepakyɛ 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 tobo wo de tie me kakra yɛdi nkɔmmɔ tie me tie me kakra menkasa mekatew tie me sɛ wo mefrɛ wo asare no ɛnyɛ wo dɛ meboa aha Ɔnka nhu sɛ ne din wɔ Bible nti ayɛ ɔnhwɛ Bible no deɛ so na ɔnka nokorɛ no. Mate. Na ka ka kaeɛ so. Yes sir. Mepa kyɛw, wo deɛ wura ataadeɛ no gu hɔ na kɔ kɔprɛ NDC secretary no bi pɛpɛɛpɛ. Wo w'adwene na wakyerɛ nti meda ase. Sɛ sɛ wo sɛ wo nso so woyɛ NPP sɛ wo nso woyɛ NPP ni. Mesa tie wo paa. Ɛna mese sɛ wo nso so woyɛ NPP ni anaa meboa. Dabi, dabi, me m'adwene na mekyerɛ. Ɛna mese w'adwene na wokyerɛ no, wokyerɛ me sɛ me meyɛ NDC ni, na mese magye atum sɛ wo nso sɛ wo nso woyɛ NPP ni. Oh, dabi me question na mbisa wonyi ma no wayi ma no anka yɛn nyinaa anka yɛawie mese nsa wo nso woyɛ npp ni eh, so there is no problem enti meyɛ ndc ne ma ne nhaw why thank you good morning mepakyɛ wo din ne wasɛm aseda bɛn mpakyɛ ma mente o Yo, yɛda wase ne adwuma pa a wobɔ. Maame Tia yɛ ankasa yɛ research ɛyɛ Kofi Abeaw, mekyia no papaapa. Ɔsoro Nyankopɔn nhyira no. Na mekyia Dɔkta Mamudu Bawumia, mekyia no papaapa. Ɛne dɔ ɛɛ Chama Benjamin Sua. Ɛɛ me nua, ɛɛ ɔman yi a ɛte mu, yɛn nyinaa sɛbe yɛyɛ nnipa baako. Yɛmma prɛprɛ yɛ ɛnyɛ adwuma. Sɛ NDC ni yɛ adeɛ a, o ɛwɔ sɛ wokye na kye no. Sɛ NPP ni yɛ adeɛ a, ɛwɔ sɛ wokye na kye no. Because wontumi nkɔkye NPP foɔ nko ara na NDC ni yɛ bɔne deɛ a, na wagyaa no. Enti yɛ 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 maame yɛ maame ɛɛ Takonu enti mibisa sɛ ne mfomsoɔ paa wɔyɛ yɛ paa ɛne deɛ he? Yɛn nyinaa Nyankopɔn ɛhwɛ yɛn. Na deɛ meka ne sɛ ammonia nso tam ɛɛ MC ɛɛ ɛɛ DC ammonia ɛna anɔpa yi mebɔ n'aba so. Ah, Okay. ɛna anɔpa yi me mebɔ n'aba so ɛ ɛsan sɛ watumi ayi ɛɛ timafoɔ no nyinaa fi ɛkwan no so a ɛyɛ ɛda a yɛawada. Enti deɛ wayɛ no Ɛno kyerɛ sɛ mebɔ n'aba so ɛfiri sɛ yɛnyɛ NPP, yɛnyɛ NDC. Alright. Deɛ nipa no yɛ adeɛ a ɛyɛ ade pa a, yɛmmɔ n'aba so. Meda Na ase. ɛtumi mmoa yɛn nyinaa. Nyame Meda wo ase. nhyira wo. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm o. Kaya so Major Paul ni o. Alright, Major Paul ma mentie o. To kaya so anɔpa yi yɛda mo ase ɛne adwuma a mo ayɛ. Eh, bane ha obi bɔ saa yi no koraa wɔ ha. Oh, dabi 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 Major Paul, wo deɛ toa w'asɛm so na me deɛ no mu deɛ ɛnhye m'ataade biara ɛnyɛ me hwee. Why? Nti yɛnka yɛnka wɔ w'asɛm no. Mm, w'adwenkyerɛ. Ankasa. Deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ eh, NPP foɔ ne NDC foɔ yɛn nyinaa yɛ Ghana foɔ. Nti sɛ obi yɛ bɔne a, sɛ mete wei magyegye atɛm wɔ radio so na sɛ ankɔ yie a, ɛtumi bɛkye me. NDC ni yɛ a saa na ɛsɛ yɛkye no. Enti nka sɛ wode NDC ni deɛ ɔyɛ NDC ni nti ɔwɔ abaa mu nti yɛnkye no na ɔka deɛ ɔpɛ. Kevin Taylor kekaa nsɛm bebree de dii ahemfo atɛm. Ɔkɔtra aburokyire. Ɔbaa yɛ amane ho bae. Nso NPP yi ni yɛ ɛdeɛ a ne yɛbɛkye no kɔ. Ahunahuna biara nni hɔ a obɛtumi ahunahuna obi wɔ Ghana ha o. Nti yɛsrɛ sɛ deɛ aban no yɛ no sɛ obi yɛ bɔne a NDC o NPP o yɛn nyinaa yɛayɛ bɔne baako. Yɛn nyinaa yɛnte yɛn mu baakofoɔ. Meda ase. All right, thank you. Hello, good morning. Good morning. Good morning, Kasi. Yeah, Vim, ɛte sɛn? Me ho yɛ na wo nso ɛ? Ɛyɛ o, yɛnkɔ yɛn anim. Ah, maame nkyia me nua bɛma Zaya, maame nkyia NDC mpanyinfoɔ a wɔn tie me nyinaa. Na NPP foɔ wɔn nya aboterɛ, wɔn nya aboterɛ. Ɛ kɔtɔ deɛ ne bo dwo. Ah, wɔn ba power no a na wɔn de tumi no yɛ akakabensɛm no nti. Saa na wɔn adwene yɛ wɔn sɛ NDC saa na yɛde bɛyɛ. Yɛ deɛ yɛnte saa. Nti wɔn nyɛ aboterɛ. Nhwehwɛmu biara a ɛwɔ obiara ho biara no, ɔ yɛyɛ nhwehwɛmu no a, wɔn ka wɔn wɔn ka wɔn akoma nto wɔn yam na yɛnyɛ nhwehwɛmu mfa mbu amambuo papa. Yɛsrɛ wɔn a. Okay, meda ase vim. Hello, good morning. Fine morning. Mpakyɛ wo din? Ah, yɛfrɛ me Ɔbaa Pɛsam kasa firi Dunase. Ɔbaa pa mpakyɛ ma mentie o. Menkyerɛ NDC na menkyerɛ NDC Syria College na menkyerɛ Ɔnabo Kofi Bɛnte. Sɛ NPP foɔ ho ayɛ ade a wɔde bɛyɛ obi a ɛbɛyɛ nipa no ya no. Sɛ ɔmo ara nkurɔfoɔ yi ara nso sɛ yɛtwa yɛn ho ne ayɛ ɔmo bi a ɛyɛ na ɔmo nkaa sɛ sɛbi o deɛ ɔmo de yɛɛ wɔ bi no ɔno deɛ ɔnyɛ nipa o. Eh, ma me mmisa wo, program a woyɛ yi, sɛ wonni dii panyin bi asɛm nti obi antumi mmɛkye wo? Mpakyɛw dabi. Ɛna wonka asɛm biara nso a ɛbɛkyerɛ sɛ obi life a nipa bɛtumi aba abɛkye wo. Na NPP no na ɔse ɔhene ba boa ma atena radio station adidi ahemfo asɛm. Ɛno no Ɛno deɛ ɔyɛ ara ɔhene nti ba wɔde boa ma ahemfo asɛm, no ɔmo nsɛm mfa nto ato baabi. Mm. Ɔho, Ghana mmara na ɛne no dii yɛ, aban mu yɛ ɔde dii ɛyɛ fɛn sɛ president asɛm, yɛkyee no yɛgyeli no 2 weeks, ɔno deɛ na ɔnyɛ nipa. Aburo nyɛ yɛyii no koraa hwɛ ɔbɛtena ɔbaa fie hwɛ deɛ ɔsan yɛ. So wahu? Enti yɛde wei tena ɔman wei mu. Sɛdeɛ ɔme me tua mentumi nsɔre ɛmfa phone ɛnsi m'ani na memfa sɛ former MP bi ɔte ne baabi na madi n'asɛm akyerɛ se ne life o. Ɔmo nyae deɛ ɔmo yɛ na deɛ ɔmo yɛɛ no ɔman no mu wahu? Sɛ ɔmo na ɔmo anya saa superior majority wei a anka deɛ bɔne a ɔmo de bɛdi no ɔman wei mu no wahu? Anka Ghana koraa anka obiara ntumi ntena ha. Na aseda nka Nyame sɛ yɛwura John Dramani Mahama na adi Ghana akonnwa so ɛna ɔtie ne manfoɔ nsɛm. Enti deɛ ɔmanfoɔ no bɛka no ɔgye tom ɔtie na wayɛ ama ɔmo. Na anka ɛne da demonstration wei anka Ghanafoɔ anka ɔmo bɛnya ni. Yɛnte Ghana na Fis ɛyi country foɔ kɔyɛ demonstration Oliver ɛyi Oliver Barker fo ma ɔmo ankye no. Ɔmo ɔmo ankye no. Yɛnya NPP foɔ communicators mo bɛtena radio so defending no sɛ deɛ wɔyɛ no nyɛ ne ade ade. Ɛnɛ mo kɔ obi peaceful obi anyɛ mo hwee. Yɛnyɛ obiara nso hwee. Ɔmo abɔne no ɔmo adi no deɛ ɔbɛdi bɔne biara nso yɛbɛkye no nti ɔmo ne Okay. Nyame nyɛ ɔmo deɛ ɔmo ntena na ɔmo nkeka deɛ ɔmo Meda pɛ. ase. Anɔpa ma menkyea ase da bɛn na menkyea ɛɛ Musa Kɔkɔnhyɛni ne Barnabas. Mo ne Meda Nyame ase. nyɛ adwuma. Nyame nhyira wo. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Okay, ɔnyɛ ready. Hello, good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Barnabas nyamidi wɔdu futa. Barnabas yɛntie o. Ee nti ɛno a NPP fo yɛ demonstration Ghana ha. Ee ɛnyɛ ɛfa na ɛka nka mante o. Oo NPP foɔ yɛsrɛ yɛsrɛ momma yɛ aso nkɔ adidie because nea mode yɛ afa mu wɔ mfeɛ nwɔtwe yɛanyɛ ho demonstration. Ɔhu ɛ ketewa wei mo yɛ ho demonstration. Atɛmdidie no ɛmfa didie amena yɛ. Ɔmo sɔre a ɔmo adi mpanyinfoɔ atɛm saa. Ɛ party no ɛba sɛ ɛba bɛboa nipa. Party yɛante party sɛ yɛde bɛdi mpanyinfoɔ atɛm asɛe mpanyinfoɔ. Yɛ Honourable Evans ɛ atɛmdidie a na NPP mo ma yɛdi ɔmo yɛdi n'atɛm sɛ waware broni nyinaa sɛ saa time na me me wɔ NPP. Yɛsrɛ yɛsrɛ monhwɛ monya NDC na amamuo no yɛmu amamuo papa. Menim sɛ ɛbɛkɔ yie 2028 mobɛtoa yɛ so mobɛto opposition ahyɛ nti demonstration deɛ mobɛkɔ no saa ɛnsɛ ɛkɔsi agamda. Alright, me nso meda ase. 0536304072 0322296342. Hello, good morning. Good morning, sir. Mpacho wo din? Yɛfrɛ me Asoma, mekasa firi Adampako. Asoma mpacho ma mentie o. Me nua no a ɔkaa sɛ Isaiah nso so Ah, mpakyɛw me correct me me correct no nti wo de mpakyɛw ɛhɔ de yɛmfa ntoɔ ɛɛ wo de mesrɛ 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 yɛnkɔ wo deɛ so yo. Yɛsrɛ Ghana yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ ma na mmara nso na yɛde bu ɔman no sɛ NPP ni o NDC ni o deɛ ɔbɛyɛ bɔne biara no mmara da hɔ sɛ yɛkye no na yɛde no yɛka yɛkye no tum na ɔno nso daakye no ɔde asua nyansa. Na NPP foɔ deɛ ɔma wɔn ani abere ne sɛ ɛkwan kye a ɛkyee no deɛ ɛnha wɔn o, na mmom ɔkwan a yɛde no faa so no na wɔn se ɛyɛ wɔn ya. Na Ghana ha nso ɛyɛ obiara wɔ ho kwan sɛ ɔyɛ demonstration. Enti sɛ wɔn akɔyɛ demonstration a, yɛkyerɛ NDC foɔ sɛ obi wɔ hɔ a deɛ ɔbɛka no na sɛ demonstration no a wɔn yɛɛ no koraa mfasoɔ nni so. Wɔn nso nim deɛ nti a wɔyɛ wɔn demonstration. Ne nyame nyɛ adwuma bye bye. Alright bede besi bra memfa last caller na yɛmfa afrɛfoɔ mmerɛ no mfa mmra awieɛ ɛwɔ ha. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Ma memfa afrɛfoɔ mmerɛ no nsi ɛwɔ ha. Memfa ɔfrɛfoɔ biara bie. Meda mo nyinaa ase ɛne obiara adwenkyerɛ a ɔde ɛbaeɛ. Anɔpa ma memfa aseda mfa ma ɛyɛ Yaw Legacy Artworks. Wɔn se menka nkyerɛ wo sɛ wo wo picture frames no Wopɛ bi di a, bɔ mmɔden na hwehwɛ Yaw Legacy Artworks. Wopɛ ɛyɛ portrait drawings anaa pencil works, yɛyɛ ne nyinaa ɛwɔ Yaw Legacy Artworks. 3-in-1 picture frames, yɛwɔ ne nyinaa bi. Saa ara nso ɛna wo Wopɛ sɛ yɛ customize wo ɛyɛ phone na ekura no cover no yɛ customize ma wo sɛ yɛde wo picture anaasɛ yɛde biribi a wankasa wopɛ yɛmfa no design ɛmfa ma wo yɛbɛyɛ ɛde ama wo. Wall clock no a ɛbɔ wo dan mu no wopɛ sɛ yɛde wo picture ɛtum yɛbɛyɛ de ama wo. Necklace na ɛda wo kɔn mu no yɛmfa wo picture nso ɛnyɛ mfa design ma wo yɛbɛyɛ de nyinaa ɛde ama wo. Wobɛhunu Yaw Legacy Artworks ɛwɔ ɛyɛ Dwenase Mister Asian yere no hɔnom a yɛne ɛyɛ Dwenase post office ɛdi animhwɛ saa ara nso na yɛne ɛyɛ Dwenase ahemfie no nso ɛdi animhwɛ. Ebia na wopɛ mirror all kinds of size and shape yɛwɔ ne nyinaa bi 0595667661 anaa 0599 303475 na Sesei a me ne wo rekasa yi, MTN foɔ sɛ menka nkyerɛ wo sɛ yɛwɔ over 2 million Ghana cedis a yɛde rekyɛ kwa. Ne nyinaa no ɛwɔ me nsa aka promo no mu. Enti fa wo momo app no na fa yɛ wo transactions nyinaa, fa sɛnde sika na fa receive sika. Na mmom sɛ wotumi sɛnde ɛyɛ 100 Ghana cedis daily. Wobɛwin ɛyɛ cash, daily cash from 100 Ghana cedis to 200 Ghana cedis. Weekly jackpot no nso no ɛyɛ up to 2000 Ghana cedis ɛna wobɛtumi anya, plus yellow business routers. Na afei ɛba no monthly price no deɛ, ɛyɛ up to ɛyɛ 5000, 50,000, 30,000 and 10,000. Na saa ara nso ɛna wote me nka anɔpa yi sɛ wo app no, payment ahodoɔ nyinaa wobɛtumi ɛde ne nyinaa ayɛ. Nti sisi a start na use ɛyɛ wo MoMo app no na wo nso so nyɛ sika. Yɛsɔre, yɛsɔre yi maa menkɔ Asaya Kɔaten hɔ na yɛnwie. Asaya. Yeah, Kwasi, Yes, sir. Yɛbɛda afrɛfoɔ no ase. Ɔmo sɛ yɛbɛtena ha na ɔmo nso amfrɛ a, ɛyɛ na ɛha adwen, nti obiara yɛkyerɛ no adwen. Yɛda obi biara ase. Sɛ small announcement, fidi so yɛbaa ha sɛ Nyame yɛ adoma, 30th MASLOC ɛtie biara no, yɛbɛdi dwuma bi. Yɛnsan mfa akwanya ne yɛnka nkyerɛ ɔmo sɛ 30th no, sɛ na yɛ 24th na yɛ sɛ aka bɛyɛ 6 days. Yɛsrɛ wo a wode ka bi, abɔ mmɔden. Ɔfidie so yɛbɛka yɛ ampa, ebinom Nyame sɛ yɛnka nokorɛ, ebinom wɔbaeɛ na ɔmo enter into repayment agreement, nti yɛda ɔmo ase. Mɛyɛ dɛn nti kasi yɛbɛda ase. In fact, ebinom koraa wɔ yɛkyi a mɔfrɛfrɛ, nti ɛne ɔmo kɔ akɔdi nkɔmmɔ na asan aba bio. Yɛda ase. Me nua Kofi deɛ, ɔn sɛ no ɔmo yɛhu sɛ ɔwɔ Bawumia anaasɛ ɔwɔ kind of Aka nine pɛ. Wobɛka paa. Next time mɛba bia, mɛka baabi a wɔ. Aka nine pɛ. Kofi, mame nti ɔde yɛ sɔre. Meda ase. Mɛ sɛ yɛbɛda afrɛfoɔ ne atiefoɔ ase na ma menhyɛ asɛm a ne yɛka no, atiefoɔ mu nkyɛ nie. Yɛnka sɛ mɛnyɛ demonstration so ɛna yɛdeɛ ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe yɛayɛ deɛ obi nyɛ bi de ah. Yɛnte Ghana ha na Face the Country, ɔmo de hyehyɛ tiles ne ɔmo sisa nnua gu kom ayi kwan mu a maame a wɔka no, ɔmo nipa baako yi yɛfrɛ no sɛ Ralph sɛ den ka sɛ Ghanafoɔ mmoa bebrebe wɔ, nti obi wu a na anyɛ den na zuam paa na nipa wu. Nti wo a wofrɛ yɛ no sɛ wo na ɔba wu yɛ, wo nua wu yi a, anka wobɛyɛ ne dɛn? Yɛ demonstration wɔ Ghana constitution no mu, mmara ho ma ho kwan sɛ biribi kye w'adwene, wonte asɛm bi ase a, yɛ ɔyɛkyerɛ, but mɛnyɛ mfa nsɛ nneɛma. Nti ɔyɛkyerɛ deɛ, ɛwɔ Ghana mmara no mu. Na obi ka sɛ NDC anya two thirds deɛ, wobɛtumi de ahyɛ mmara wɔ parliament, but Ghana constitution ne deɛ, woyɛ agye sɛ ɔkɔ referendum. Nti two thirds deɛ, wode wobɛtumi de ahyɛ wo mmara ɛwɔ parliament hɔ. Asɛm bi a mopɛ sɛ moyɛ bi a, mobɛtumi aka na mo ankasa mo agye atom mu ɛwɔ mo major, super majority, but sɛ Ghana constitution wei deɛ, woyɛ a gye sɛ woyɛ referendum. Nti saa ɛdede na NDC foɔ yɛ sɛ yɛbɛtumi de ayɛ biribi a, montumi fa nyɛ biribi a Ghana constitution no, wopɛ sɛ ɔkɔ mu a, wobɛyɛ referendum. Na me nua, yɛka ama no asi sɛ mem Kofi Abiaw, in my political life, menidi obi atɛm da. Nti obi di atɛm a, me nsosɔ so, but yɛnkyerɛ yɛ adwene, na yɛkyerɛ yɛ adwene so a, ma yɛmfa ahunahuna, because me de, mempɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ NPP yɛ ne n'ano na NDC abɛyɛ oye atena hɔ, NPP ba ne abɛyɛ. Yɛmma asomdwe mu na ɔman, because ɔman no deɛ, nti ɛfam political party sɛ political party no, wode bɛfam aban na wayɛ nneɛma a ɛyɛ ɛbɛboa nkɔfoɔ ɔman ntɛm, because me sɛsɛ a mefiri Western North, meka sɛ the creation of region no koraa no po ama yɛ brɛ so ate. NDC ɛbɔ mo nso mɛyɛ bi na yɛhyia 2028 na yɛbu nkɔmpa. Me ana mepɛ sɛ mɛka national issue, yɛnka Western North. Sɛ NPP ba yɛ ayɛ sɛ NDC so ayɛ sɛ na Western North fo ahwɛ sɛ de waboa Western North, ɛno na ehia. Ɛnyɛ atɛm didie ne mpoatwa no, yɛnyɛ ne saa. Yɛbu ɔman, yɛba yɛ yɛama region no ama sɛ wokɔ Takoradi kɔ a, TNT a wode bɛkɔ no ɛne ɔbrɛ a wobɛfa mu no aboa NDC mɛ bibi foforɔ. Na region ne ba yɛ Takoradi, wokɔ Takoradi a, ɛno no ɛnyɛ the same kwan na wotwa. Sɛ region no bɛ ma kɔ Takoradi tu. Ɛyɛ ba sɛ wokɔ Takoradi. But the problem is sɛ ɛnɛ, if somebody a ɔyɛ adwuma wɔ education office ɛwɔ bea na sɛ ɔba regional capital, ɛnni ni 3 hours, but first no, wokɔ Takoradi a, sɛ meeting ni ɔtena, wobɛkɔ akɔda na wa wobɛtua hotel, the next day wobɛwie meeting na adeɛ asa, wobɛsa da. Wobɛsa da. Nti wobɛgye 2 days, but ɛnɛ deɛ, region na bɛn yɛ baabi a ɔwɔ akyire yɛ, yes, abasan kɔ hotel bi ani. Nti ɛno no yɛ yɛn fa so gye yɛ yɛn nya. Nti yɛ expect sɛ NDC aba power, ɔmo nso mɛyɛ biribi a no nso yɛbɛnya so mfa so, because politics n deɛ, yɛyɛ de pere nkumtuo ne nkɔso kɔ yɛ yɛ mantam, yɛ ankasa abrabɔ. Ɛno ne yɛka, ɛnyɛ mpo atwa ne wei mu a yɛka. Nyame nhyɛ obi bia. Ɔnhyira nso. Samuel Kofi Abeyaw ɛbae for the NPP, Isaiah Kwaten bae for the NDC. Yɛfrɛ me Kwesi Fokuo Kodɔm. Mede wo ɛsi ɛwɔ ha na mystical.